Asɛm na ɛsi biem a, yɛmfa democratic way na, ah, na sɛ democratic way yɛ a, ne yɛnam so yi, Kwasi, yɛ ada obi akɔyɛ saa deɛ no bi ama yɛakyerɛ ama yɛde ne tiri ahwe dɛm. Democratic way yɛ a, ne yɛnam so yi. Ɛno ti na asɛm yi da parliament. Ɛyɛ bill na ɛwɔ sɛ mo pass na democratic way no ɛkwan bɛ biem. Ɛna wei nso ɛyɛ VOA. VOA foɔ nso ɛtwerɛe. Wɔn se Ghana's former president and leading opposition presidential candidate John Dramani Mahama on Wednesday expressed his opposition to LGBTQ+ rights, but also did not say if he would support a bill aimed at criminalizing same-sex relations. The main opposition party, the National Democratic Congress, voted last year to retain John Dramani Mahama as its leader for the 2024 presidential elections. Kwasi, sɛnea etie biara no, Nti asɛm wei, His Excellency John Dramani Mahama, ɔne the clergy ɛna ɛka ɛkasaeɛ na ɔka saa asɛm wei. Ɔkan yeah, waka sɛ na gyidie nsosɔ so. Wɔnye ntum. Nti afei ba ne sɛ na democratic rights na ɛne ne saa hwan ne hwan ne hwan ɔmapanyin ne hwan. Ɔnto no bo democratic, ɔmfa democratic ho ahoa no nto baabi. Asɛm a yɛka no, Kwasi, ɛnyɛ agorɔ o. Wɔn sɛ NDC foɔ bɛ fa akonnwa ba nyinaa no, LGBTQ nsɛnsɛm bi ka ho bi o, ɛka ho bi. Ɛna Ghanafoɔ no bi to aba ma amanyɔkuo no ma ɔmampanyini na ɛna wɔbɛyɛ mampanyini. Nti yɛsɛ no ma ɔtwentwɛn ne nan ase, because yɛkɔsi yɛhwɛ yɛ a, yɛtetete ho ara na mfie 4 na so na bill no yɛampaase na yɛtete ho saa. Ade nso so yɛsi yɛmpɛ ade a yɛmpɛ no, Ghanafoɔ dodoɔ no so wɔn mpɛ. Nti yɛn pass, yɛ pass bill no nso, ɛno so akɔyɛ den. Ɛna akɔsi bill no wɔn pass a, gye sɛ wɔn tua ho sika na bill no a wɔn pass wɔ parliament, gye sɛ wɔn tua ho pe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  ansa na yɛ pass. Dabi, ɛde deɛ na ayɛ den. Sam George hwiri gyina yɛ, wɔn pɛ saa deɛ yi. Ɛnɛ Sam George wɔn te ne nka. Reverend Ntim Fordjour nom ɛne parliamentarians bi mu sɔre gyina yɛ 2024 hɔ. Ɛnɛ wontu obi anka, obi aka n'ano atum. Asɔfoɔ egu ɔman yi mu, obi ankasa. Nkramofoɔ mpanyinfoɔ egu ɔman yi mu, yɛntu obi anka. Nananom, yɛntu wɔn nka. Yee Kwasi, yɛntu wɔn nka. Sɛbi, nneɛma a ehia Ghanafoɔ no deɛ, efiri hia Ghanafoɔ nyɛ nnɛ. Ɔmanpanyin abobɔ bi so. Nwoma si ɔmanpanyin aka sɛ ɛno yɛ pressing issue, fine, ɛho hia, mene ne yɛ adwen. Apɔmuden ho nsɛm ɛyɛ pressing issue, mene ɔmanpanyin yɛ adwen. Adwuma sɛm, because mmabunu bebree gu ɔman mu, wɔn nyɛ adwuma nyɛ, ɛyɛ pressing issue, megye tum. Ɛkɔm, aduane, ebi mu nya bi nni, ɛyɛ pressing issue, megye tum sɛ ɛwɔ sɛ aduane bu no obi anya bi di. Sɛ yɛbɛhyɛ atade ne yɛmfa yɛn ho nto soɔ no, ɛno nso yɛ pressing issue, mene ɔmanpanyin yɛ adwene 100%. Ɛna afei baabi a yɛdi etiri bɛtoɔ, ɛno nso mene ɔmanpanyin yɛ adwene 100%. But saa nneɛma wei, ɛnyɛ 2026 na ɛho bɛhia Ghanafoɔ. Ɛho hyɛ aseɛ hia Ghanafoɔ nyɛ nnɛ na maka. From Guggisberg time, Kwame Nkrumah time, saa nneɛma wei hia Ghanafoɔ abɛpem nnɛ. Ɛhia nkɔɔfo Ghanafoɔ abɛpem nnɛ. Ɛwɔ mu sɛ ɛwɔ sɛ aban no ɛyɛ saa nneɛma de ma Ghanafoɔ mmea ho to, but sɛbi, tumutumu no so ehu, ɛno so ehu. Ɛbɛba abɛbɔ ɔman no, asɛ ɔman no, asɛ ɔman no mu ma. Ɛno ti ɛbɛsɛ ɔman panyini ɔyɛ adeɛ, ɔbu ɔman yi, ɔkɔ n'anim. Te deɛ mɛka ne sɛ, ɔman panyini, kɔ w'anim, toa so, ɛyɛ. But LGBTQ+ nsɛnsɛm no deɛ, ɔman panyin, wɔn a wɔn pass bill no, yɛsrɛ no a, nye democracy nsɛnsɛm, nye democracy. Democracy no deɛ, sɛ Ghana democracy na yɛde yɛ adwuma. Eti sɛ asɛm no ɛda parliament, wɔn hwɛ pass bill no na yɛn kɔ yɛn anim. Kwasi, wɔn pass bill no, yɛn kɔ yɛn anim. Ɔho wɔn pass bill no, yɛn kɔ yɛn anim. Na adan bill bebree duru parliament a, sharp, quick quick ne yɛ pass, but LGBTQ+ nkoaa ɛkɔ parliament deɛ, yɛntumi pass bill da. Nti deɛ nkoaa na ɛbɛta ho deɛ na ɛyɛ adeɛ a ɛhinta wɔ saa LGBTQ+ bill no ho a, nti wɔn ntumi pass? Parliamentarians, wɔn yɛn hu yɛn yɛ soma wɔn o. Kwasi, mi no mmienu yɛn nyinaa yɛntumi nkɔtena parliament o. Nti na yɛyi nkɔɔfoɔ so wɔn nkɔsi yɛn nan mu wɔ parliament o, no wɔn nkɔ kasa ma, wɔn nkɔ di ma yɛn, na wɔn nkɔ kasa ma na wɔn nkɔ di ma yɛn a, adeɛ a Ghanafoɔ sɛ yɛn pɛ maka ma no atum, obi anka ho hwee. Kwasi, yɛn no wɔn nyɛ adwene, yɛn no wɔn nyɛ adwene. Parliamentarians, wɔn kasa ma bill no, wɔn pass, both NPP. NDC parliamentarians wɔn parliament wɔn paase bill no ma yɛn na yɛn mo yɛn nsɛm mu a wɔn hyia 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 so wɔn ayɛ adeɛ yɛn tu kyɛ mu wɔn mpanyin sɛ wɔyɛ adeɛ yɛn pɛ o tom saa adeɛ wɔ yɛn pɛ ɛbɛbɔ ɔman no adeɛ wei ɛbɛsɛe ɔman no nti Ghanafoɔ so wɔn mpɛ no na yɛn pɛ ayi ɛho hia sɛ nwomasua healthcare jobs food clothing shelter yɛ adeɛ ɛho hia Ghanafoɔ. Yes, me ne wɔn mpanyin yɛ adwene, megye tom, but LGBTQ+ bill no so ɛho hia Ghanafoɔ paa sɛ yɛ paase. Tie John Dramani Mahama. Okay. Marriage is between man and woman. A person's gender is determined at birth. And then also that the family is the foundation of our nation. That is our position. And so there are no questions or equivocations about what we believe. Believe that we are completely aligned with the Christian Council in terms of your belief. And so we agree with the Speaker to relay the bill and let Parliament debate it and if there are any amendments, whatever that will be done. If the Parliament of the people of Ghana endorse the bill and vote on it and pass it and it comes to me as president, I will sign it. Enti wei ɛyɛ His Excellency John Dramani Mahama. Ɔsɛ he will pass it. Kwasi, but wonim. Ɔsan akyerɛ mu sɛ ɔno ne belief mu deɛ, ohun ne sɛ sex ɛne saa nneɛma nneɛma no ɛyɛ bɛrima ɛna ɔbaa. Awareɛ ɛyɛ bɛrima ɛne ɔbaa. Ɛna ɔsɛ Enti which kyerɛ is- sɛ ɔgye tum. Wɔgye tom na ɔkyerɛ mu sɛ nipa sɛ ebehu ne nipa su a ɛyɛ tam a yawo no ɛna ebehu sɛ wei yɛ ɔbaa, Ana wei yɛ ɔbɛrima. Ɛna Ghana yɛn nyina soɔ so yɛ abusua. Abusua yɛ ngo. Yɛwo. Na mmarima mmienu ɛkɔda a ɔmo bɛwo? Dabi. Mmaa mmienu kɔda a ɔmo bɛwo? Dabi. Nti sɛ bɛma wo kwan sɛ mmarima mmienu na anakyɛ sɛ abusua no na yɛhye no, Nti abusua no a ɛyɛ ɔman no nyina soɔ no yɛsɛe no. Nti afɛ baa ne sɛ ɛne nti ɔmanpanyin saa ka asɛm bi, ɛna asɛm no a waka no, cross bi, wɔde cross bi bɛhyɛ hɔ. Ɛn sɛ ɔyɛ politician. Wɔse wɔno ne deɛ wɔde ato Speaker anim so ɔmo nsan relay a bill ɛwɔ Parliament na yɛnto so aba na Ghanafoɔ agye tubu a, ɔno no deɛ ɔde ne pɛ ayɛ dɛn asi so. Asi so. Asan na kyerɛ sɛ ɔmanpanyin nsan yɛ a, ɛno kyerɛ sɛ Parliament hɔ no ɔmo nya adwuma no nyɛ dɛn ewie, na parliamentarians ɔmo na ɛbɔ yaboro. Thank you. Wɔn na ɛbɔ yaboro a wɔn mo ɔmanpanyin nyɛ dɛn ɛnsan bill no, because so ɔmo ayɛ ho adwuma wie na ɔmo de akɔto ɔmanpanyin mu. Ɔmanpanyin pɛɛ ne ɔdua abo yɛ wɔse so ɔmo yɛ ho adwuma wie na ɔmo de brɛ no, ɔno de ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛsan san sɛ ne gyidie nkyerɛ ne saa wɔnye ntum. Nti afɛ dɛn bi mu na sesa? Ɛyɛ parliamentarians na wɔn bɔ saa abira no, ɛna ɔmo yɛ korɔkorɔ de dwɔn korɔkorɔ de dwɔn, ɔmo twetwe ɔmo n'ase aa sɛ ɔno de ɔmanpanyin wɔte hɔ deɛ ɔhwɛ ne sɛ mo bɛ wie deɛ mo yɛ bia na mo de aba na wasan, ɛna ɔmo nso te ho, wɔn nim deɛ ɔmo nya. Wɔn sɛ na ɛyɛ Frimpɔn na ɔka asɛm sefa na mmarahyɛbadwafoɔ nso ɔmo anhwɛ ne yie aho ebedu baabi no, sɛbi sɛbi sɛbi, kwasi ɛni bɛte wɔ kurom ha o, ɔmo awie mu sɛ yɛto aba ɛde ma mo sɛ mo nkɔ na mo nkɔ boa yɛn na eduru baabi a yɛhia mo mmoa no, mo yɛ yi sɛ deɛ a sɛ ɛnyɛ sɛman wɔsɛ ɛnyɛ ɛnɛ nkwa na yɛ anadwo o. Sɛman wɔsɛ ɛnyɛ ɛnɛ nkwa na debi anadwo bɛba, nti wo deɛ yɛde ani na ɛhwɛ wɔn na ɛyɛ dan a ɛbrɛ no bɛso sɛ ɛwɔ sɛ yɛsan kɔto aba. All right. Na yɛn nso yɛnim ne yɛbɛyɛ. Mr. Kamida ase. Afei yɛnna Mr. Ka Wonders ase na afei yɛmmra wɔ hɔ ɛ na wo nso so hwɛ nea wobɛtumi ayɛ ɛde aboa yɛ ɛwɔ nkɔmmɔ yi mu. Nti yɛreba aba bɛdi nkɔmmɔ, yɛrebɛgye wo nso so w'adwenkyerɛ. 0536304072, 0322296342, ɛno ɛna yɛde ɛdi nkɔmmɔ ɛna anɔpa yi. Let me hear you, your position on LGBTQ. Good morning. Good morning, sir. Mr. Kofi. Yɛfrɛ me Asoma, mekasa firi Adampa. Oh, Asoma, ma mentie wɔ anɔpa yi. Yo, wo ne me sika moabɔ adwuma. Ɛne kora wɔ mu biara nso moaka. Nyame asomdwie nka mo paa. Na me deɛ meka ne sɛ, amanyafoɔ no sɛbe wɔn de ɔman yi mma ɛredi agorɔ. Saa awudisɛm yi, ɛyɛ awudisɛm paa wɔ Nyame anim. Kyerɛ sɛ wontumi Sɛ wokɔyɛ saa ade wei a, bɛyɛ na ɛba aba mu, ɛba mma mu. Sɛbe ɛyɛ Arab country a, nka saa ɛyɛ amanyɔfoɔ mmienu yi nyinaa nka ɛbɛgu wɔn ayi no, wɔn political ayi no. Na aha yɛ Christian country, na Christian country pa yɛkyiri saa nneɛma wei, ɛna nso mo sosɔ so. Yɛsrɛ asɔfofoɔ ne malamfoɔ no, wɔn mfa wɔn ano ntum, ɛne presenters no a mo mo te radio so kasa no, mo nyinaa momfa mo ano ntum na saa ade wei ntwa. Nyɛ saa mpɔnsen no ba a, Ɛ wote woyɛ sɔfo o woyɛ hwan o yɛn nyinaa members no nyinaa ebi bɛka yɛn nyinaa. Ok, meda Yɛda mo ase ase mo ne ɛne Nyame wo nyɛ nso adwuma. w'adwenkyerɛ. LB, LGBTQ ho nsɛmsɛm. His Excellency John Dramani Mahama n'adwenkyerɛ no wakyerɛ. Wo nso wo deɛ ne sɛ, Hello, good morning. Good morning, sir. Mepakyɛw, radio bi wɔ w'akyi ka no fa ma me Mr. wae. Ata Awal ni, Idɔ Fred Togoman. Mesrɛ Sri Camp. Deɛ ɔwɔ ne sɛ, saa LGBT deɛ no, Ɛno deɛ sɛ parliamentfoɔ no ɔmo nnya ayi ɛngye ntum nyɛ ayi deɛ a, me nko ara deɛ a nka ɔmo mpam ɔmo nyinaa mfiri hɔ na Ghana yɛntena saa. Ɛno ano m'asɛm no no. Alright, yɛn nso so yɛda ase. LGBTQ ho nsɛmsɛm, ɛyɛ adeɛ a ɛho hia Ghanafoɔ anaasɛ ɛho nhia yɛn? Ɛno ho adwendwen na yɛredwen. Wo nso w'adwenkyerɛ ne sɛn? Hello, good morning. Good morning, Council. Daniel. Nyame nhyira ne Mystical Wonders. Amen. Na ɔma mo nyansa ne kuduro na ɔma mo sika nso. Ɔpɛ yi mekyia Azika mmoaboa du ne tuotu. Ɛso afidie ɛte aboa ne sunko ne sunko. Yɛte ɔman yi mu kɛɛ so yɛbɛto aba. Yɛnya Sandra de mo press conference ahodoɔ ɛyɛ dedeaa. Yɛte Ghana ha kaɛ so South Africa foɔ ɛba Ghana kɔ yɛnya obi a ɔwɔ abɛn mu ɛyɛ Reverend Ntimfoɔ dɔ bɛka yaa Sandra wɔntumi amie n'ano ankasa. Yɛsrɛ ɔma panyin tumi no ɛdi ɛsɛ sɛ wopɛ tumi a wo maame kora kɔtɔn. Nsɛm a ɔkekaeɛ nti yɛnim sɛ Nana Addo deɛ wafeeli, wantumi ansan. Wɔkura ɛho hia sɛ nka ɛbɛkɔ parliament bio. Ɛno ara ne sɛ kɔ ɔpanyin bɛsan because mmarahyɛbadwafoɔ ayɛ ho hyehyɛ de biribiara awie ato sɛ ɔmanpanyin bɛsan. Enti yɛsrɛ Nana Addo, ɛma no nyɛ dɛdɛɛwu. Yɛsrɛ no Ghana yɛsi sɛdeɛ moka no asɔfofoɔ akyiri Adinsifoɔ akyiri, Akristofoɔ akyiri. Nti hwan na eti yɛsrɛ no ɛnyɛ ne yiedie nti ɔno ne yiedie because ne nhwehwɛ mu kyerɛ sɛ ewiase nyinaa deɛ ɔdɔ ɔma no na ɛfo no no eti ɔmo ni ɛwɔ nka mmerɛ bi ɛne na ɔmo kɔ nhyiamu ɛwɔ UN yɛn wɔ mpanyin yɛsɛ ɔmo ka ho asɛm no yɛto aba no wanto yɛ anano Enti yɛsrɛ no ɔmma yɛhu ne gyinabea because Ghana yɛnsosɔ sɛ yɛso wode wei abɛgye tumi afei na wobɛyɛ sɛ ɛna yɛmfa mmara no nyɛ adwuma. Mmara no na wɔhyɛ a ɛsɛ sɛ ɔmpanyin sa nti wɔnsan na Ghana yɛ ho ntɔ yɛn. Thank you Wo ne Daniel. Nyame nyɛ Meda adwuma. ase. Ɛna wo nso so wadwenkyɛ 0536304072 0322 2363 0233 0322 296342 03 0536 304072 Good morning. Good morning. Good morning, sir. Agya mpakyɛ wo din. Kɛfɛ ma tanda me kasa firi asasaka kuro. Atanga yɛ ntie o. Yo, daase. Eh, yɛbɛsrɛ, ɛha Ghanafoɔ ɛngye Mahama no ɛnsi bɔ. Deɛ ma ne sɛ, ɔmampanin Asɛm a ɔka sɛ yɛmfa mma demokrasi mu no, migye mu di sɛ, wohu sɛ yɛanya amanpanin wɔ ha a yɛato aba ama no, apaase law ne parliament de paper no akɔto n'anim sɛ wɔnsan. Ɛma yɛte sɛ ɔka sɛ saa no. Baabiara ni hɔ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kaa sɛ ɔnsan. Ɛyɛ mmara wanka wanka ne baabia da. Ɔka sɛ ɛwɔ court. Ɛwɔ court. Yes, ɛwɔ court ne nyinaa mu no baabiara ni hɔ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kaa sɛ ɔnsan da. Okay. Ɔsi asɛm no wɔ court a yɛma court nwie. Mm. Yo, okay. Okay. Ɛno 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 deɛ yɛmfa nto nkyɛn. Master, hwɛ o, deɛ ade baako a mepɛ sɛ mehu ne sɛ, sɛ parliament bɛ pass law no wie de kɔto mampanin anim na waka ne pɛ anto ade no so a, ne yɛn nyinaa hu sɛ ɔmampanin deɛ ɔkaeɛ no wamfa nyɛ ɔyɔ. Hwɛ, yɛmfa sɛ First no, ɛbaa saa no, parliamentarians no bebree ebi sɔree, wɔka wei ka wei ka wei ka, anɛ ebinom akɔda, wɔn nka biom. Nti yɛbɛsrɛ, yɛma asɛm no nyinaa nkɔ parliamentarians no so na wɔn mpaase law no na ɔmampanin nso mfa nsa nhyɛ aseɛ na yɛn ho ntɔ yɛn. Thank you. Good morning. Good morning. Maame ntie o. Good morning, sir. Bra. Kasa. Mo ne me sika bɔ adwuma ta nyame nhyira mo papaapa. Na wei deɛ mɛtwa no tɛm. Me sika ka asɛm na ayɛ me dɛ papapapapapa. Ɛne sɛ sɛ yɛaf Ghanafoɔ afa yɛ ho adwene o. Sɛ deɛ Ghanafoɔ yɛ ni ate. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ sɛ parliament wɔn ampaase bill no a ɛna yɛdi kokoromoti de wɔn si hɔ. Nti NDC o NPP wɔn hu sɛ yɛbɛto aba a yɛbɛto ama president nko a yɛbɛma ayi biara MP biara Ghana yɛnyɛ MP biara yɛhu sɛ parliament hɔ a wɔn kɔ no yɛnya wɔn fa so biara nti ɔmanpanyin no yɛbɛnya no Ghana man mu na MP deɛ yɛnto ma wɔn wɔn pa wɔn pa bɛn mu na ɔmanpanyin fa ne nsa nsa na me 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 yere wɔ hɔ yi na me nsa kɔfa bɛrima ha kondɔm kana koro wowɔ ɔyɛ ɔyɛ nti bi da wowɔ akyiwadeɛ kɛseɛ papapapa nti ɔmo ntɛm na ɔma mpanyin nsan so ɔmo nyɛ ntɛm na ɔma mpanyin ansan na ɔma mpanyin firi so a wɔn ka ho sɛ Ghana ha yɛ parliament parliament bɛ gu okay mi ntu mi ndc mi ntu mi ntu ma ntu bia mi tu mi president mi ni nyame nyɛ adwuma. Yes, yeah, that's it. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Hey. Okay. Hello. Hello, Kayo. Bàtà wà kúrò wà dọ́tọ̀ dàsẹ̀ ìtàn so ká nàfẹ́ yẹn kojú. Ẹbẹ̀tọ̀ dàkàsà. Anɔpa wa bọ̀ adwuma ne sika nyame hyia me. Na mekyia dɔkta Mahamadu Bawumia na mpapa research officer. Kɛyɛ so kaa ɛsɛ me na na ɔmo kɛsɛ na na nipa ne sɛ bɛɛ ni nyina ɔmo nyinaa no na bɛɛ ne kuro bɛdu na na bɛɛ sɛ ɔmo tumi kɛsɛ ɛɛ ɔmo mma sɛ bɛɛ na ɔmo si na na do ɛnsa saa bɛɛ no na ɔmo no mu yɛ deɛ na Ɛsɛ sɛ sɛ na ɔmo so fish akɔ soro, dɔla akɔ soro, ɛtɔ petrol, fuel subsidy, yɛ ɛhyɛ. Ɛsɛ ne deɛ ɛyɛ gyina ɔmo anka sɛ yɛ nyɛ nie, nti yɛ tete petrol so, na ɔmo de gya egu na ɛde kyɛm, sɛ bɛyɛ na ɔnhyɛ. Ɛna TV station, FM station bi mo ayɛ ti wɔ Ghana ha, yɛn ho TV station bi mo a Ɔmo nhyehyɛ dodoɔ a Ghana abatɛnɛ ɔmo asɔmɔfo mu ma sɛ ne gyafo mu nyinaa ɔmo asɔmɔfo mu ma nti no ɛtumi ayɛ den wɔ bi so sɛdeɛ mesi kakae no ɛnam so na Ghanafoɔ ɛkɔfo aba bu ɛnkɛsɛ Kristofoɔ sɛ ɔmo mpɛ na n'ade yɛ bi ɛna nkɔfo ɛti ano no na sɛdeɛ mesi kakae no sɛdeɛ ɛyɛ no ɛyɛ 2026. Woyɛ me last call a yɛfrɛ wo sɛn? Oh, me yɛ bea so. Ebi a mesi odugu. Na sɛ di anam ntumi nwura wo yi mu. Na me nua kaya so. Nsɛm a mo kɛn sese. Ɔho ɔmampanin dɔn mama. Ɔba ɔte ɛte ɔsi ati ya ɔba yɛ ɔbɛ ɔbɛ sɛ saa mmerɛ. Ɛyɛ ɛɛ santɔl. Ɔsi sɛ ɔmampanin kwansa yɛ ɔmpere ɔmpere ɔmpere. Ɛneɛ ɔne no bɛkyia yam. Ɛnɛ biribi nti wohu sɛ wɔn nyinaa obi ayɛ din. Ɔmanpanin ɔbaeɛ ɔse Nado Dankwa Akufo Addo yɛamfa ammɛto n'anim mpo na ato sɛ ɔbɛsan. Ɛyɛ sɛ wɔn amu yɛ kwasea o. Hwɛ NDC foɔ a wɔn wei ɔho a na wɔn ka asɛm bi a ana wɔn hunu sɛ wɔn bɛyɛ sɛ yɛ nkɔla o. Sɛ yɛ deɛ yi nano Eyi wɔn kɔ ka sɛ ɛsɛ ɔmanpanin sɛ ɔmmra mɛ ɔmmra mɛgye award na wɔn kɔ ɛsɛ ɛ tumutumu award nti wɔn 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 tumutumu nti wɔn anfa award no ama no na saa na aba asɛm yi ɔmanpanin sɛ ɔba yɛ tumutumu ɔnyɛ ho hwee ɔnyɛ mmara biara ntia ɛ afei na ɛsrɛ kura kwa ansa nkyerɛ wɔn so nyinaa so so mu ne yɛ ka no baabi a ɛmi ne aka yɛ so ɛmi sɛ asɛm kakra ɛfata petro yɛatum anaasɛ yɛntum ne aka yɛ so Petro, petrol. Nea me menim ne sɛ wɔn se ebe take effect on the first which is tomorrow. Ɔkyerɛ. Aha, monka na obiara nte na yɛhunu sɛ amamu a yɛbu no ewiase nyinaa na ɛkontro. Ɛnyɛ obi na ɛdi fɛ bi sɛ yɛ petrol ɛna. Ayɛfo wɔ ha o, ayɛfo a sese yɛato mu yi, enti kokofoɔ yɛn nso yɛbɛyɛ dɛn? Kyerɛ n'ano otoku no, hwɛ asɛm otoku no bɛka yayaaya. Wode yɛmfa nsi hɔ, otoku no asɛm nni hɔ anɔpa yi. Meda ase ɛne wo nso so w'adwenkyerɛ. Mede bɛsi ɛwɔ ha, memfa ɔfrɛfoɔ biara biem. Mystical, yɛnsɔre ɛ. Mesɔre soɔ no deɛ mɛka ne sɛ Ɔmampanyini John Dramani Mahama waka akyerɛ Ghanafoɔ wɔ aberɛ a ɔne asɔfoɔ hyiaeɛ sɛ wayɛ krado sɛ bill no wɔn gye to mu a ɔde ne signature bɛhyɛ aseɛ. Nti mɛsrɛ Ghana mmarahyɛbadwafoɔ sɛ wɔnyɛ no ntɛm. Seesei wɔn na ɛrehyɛ mmara wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ. Ɛnyɛ ɔmanpanyin na ɛhyɛ mmara wɔ hɔ, wɔn na ɛhyɛ mmara nti na yɛfrɛ wɔn mmarahyɛbadwafoɔ no. Nti across the political divide, NPP ne NDC mmarahyɛbadwafoɔ wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie, wɔn nyɛ bill no ho adwuma ntɛntɛm na ɔmanpanyin mfa no pɛn nsan na afei yɛnhu sɛ afei deɛ saa LGBTQ hwan hwan no nyɛ adeɛ a ɔman wei mu no yɛsosɔ soɔ. Na asomdwie nyɛ dɛn mmra Kwasi deɛ mɛtumi aka no no. Medase yɛmfa aseda ɛma Mystical Wonders sɛ ɔno nso anɔpa yi ɔbɛkaa yɛn ho na wawie ne sei ɔkɔ akɔhyehyɛ ne bet na watwa ne fɔ platform ɔbɛtwa no wɔ so no ɛyɛ Odi bet ɛhɔ ɛna me nso mekamfo ɛde ama ɛnɛ anɔpa yi saa ara nso so ɛna Opportunity International Service and Loans Limited wɔn se bra na bɛgye sika fa kɔkɔ bie wɔ adwuma mu loan bi a wopɛ biara no Wokɔ hɔ nom a wɔbɛnya bi de ama wo. Sɛ ɛyɛ regular savings na wopɛ sɛ wobue account no, current account, susu savings account anaa fixed deposit, wɔbue saa account wei nyinaa bi. Na sesie yi nso no, wɔn wɔ 24/7 hour mobile banking service. Ɛno nti na wobɛyɛ ne sɛ wobɛfa wo phone wa dial star 717 hash. Ɛno ano no. Sika bi a wopɛ biara 24/7 wo nsa bɛka. Nti they are also operating 24 hours. Ɛnti sɛsi a me ne wo ɛrekasa yi, nea ɛhia ara ne sɛ wobɛtu anammɔn na wobɛkɔ ɛyɛ Opportunity International Savings and Loans Limited fo asoɛyɛ. Across the 16 regions no, emu mako mako 11 deɛ wɔn wɔ baabiara. Ɛno nti wo ne wɔn nni nsawɔsoɛ. Sɛ hwehwɛ ɔso ha na wowɔ a, fa w'ani kyerɛ mu wɔ mpɔmaa mu. Wɔn bɛn Cocoa Board. Frɛ 0303 935 607. Opportunity International Savings and Loans Limited. Ɔsɛ opportunity for all. Ama me ne wansɛ ne firi yare yare koro yas bɔ kwabena ne edi nyanti anɔpa yi yareɛ bɛn na ɛha woɔ wo deɛ no yɛ akoma yareɛ wo deɛ no yɛ sikyire yadeɛ bɛrima wayɛ mmerɛ wɔ mpa so bɛrima no na esua na apɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ wo da a wo nna prostate problems ahodoɔ nyinaa ɛha wo me nua bɛrima a wote me nka ohun so agyene a wontumi ma ɔbaa ɛmfa afuru wo nnompe mu ɛwe wo wapɔ so wapɔ so ɛyɛ wo ya ɔbaa wo nso so no stretch marks agye wo wedeɛ no abɔ so Wo hips no susua, wo buttocks no yɛ nketenkete, wopɛ sɛ ne nyinaa yɛ akɛseɛ. Wode fa w'ani kyerɛ mu wɔ Pescare. Pescare wɔ Odwene ase, yɛbɛma wo quality health. Pescare wɔ Mpɔmam, yɛne ɛyɛ Church of Pentecost ɛdi animhwɛ. Pescare wɔn wɔ Mpɔmam, Church of Pentecost wɔn ne no di animhwɛ. Frɛ wɔn ɛ 0530 122 500 anaa 0268 477 660. Pescare ɔsɛ quality health ɛna yɛde ɛma wo anapa yi professor professor doctor doctor Dawood Afriyie one and only retired community police officer ɔwɔ me nkyɛn ɛwɔ ha se anapa yi ma me ma nakye Dawood makye na abomɔ Boss, I'm approximately good. Oh, it's not English. Mate aseɛ. Sɛ wo sɛ wokɔ ahoma ahomgyeɛ mu. Oh yeah, ɛ saa. Sɛ wokɔ ahomgyeɛ mu. Ɛno no asekyerɛ no. Ɛna waba. Nti approximately. Good. Yeah. Waba biem. Oh boss. Approximately aseɛ ne sɛ. Ahomgyeɛ mu. Aha, me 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 bisa wo sɛ. Sɛ wokɔ ahomegyeɛ mu na waba. Boss ma nkɔ ahomegyeɛ mu. Na wokɔ he? Bɔ dɛ mekɔ yɛ kura yɛ den sene sɛ sɛ mewɔ ha. Saa. Mm. Mm. Nti aho wokɔɔyɛ no. Mewɔ ha megye m'ahome sene mekɔɔ hɔ. Nti wokɔɔyɛ no ɛna ɛmaa wode borɔfo wei baeɛ. Oh yeah yeah. Approximately good. Good yeah. Boss ɛno ara no nkyekye. A na mepɛ sɛ mebisa sɛ aseɛ ne sɛn. Nkyerɛmu biara ni hɔ boss ɛno ara approximately na approximately good. Approximately boss, yes that's my English in the morning. Your English in the morning. In the morning. I see. Yes. Today, today is Tuesday. Yes, sir. Oh, okay. Boss prayer. And I'll call by. Boss, I'm not in the mood. Sir, you are not in the mood, sir. Saying. Boss, sir, me na na awu. Mhm. Ɛna me brother baako nso ɛreba ayie a wabɛkyɛ abusuafoɔ. Mhm. Wɔn nso ba a wɔne ne wife nso abɛnya nkwanhyia. Wɔn nso awu. Wɔn anwu but wɔn apirapira pa serious. Oh. Ti boss me ni me ni me ni me ni ahoka koraa. Mm. Me brother paa serious. Oh. Ɛnyɛ easy. Kafra. Ɛnyɛ easy. Kafra. But wɔsi yɛ adwuma. Mm. Ɛnti ɛna ɔma ntoma ma but wɔsi yɛ adwuma boss. Nti we are good to go. We are good to go. Ba baabi a m'ani agye kakra nsɛ yɛapam Otto Addo no. No problem. Ɛhɔ deɛ m'ani agye paa. No problem. Yeah, kò wɔn sɛ eh, nipa no adwuma wɔn nyɛ ne yie a. O bɔ trials ade no kyɛ sɛ. Dabi. Coach nyɛ ade. Boss. Na nti na mo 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 adwene sɛ mo betumi ahyɛ Germany. Oh, Germany deɛ nkɛ nkɛ yɛn nka hwee o. But Austria na wɔn hyɛ 5-1 no. Ɛne ɛwɔ major problem. Austria na wɔn hyɛ wɔn. Yes. German deɛ sɛ ɛno ɛyɛ yadeɛ. Mm. Ɛno adu baabi no yɛ 1-1. Wɔn kɔ penalty na wɔn nyaayɛ a wɔn de hyɛ first goal. 1-1. Mm-hmm. Ɛna yɛkɔ tɛ defenders batara makɔ yɛ yɛkɔ kɔnsiri baako kɔnu ankere wɔn bɔ 1-1. Because players you are trying them all. But wei mu deɛ most of them Fatawu Issahaku wɔyɛ starter. But wɔn yɛ try Thomas wɔn. Partey yɛ starter. Antoine Semenyo, Alexander Djiku, all these players yɛ started. Eti wɔn yɛ starters a those players na wɔde wɔn ka ho no wɔn na wɔn try wɔn. Eti formation wɔn sɛ ne formation ɔwɔ that 4-4-2 formation in football etwam. That formation a wɔbɔ no in football etwam. Nti wobɛkae koraa mpo Chelsea kɔfaa coach bi from Italy. Ɔbaeɛ no ɔbɛbɔɔ three back. Saa three back no na Amorim ɛbɔɔ Manchester United no a na wɔn se ɛmmoa no. So wɔanyɛ defenders a wɔn rane a wɔn tumi kɔba a tɛm bia bɔɔl no bɛsi w'akyi na wa concede goal. Eti yɛ so many formations a ebinom tumi bɔ 4-3-1, 4-3-2-1 formation. Bɔ formations no dɔɔso. Bɛyɛ coach wei deɛ ne tete information na 4-4-2, 4 defenders, 3 midfielders, 2 attackers. Monkɔ kɔbɔ 3, kɔbɔ 2, kɔbɔ 4, kɔbɔ 5, kɔbɔ 6, kɔbɔ 7. Monkɔbɔ. Ɛna coach ni wɔ bi nso a boss. Wɔn Diego Simeone, Atletico Madrid, Pep Guardiola, Jose Mourinho, Hansi Flick, Thomas Tuchel, Carlo Ancelotti, Jurgen Klopp. Those top top not coaches no. Boss, oyɛ piri na sɛ ɔbɔ bɔɔl, eh? Na sɛ wotwe w'ani hwɛ touchline na wohwɛ nneɛma a saa coaches no ɔmo yɛ wɔ touchline a, ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ wo player sɛ yɛrɛ ho na bɔ bɔɔl no. Ɔmo yɛ dɛ. Because actions a ɔmo kyɛ sɛ actions ɔmo ntena ase o aggressively wɔgyina ɔkyerɛ wo nneɛma ɔkyerɛ ɔpɔn sɛ training ɔbɛkyerɛ wɔ adwuma no ɔna afei na ɔpire ɔsan sɛ kyerɛ wɔ adwuma sɛ adena mekyerɛ wo no still naa no afei ne ɛbɛ apply bɛyɛ coach ne deɛ the moment yɛbɛ start ball no ɛbɛbɛ sɛ prrr na wakɔ trans na wayɛ si and if sɛ woyɛ player na sɛ wotu w'ani kɔ ɛkɔ touch na akɔhwɛ wo coach a na sɛ wayɛ si a it means ade bi a ɛkɔ so ɔfɛ ne nso bia no ɛyɛ okay de ma no it's no motivation nsɛ yɛbɔ bɔɔl no sɛ wobɛnya tɛm na Jose Mourinho wɔ Madrid no Benzema mo time right na Ronaldo mu boss na Ron na Messi ɛ ɛ ɛ what do you call it Ronaldo ti eti egyina ɛ ɛ ɛyi o ogyina anim wɔ na so ɔte n'ani ɛhwɛ Jose Mourinho na adeɛ Mourinho ɔnyɛ obi ɛka sɛ Ronaldo yɛrɛ ho eti boss coaches play major role ɛwɔ football coaches ɔmo play major role ɛwɔ football ɛnsɛ adwuma yɛde adwuma no ma wɔ a fa ho ntɛm yɛ nyina de baabi ɔbɛ lusu matches. Word bɛɛ na wobɔɔ yɛ no. Deɛ he. Wo sɛ coaches yɛ dɛ e play dɛ. Major role. Me. Major. Oh, okay ɔde ma nfa major no ma wɛ. Boss nye easy o. O si coach coach sɛ play dɛ. Ɛyɛ ma ɛ dabi sɛ major M A J O Y. Boss, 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 asɔre ama o. Me good o. Oh boss. Bi a mi kyerɛkyerɛ asɛm mu, bɛsi wɔ gya ma asɛm na o de yɛ sɛdeɛ. Dabi dabi o. Isɛ dɛ mi kyerɛkyerɛ mi boss, ɛnyɛ nua na. Boss, boss, wa mi sɔrɔ ma na boy. Boy M A. Boss, boss, are you listening? M A. Eh, what spell it dada? J O R. Boss, boss, ɛnyɛ mɛjɔ. Ɛnyɛ mɛjɔ. Boss, ɛnyɛ mɛjɔ. Boss, it's not mɛjɔ. No, it's not mɛjɔ. Me kura ma twɛ wɔ mɛjɔ hɔ. Boss, ma twɛm ɛwɔ mɛjɔ hɔ. Boss, me kuma ni mu kura. Wasa ni ma ba akyire. mesi coaches ɔmo pere mɛdwa wuo asɛm ekura yi n'agya wo sere boss why you dey laugh why you dey laugh the mɛdwa appropriate time boss this one is appropriate time ɛwurade akopɔ boss it's not mɛdwa no it's not mɛdwa obi mi sɛ it's mɛdwa eti boss coaches no mesi ɔmo ɔmo yɛ dɛ ɔmo pere mɛdwa owó ɔwurade akɔfɔ boss nye yizo eti yɛ yɛ coach ne deɛ boss coaches play ɔmo pere mɛdwa owó. ɛna o spell ne sɛ. huh o spell ne sɛ. mi spell m a j o r. oh okay. it's not a spelling. carry on. boss it's not a spelling uh, or it's not a pronunciation. that's it. That's it. Boss, I'm correct. Eti boss, otuado no. Maame ma one emphasize bi sɛ no sɛ good English. Emphasize. Ɛyɛ de adeɛ. Emphasis. Emphasis. Na mi oh eti bi tia no akɔrɛte mi mɛ nsrɛ mi. Boss ma bi o. Ole yɛ de emphasis. Okay boss. Wɔn sɛ. Ɛna wɔ sɛ ɛ ɛ may. Ah. Mese mɛdwo. Awurade Nyankopɔn. Boss na Tuesday mese me ne mood. Eh. Awurade. Boss mani abere o. Oh, ma sere asu. Mani abere. Boss ɔs baako na emphasis. Okay. One emphasis. Wɔn sɛ sports minister. Ɔno abɛ Kofi Adams baayɛ no. Ɔhwɛ otuado nkrataa mu a. Sɛ otuado nyɛ coach. Nti ɔno koraa sɛ sports minister no na ɔmpɛ Otuado n'asɛm saa. Monkɔfa bi mmra. Ɛti mu nim. Ɛna ɔsi sɛ saa deɛ a mo yɛ ma no matches. Ɔmbɛ play major role. Ɔ o kan sɛ. Bɔsɛ ɔde na ɛdɛ sɛn mi deɛ na. Oh my goodness. Major. Jollof. Hey, Prof, Boss, I'm the Englishman. I know. Boss, anywhere. Boss, I yes, said, I, know. I say, I you are teacher different, my teacher different. Yes, I You are school different, my school different. I do understand. We call Sewas. So, okay. Sewas. Nti o ba sɛ mi de nyara. Bɔn mi kɔ technical school. Ma bɛn ma sa. Ɔn kɔ secondary school. Ana technical school. Ɛnyɛ secondary school. So technical. Namon Technical Senior High School. Oh, okay, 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 Namon. Yes. Ɛhɔ na ɔkɔ school. Papa, boss. I see. Nice school. Oh yeah. Namon Senior High Technical Senior High School. Dwamena Kɛntɛn. Dwamena Kɛntɛn. Okay. Na na yɛtwa mu yɛfa fa Dwamena Kɛntɛn hɔ. Musa na ɔhwɛ hɔ. Sure. Boss. Boss nye izo Namon Senior Technical School. Nine fine school. Fine school ba mekɔyɛ technical. Nice one. Eti word bi a mebɔ bi a boss fa no saa. Mekɔyɛ technical. Mɛmi deɛ mekɔyɛ mɛta. Tumi sɛ menim kropɔt yɛ. Mɛtumi ayɛ kropɔt. Ɛna wote ha. Oh yes. Mɛtumi ayɛ kropɔt mɛtumi ayɛ container. Boss ɛ ɛba sɔsɔ deɛ boss. Meyɛ super. Mekɔ ɔhɔ deɛ wokɔ a pure technical. Nti ɔmo a ɔmo yɛ ɔmo a ɔmo yɛ eh, what do you call it electricity no most of them na wɔn sɛ wokɔ a yɛwɔ wood wɔn yɛ carpenter foɔ wɔn ɛne wɔn metal yɛn yɛ sɔsɔ nneɛma bi sɛ eh, what do you call it ebi a kopɔt mo ne like anything about sɔsɔ bi a boss yɛtumi yɛ ɛne wɔ apply electricity most of them na yɛ adwuma wɔ wɔn yɛ like ECG those things boss nyɛ easy ti yɛ hɔ de wokɔ de a pure technical ti boss mi sɛ ba ntɛm sawsawsaw boss sɛ ɔbɛ sponsor mi a kɔtɔ nneɛma no brɛ mi boss. Okay. Me pɔn yɛn ana mekɔyɛ container. Wonim question a mewɔ ma wo nnɛ. Bɔ sɛ nnɛ de ma wie o question wɔ hɔ. Menim sɛ wawie but me question yɛ just simple. Wahu bread. Mm -hmm. Bread. Yeah. Yɛyi bread ɛto hɔ nom a. Mm -hmm. Yɛfrɛ no sɛ ɛda hɔ sei no yɛwɔ ne din. Hey, me ankasa mempɛ mempɛ saa aduane no. Paano sei ma ne ngye ho. Ɛnyɛ fasting ɛyɛ a meda medi paano ahomakye ahomakye a. Medi paano kora meyɛ meyɛ nti paano nti paano ho nneɛma deɛ boss. Me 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 nhyɛ da like mempɛ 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 paano asɛm. But anyway. But ɔn sɛ yɛ ka loaf. Loaf okay. Manka manka loaf. Ɔsɛ sɛ ɔsɛ loaf. Manka loaf. Uh -huh. Hey. Ɔsɛ kan sɛ. Nti wonim wonim. Dabi sɛ mante nie. Go to speak to the microphone. Okay. Wo sɛ. Mesi yɛ ka loaf. Sɛ ɔsɛ loaf. Huh? Loaf. Manka love. Wosi loaf. Loaf yeah. Loaf. Ɛhɛn loaf. Uh-huh. But mɛ mpɔ ɔdɔ nti. L O A. L O A F. F yes. Mm. Oh boss, ana wayɛ sa. Mɛ bɛ spell ade no wodi kan spell. Boss, mɛ sɛ ba in terms of spelling de afoma me. Oh. L O A F me boa. Ne din no. Nti yɛ ka a loaf of bread. A loaf of bread. Na etimi. Hey! Oh, ne na ɔka na maka bi no. A loaf a loaf of bread me boa. The pan, the bread, hey. what is lie down on the table. What's school eh, Namon? Technical senior school, oh, best school, best school boss. Best school in the region. A loaf of bread no so no still. Na nyɛ na ɔmɛka no. Wo ka no sɛ. Wo se a loaf of bread. Boss me boa, I'm lying. The the bread which is sitting down on the table. Boss me boa. Paano ɛda table so. Yɛ ɔma yi afiri oven no me boa. A loaf of bread. Yes. I'm say it. Say it again. Wo se a loaf of bread. A bread what is sitting on the table. Oh, no wonder say Madam Lisa kaa sɛ wabɔn. Oh, Madam Lisa kwa ɔkasa na so anya adeɛ boss. Ah! Boss na eh, this week mɛkɔ mɛkɔ RCC. Akɔ yɛ dɛ. Wokɔ hwehwɛ no. Mekɔ hwɛ no. Mekɔ pini oh, boss obi a mema bin obi a obi a makɔ KG nursery, primary JHS, senior high boss makɔ media school. Boss me graduate o. Me graduate boss ma bin ankasa. Abusua krakye. Emponi. Oh boss abusua krakye. Emponi. Nanu sɛ mekɔ yɛ sɛ atwɛtwɛ me ana metwɛtwɛ biribi biara mo boss. Hey. Oh yes. A loaf of bread. Oh yes, a loaf, a, a loaf of bread. Oh boss, I'm correct. Abusua krakye. Ɔmanfoɔ kɔ university but yɛkɔ a me ana metwɛtwɛ. Boss me nipa atoa o. Ɛmu obi nka sɛ abusuafoɔ nkɔ school boss ɔba kɔ school papa university foɔ nyinaa wɔ mu but me but me na metwɛtwɛ. Boss ma bɛn ma sɛ me sɛ ba in terms of spelling boss wa. Abusua krakye. Abusua krakye. I'm super. Thank you. Na sɛ na ano yɛ kɔ Bugatti eh, ɔmo ayi na ɔmo ɔmo invite me sɛ nka mɛtena table ho fam fa ntwatwa me seat fam so me patcho. Ɔmo twɛ wɔ lɛtɛ nyinaa. Ɛde ma wo. Oh yes, uh, wɔn ɔsɛ na mi bi pɛpɛ mu. Oh yes, na mi sɛ ɔmo nya abotire mi kora mi kɔ baabi. Mi so mani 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 da mogya mu. Oh, ba yɛ kɔɔ yɛ ɛyɛ ɛyɛ experience. Oh yeah yeah yeah. Ɛyɛ nice place to be. Sɛ ohun ɔfɛn so ɔfɛn so ɔfɛn so ɔfɛn system no. Yeah, obi hu ɔfɛn. Nice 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 town. And uh, I enjoyed Bukati's town. Na mi nyame hyira o. Uh-huh, but. Uh, but wɔ hɔ. Nipa bi a mi hu na ma ne nso so gye mɔ. Ɛyɛ guru. mese kadamfo no yeah good mpakyɛ o oh, mpakyɛ o dabi na mese kani hɔ mpakyɛ o sɛ mese kadamfo no mpakyɛ o musa na mese kan pa no guru guru Oh, we who guru so many. Yeah, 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 yeah. I was happy seeing him though. Yeah. Uh, or, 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 a real guy. Yeah, or a guy, or a guy, or a guy. And uh, or, or my manager. Yeah. Ɔfɛn nso ɔn sɛ from ɔfɛn so de kɔ no ɛhɔ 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 system no yɛ ɛ very good bibia bibia wɔ hɔ bi ɛne ade bi a ɔpɛ bia bi oh yeah yeah ade bia ade bia ɛhɔ light bi Mr. Kanso num nsuo light bia ɔfɛn so deɛ saa Mr. Kanso Mr. Kanso num nsuo wonim sɛ wokɔ Ashanti region a yes the largest village ɔn like baabi a wɔwɔ nsaase paa ɛyɛ ɔfen so. Ɔfenso South from Ɔfenso South ɛkɔsi Ɔfenso North which is Akomadan. Nti yɛka saa Ɔfenso kuro no ankasa no, wahu, ɛkɔwura abɔfoɔ, nti wodu abɔfoɔ no a wobɛfa forest bi mu na wakɔbie wakɔpie nkwankwaa. The moment a wobɛpie nkwankwaa no, na sɛ wawura Ɔfenso North. Nti Ɔfenso North nkwankwaa asɛmpa na ɛyɛ asie so, daa so, kɔbire so, nkinka so, akomadan. Ɔhɔ nyinaa yɛ ɔfe so north. Ɔhɔ nyinaa asase nyinaa hyɛ ɔfe so. Ɔhɔ nyinaa yɛ ɔfe so asase. Nti ɔfe so man he na ɛhwɛ sa hɔ nyinaa. To boss, ɔmo wɔ largest land a. Nice, nice, nice. Ɔmo nso ɔmo nfa mma galamsey bia. To ɔfe so deɛ ɔkɔ hɔ no ma boss. Ɛba aduanesɛm deɛ ɔboa. Biribiara wɔ hɔ ɛni sɛ wo fruit na nice. Yɛ ɔfe nso adwuma ɛba ɛba in terms of farming a wɔn yɛ wɔn wɔn dɔ aburo wɔn dua mo wɔn yɛ cashew wɔn yɛ cocoa right wɔn san nso dua mmɛ wɔn yɛ poultry wɔn yɛ what do you call it oh like ɛ ɛ biribiara bi. Nti ɔfe nso the boss. Ɔfe nso deɛ. All right. Ɔfe nso uh, nice. You have a few minutes to oh, go. Oh, Nti anapɛ ma mengye mma wo na fa agode mu nsɛm ɛma atiefo. Wɔn ayɛ krado wɔn eti. Anapɛ yɛn kɔ anim. Alright, abusua, ɛnɛ ɛyɛ Tuesday, yɛmfa agudeɛ mu nsɛm ɛmfa mmra ɛnɛ anɔpa Nyame yɛ adom a, ɛnɛ awia bɛba na yɛgye the external version ɛnso atumi ɛde abɛ ɛnoa games ɛtumi tɔ dwa na ɛnoa games na na wotumi sɛ ɛnyɛ asɛn ketewa koraa ɛnoa ɛnɛma ɛnso tumi kɔ yie ɛde ma some of the countries a na mede ho nsɛm nso de brɛ wo na ɛne gye yɛbɛba Ghana na yɛbɛhwɛ sɛdeɛ Ghana nsɛm no nso ɛteɛ no ɛyɛ fisɛm na ɛno nkem sɛ timi toto dwa no mepatɔ sei ɛna ɛsɛ kɔe ɛno ɔman a yɛf ɛyɛ Siman Island ɔmo ɛhyɛ ɛka baako a ɔman yɛfɛ Bahamas ɔmo nso ɔman ntumi ante ɛno ayɛ deɛ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Bonaire ɔmo antumi anhyɛ bi ɛma Saint ɛyɛ Martin ɛkɔ pɔm yɛ ka mmiɛnsa ɛno a Cape Verde ɛhyɛ ɛka baako a ɛyɛ Finland ɛnso hyɛ ɛka baako na mmom ɔmo pɛ na ɔmo pɛ wina eti on penalties no ɛyɛ Cape Verde ɛnso te winie against ɛyɛ Finland ɛno a New Zealand ɛhyɛ ɛka pɔlepɔle ɛnan ɛwɔ ɔmo a ɛfɛn Chile ɔmo nso eti mu baako otim sɛ no a saa game timi kɔ yie paa ɛno a Gabon ɛna ɔman a yɛfrɛ Trinidad and Tobago game no ɛkɔyɛ 2-2 draw na ɔmo pɛ winner enti winner no ɔmo bɔ penalties a ɛma ɔman yɛfrɛ Gabon ɛhyɛ ɛka mmienu a ɛyɛ sɛ ɔman no a yɛfrɛ Trinidad and Tobago ɛnso antumi anhyɛ bi ɛno a Indonesia ɛnso antumi anhyɛ bi ɛma Bulgaria ɛkɔ pam yɛ ka baako yɛnya ɔman a yɛfrɛ Grenada ɔman ntumi anto atena ɛma Kenya ɛkɔ pam yɛ ka mmiɛnsa Uzbekistan against Venezuela game no ɛkɔ goalless draw na ɔmo pɛ winner eti penalties no ɛna Uzbekistan ɛnso timi ɛkɔ ɔmo anim a ɛnso da ɔmo a yɛfɛ Venezuela Azerbaijan against ɛyɛ Sierra Leone game no ɛkɔ 1-1 draw na ɔmo pɛ winner eti on penalties no ɛma Azerbaijan ɛnso timi wini ɛno Cyprus ɛhyɛ ɛka mmiɛnsa ɛwɔ Moldova ɛtɛmu mmienu Rwanda ɛhyɛ ɛka mmienu a Estonia antumi ante ɛno a yɛnya ɔman a yɛfrɛ Dominica ɔman ntumi anhyɛ bi ɛma Saint Martin ɛnso antumi anhyɛ bi ɛti no a wei ɛyɛ nkamsi a ɛtumi toto dwa mɛte wɔn nsɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie nso ɛna no pɛn yɛ ɛnya nsa kɛtakra eti wei nso kakra efuo pa mete wɔn asɛm no nso de mo ɛnkyɛ na international break no nso bɛkɔ na wie ɛne ɛyɛ Tuesday ɛne games nso bɛtumi atotwa ɛne ɛbɛnya ɔman a yɛfɛm Bosnia Herzegovina ɔmo ne Italy na saa game wei nso game a ɛwɔ so ɛtumi to dwa wei ɛyɛ World Cup qualified games a ɛnso ɛto dwa wei ɛyɛ play off eti Bosnia and Herzegovina ɔmo bɔ against ɛyɛ Italy saa games wei ɛyɛ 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 6 ɛyɛ 45 yɛbɛnya Czech Republic ɔmo ne Denmark saa game nso ɛyɛ 6 ɛyɛ 45 a yɛbɛnya Kosovo wɔn ne ɛyɛ Turkey ɛyɛ 6 45 yɛbɛnya Sweden wɔn ne Poland ɛnso 6 45 enti ɛne gye sɛ wokɔ this game no ɛnso ɛbɛtumi atotwa kama na yɛahwɛ sɛ tɛnema ɛnso bɛtumi akɔ enti wei ka playoff no wei ɛyɛ games a ɛne ɛretoto dwa ɛna mede wɔn asɛm ɛnso dɛm a yɛmmra Africa Africa playoff ɛnso kɔ so ɛne sɛ Bonai. o'clock a yɛbɛnya DR Congo wɔn ne ɔman fɛ Jamaica nso te pepani na this particular game nso tumi yɛ ntotwa na ɛne yɛbɛnya ɔman a yɛfɛ Latvia wɔn ne Gibraltar game no nso tumi bɔ na wie ɛma Latvia ɛhyɛ ɛka baako a ɛyɛ Gibraltar nso antumi ante. Yɛnya ɔman a yɛfɛ Luxembourg wɔn ɛhyɛ ɛka mmienu ama Malta nso antumi ante. Wei ɛyɛ UEFA ɛyɛ Nations Play Off no ɛna mede ato dwa ɛwɔ dwumadeɛ so ɛno no pɛi saa games so ahomakye a ɛna games no nso tumi to dwa. Yɛntwɛ friendly matches a ɛne ɛnto dwa. Ivory Coast ɛbɛhyia Scotland, yɛbɛnya Austria wɔmɛhyia South Korea, England ɛnhyia Japan, yɛbɛnya Wales. England ne Japan game no ɛyɛ 6 6 ɛyɛ 45 ɛna tanke pɛ tɛmi yɛn to twa. Yɛbɛnya Wales wɔn ne Netherland anaasɛ Northern Ireland ɛnso te pɛpɛ. Spain ɛbɛhyia Egypt, ɛyɛ 7 o'clock a yɛbɛnya USA, United States of America, wɔn ne Portugal ɛte pɛpɛ ni, ɛyɛ 11 o'clock pm ɛna saa kɛpɛ tɛmi yɛn to twa. Argentina ɛbɛhyia Zambia, saa game nso ɛyɛ 11:15 ɛna that particular game no ɛnso ɛbɛtumi yɛn to twa. Etuo yɛ games a ɛbɛtumi yɛn to twa. Mete wɔn asɛm no ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so yɛn toɔ sɛ na ɛnɛ sɛn ɛna games bi si teɛ na Cameroon ɛnso no China. Cameroon game no bara wie, Cameroon ahyɛ Cameroon a ɛyɛ China ɛntumi ante. Na Equatorial Guinea wɔn ne Madagascar game no egu so ɛreto twa. Australia ɛbɛhyɛ wɔn a yɛfɛ Curacao, saa game ɛnkyɛ na game no ɛnhyɛ aseɛ, ɛyɛ 9:10 ɔpa yi a ɛna game pɛtumi yɛn to twa. Na nka wɔse Qatar ɛhyɛ Argentina na nse game ama so. Yɛbɛnya Kazakhstan ɔmo ne Comoros ɛte pɛpɔni, ɛyɛ 12 pm. Yɛbɛnya Malawi wɔn ne Botswana, ɛyɛ 1 pm. Libya ɛbɛhyɛ Liberia, ɛyɛ 3 pm. Niger ɛbɛhyɛ Togo, ɛyɛ 3 pm. Ɔmo yɛfɛ Montenegro ɛbɛhyɛ Slovenia, ɛyɛ 4 pm. Yɛbɛnya Norway ɔmo ne Switzerland, ɛyɛ 4 pm. San Marino ɛbɛhyɛ Andorra. Yɛbɛnya ɔmo yɛfɛ no ɛyɛ Serbia wɔn ne Saudi Arabia ɛte pɛpɔni. Zambia ɛbɛhyia Zimbabwe. Tahiti ɛbɛhyia Iceland. Yɛbɛnya Hungary wɔn ne Greece. Jordan ɛbɛhyɛ Nigeria na game yi nso tɛmi yɛn ntotwa eti Nigeria ɛwɔ game against ɛyɛ Jordan. South Africa ɛnsa nso ne Panama ɛbɛsa nso hyɛ biem. Benin ɛbɛhyɛ Guinea. Morocco ɛbɛhyɛ Paraguay. Yɛbɛnya Peru ɔmo ne ɔman a yɛfɛ Honduras ɛte pepɔni. Algeria ɛbɛhyɛ ɔman yɛfɛ Uruguay. Yɛbɛnya Ireland ɔmo North Macedonia. Yɛbɛnya Netherland ɔmo ne Ecuador. Slovakia ɛbɛhyɛ Romania. Ukraine ɛbɛhyɛ Albania. Guinea Bissau ɛbɛhyɛ Portugal. Senegal ɛnhyɛ Gambia. Canada ɛnhyɛ Tunisia. Eti na wei ɛyɛ games a ɛbɛtumi yɛ toto twa ɛna mete wɔn asɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛne anɔpa yi yɛ ɛnya nsɛn ketewa. Ɛno a Ghana nso bɔ game eti mibɛ fie quick na ɛbɛtwe Ghana game no. Ɛno a sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkɔɛ ɛde ma ɔman kronkron Ghana na ɛno a Ghana against ɛyɛ Germany, aberanteɛ fɛ Kai Havertz ɛhyɛ first goal on penalties ɛde ma ɔman yɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɔman yɛ fɛ no ɛyɛ Germany. Aberanteɛ fɛ Fatawu Issahaku ɛbɛti ka on the 70th minutes ɛde ma Ghana na on the 88 minutes no ɛna ɔman yɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ ɔman a yɛfɛ Germany aberanteɛ a yɛfɛ Dennis Undav ɛnso ɛde baako ka ho ɛde ma ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Germany. Eti German ɛhyɛ ɛka mmienu ama ɔman yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Ghana ɛnso ɛtumi te mu baako. Ɛde bi bɛfa wie ma mi na yɛntie ɔpanin a yɛfɛ coach Otto Addo na Otto Addo no after no after game no Otto Addo kasae, wɔde nsɛm pii ɛnso tumi to dwa. Eti yɛmi tietie Otto Addo yɛ na menim na Otto Addo no sɛ ne wonim sɛ yɛbɛsakere deɛ a mentumi ho, but yɛntie no after game no nsɛm a ɔpanin yɛfɛ coach Otto Addo ɛnso to dwa na yɛntoa so ɛmfɛmfɛ sa sɛ no oh. Otto Addo koraa ho yɛ mmɔbɔ, Otto Addo ho yɛ mmɔbɔ papaapa. Na yɛntie Otto Addo ɛ. Wɔse ɛnoa game no Ghana lusui, nanso na mmɔdebɔ no na ɛkɔ nkan paa. Ɛni bɛ check ma me na yɛnhwɛ na yɛnya ɛyɛ sound no yie wɔ ha no mu na yɛnhwɛ sɛ nneɛma nso ɛbɛtumi akɔ na okay. Eti otuado nso nti yɛn start ne yɛn nsa nso ntie bi ɛsan sɛ ɛɛ yɛnyɛ ɛne ne yɛ first one nti yɛntie nsɛm ano ɔpanin a yɛfɛ coach otuado after game no wɔde ato dwa. Okay, eti wei yɛ nsɛm a ɛno ɔpanin a yɛfɛ coach Otto nso de to dwa na ɔse ɛno a game no against ɛyɛ Germany deɛ na wotumi sɛ yes uh, gradually gradually na wotumi sɛ improvement nso ɛba eti ɛno deɛ wotumi sɛ nneɛma nso tumi kɔ yie pa sɛn sɛ ɛɛ nkurɔfoɔ yi ɛyɛ Austriafoɔ by 5 goals to 1 ɛna ɛno Germany foɔ ɛhyɛ ɛyɛ 2 goals to 1 nti na wotumi sɛ na nneɛma nso tumi kɔ yie paa na otuo no sɛ asɛm ano ɔden o ɔdeɛ mom yɛntie nsɛm a otuo no after no nso no wei ɔde to dwa. Eti otuado ɛno ɔtɔ se ɛne sɛ woba Ghana, Ghana nte sɛ ɛyɛ Argentina anaasɛ ɛyɛ Spain, Germany, those ɛyɛ top top notch ɛyɛ football nations no yɛ ɔmo kɔ ɛyɛ talented players. Na Ghana deɛ yɛ person nsa ne talent sa na ɔno sɛ kò nya da ɛyɛ players na anaasɛ those ɛyɛ countries a wɔn ekura those ɛyɛ talent ɛyɛ players na wow, ɛkɛbɛ wɔn adwuma ɔpanin a yɛfɛ coach Otto Addo ɛnso bɛbɔ na emom se na nkwadaa no ɛnyɛ bad. Etuwe ɛyɛ nsɛm ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ coach Otto Addo ɛno after games wɔde to dwa na wɔkyekyɛ mu deɛ nti a ɔkɔmpɛ ɛyɛ Austria ɛne ɛyɛ Germany game no na nso kyerɛkyerɛ mu deɛ nti a Austria game Ghana ɛkɔ no su saa no. Okay, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛne no yie a. Aha. Ɔtɔ wobɛkyiakyia mu ayɛmfa, wobɛkyiakyia mu ayɛmfa. Eti ɛno a ɔtɔ do ɔtra sɛ wobɛkyiakyia nsɛm paa, nanso ɛnsɛ wɔkyiakyia mu a ade no mfa o. Na nsɛntwerɛfo bisa nsɛ bɛrima na squad yi a Nyame yɛ adomade kɔ World Cup yi, wɔso wɔni idea bi afa ho. Wɔn wɔnim hwee fa squad na ɛkɔ blas ɛkɔ World Cup ti yɛtie Otto Addo yi. Eti Ghana coach coach Otto Addo wɔn ɛna de nsɛm ɛde to dwa na yɛkɔda sɔre a deɛ ɛtene sɛ Otto Addo yi ɔmo apam no ɛyɛ Ghana Football Association ɔpanin ɛfɛ kɛte Yesu Okraku ɛne mpanimfoɔ Black Management ɔmo atena ase sɛ Otto Addo no coach wɔ nyɛ adeɛ na sɛ ɔmo de ɔmo ani to sɛ pepe yi ɔmfa nkɔ World Cup ɔnhwɛ no guase a ɛbɛto yɛ no kyɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ mpɛ eti Otto Addo yi ɛwɔ sɛ ɔmo sake no na ɔmo kɔ pere pawofoɔ nso ma bɛ take over na ɔde yɛ kɔ World Cup. Eti yɛnhwɛ nsɛm a ɛɛ anaasɛ records Otto Addo baa wayɛ. Otto Addo baa no ɔbɔ 22 games ɛte bɔ the Black Stars of Ghana, ɔwini 8 matches, wɔdraw 5 ɛna wɔresu 9 games, 35 goals ɛna ɔhyɛeɛ, 28 goals conceded, ɛna kyɛ sɛ ɛbɛ in terms of points a ɛyɛ 29 points from 66 points, 80 points per game ɛyɛ 1.32 points per game. Yɛntwe games a countries Otto Addo ba a ɔtumi hyɛ wɔn. Wɔhyɛ Mali bɔ fam na wie, Central African Republic wɔhyɛ bɔ fam na wie, wɔhyɛ Madagascar, wɔhyɛ Comoros, wɔhyɛ Chad ɛna Trinidad and Tobago. These are countries ɔpanin a yɛfɛ coach Otto Addo. Coach Otto Addo ɛma yɛtɔ so mmienu, wɔn nso etimi wɔn bɔyɛ ɔmo a yɛn ntumi nhyɛ ɔmo sɛ ɛteteɛ. Nigeria yɛn hyɛ two times, yɛn ntumi nhyɛ no. Sudan yɛn ntumi nhyɛ no. Niger yɛn ntumi nhyɛ no. Angola yɛn ntumi nhyɛ no. Nti all these African teams yi na ɛyɛ Nigeria, ɛyɛ Sudan, Niger, Angola, these ɛyɛ countries Ghana ɔpɛni yɛ coach Otto Addo ɛnso ntumi anhyɛ no. Na Japan ɛnso yɛn ni hyɛ yɛ ɔmo kyɛ sɛ ɔmo gu anim asɛ pɔtɔɔ. South Korea friendly match, Austria friendly match, Uganda ɛna Chad. Eti Chad hyɛ no baako ɛna baako nso kɔyɛ draw. Eti these are countries a ɛne coach Otto Addo ma yɛ tɔ so mmienu no yɛn ɔmo games a yɛntumi anhyɛ mo: Nigeria, Sudan, Niger, Angola, Japan, South Korea, Austria, Germany, Uganda and Chad. Eti Chad deɛ yɛhyɛ ɔmo baako ɛna ɔno nkɔbɔ draw baako. Eti coach Otto Addo ɔsɔrɔ deɛ no na sisi ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Kurt Okraku bɛ take over as a GFA president 7 good years nie. Na 7 years no sɛ wohwɛ a ɛyɛ kyɛ sɛ coach sɛ ɔpanin nso timi na ɔmo ayɛ adwuma no ne first appointment ne coach Akwasi Appiah. After coach Akwasi Appiah, wɔne Charles Akonnor, ɛyɛ sika Akonnor no ɛkɔyɛ adwuma. Wɔne ɔpanin a yɛfɛ Mariano ɛyɛ Barreto ɛnso kɔyɛ adwuma. Mariano Barreto ɛkɔyɛ adwuma. Coach Otto Addo ɛbae ɛdeɛ kɔ World Cup the year 2022, ɛnneɛma nfa yɛ after World Cup no ɛna coach Otto Addo wɔn ɛwura nam mpaboa wɔso wɔkɔ ɔnkɔkyi Ghana biem. After saa game no ɛna ɔpanin efe Otto Addo kɔɛ ɛna yɛne ɛyɛ Chris Hughton ɛkɔ AFCON ɛwɔ Ivory Coast. Yɛkɔɛ nneɛma nso ntɛmia ntam ɛna wɔn pa wɔn panin a yɛfrɛ Chris Hughton. Chris Hughton kɔɛ na ɛna wɔn sɛ kɔfɔ Otto Addo ɛsɛre Otto Addo baeɛ. Otto Addo baeɛ, yɛntumi anqualify ɛnkɔ AFCON. Nneɛma kyɛ sɛ nneɛma basaa ama sɛ Ghana yɛ games a yɛabɔ no guaseɛ ɛne two matches a yɛbɔɛ, yɛ concede seven goals, ahyɛ two goals. Sɛn sɛ Germanfoɔ ɛhyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ German ɛhyɛ five goals ɛma yɛ team baako ɛna no a Germanfoɔ hyɛ two no a ɛna Austria ɛhyɛ 5 goals to 1. Eti two matches no kyerɛ sɛ yɛ concede ɛyɛ seven goals a yɛhyɛ two. Eti ɛni awia yɛbɛtena se a yɛbɛdi ho nkɔmɔ, yɛka ho asɛm bebree ɛde akyɛw sɛ coach Otto Addo yi, coach ne nya adeɛ. Yɛsi coach ne nya adeɛ, mompa mu coach no na yɛnkɔfa different coach. Mo de nnɛ ɛkyina sɛ coach Otto Addo wɔgye w'ani so, wɔgye w'ani so. Eti yɛde si Nyame yɛ atom a ɛnɛ awia mebɛtena se a yɛde details and more latest and update nso ɛbɛtu dabrɛw na yɛn ho sɛde nneɛma nso bɛtu aba na coach bɛn. Ɛna ɛsɛ sɛ wɔmfa yɛn kɔ World Cup no. Eti ɛne Blaster mpanimfoɔ ɛyɛ ho adwuma na yɛnyɛ coach a nyame yɛ adom a eh, World Cup aka some few months na yɛkɔ coach bɛn ɛna ɛde yɛkɔ ɛno ne nkrabea nso bɛkyɛ ma memfa si ɔpɛni kaya so atena ase adeɛ kyeɛ bia mmɔ no show pɔ paa ɛbɛtoa so nti nɛ sɛ bɔdɔ mmienu a mɛba na mede external version nso atumi na berɛ o. Abusuafoɔ yɛ mo biribiara kɔ aba de ba Pemsan Company Limited so. Adwumakuo a ɛwɔ Ghana ha a wɔakɔfa aduro nwanwasoɔ de aba dwa so a aduro no reyɛ anwanwadeɛ akɛseɛ akɛseɛ akɛseɛ. Aduro no din ne Semens Vital Herbal Mixture and Capsule. Aduro no a ne mmara no de agan no, wonam na wote agan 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 a, aduro yi na mebɛkamfo de ama Ghanani biara anaasɛ bibini biara sɛ ɔbɛnya bie na ɔno nso anonom na atumi aboa no. Saa aduro nwanwasoɔ a yɛka ho asɛm yi, Semens Vital Herbal Mixture ne ne capsules no, ɛyɛ aduro a ɛyɛ adwuma wɔ ntini mu. Aduro yi, wowɔ obi a sɛbi wo mmarimasɛm da fam timkagya a, barima no ntumi mma ne mu so koraa. Barima no ntumi mpagya ne ho. Woyɛ barima a, sɛbi wo ne ɔbaa hyiam na seesei ara na woagyae mu a, wo nso aduro yi yɛkamfo de ama wo. Aduro yi yɛ aduro a ɛbɛboa ama wo ntini no atumi asɔre agyina so. Ɛbɛma mogya adi afurusiane wɔ wo barima no mu ama wo barima no atumi asɔre agyina so yie na watumi abɔ adwuma no ama wɔn ɔpeafo. Obi biara a sɛbi ɔnni atenka, sɛ ɔyɛ ɔbaa, sɛ ɔyɛ barima, wo hia aduro Semens Vital Herbal Mixture and Capsules a ne mmara no de agan no bi. Kɔ na kɔtɔ bi nom. W'atenka a ayera no to nkyɛn. Sɛbi obi wɔ hɔnom a tikyi kɔm, ɔwɔ ɔhaw paa kɛseɛ paa. Sɛ ɔyɛ ɔbaa na wokɔ mfikyire na sɛ wo menses no mma Ɛba yie a, aduro a ɛbɛboa wo yɛ Semens Vital Herbal Mixture. Kɔ na kɔtɔ aduro no bi nom. Ɛbɛma wo mfikyikɔ no biribiara ayɛ kamakamakama de ama wo. Afei nso, wote yaw wɔ mfikyikɔ mu a, aduro a ɛbɛboa wo yɛ Semens Vital Herbal Mixture and Capsules. Afei nso, obi wɔ hɔnom a sɛdeɛ wakɔgya ne nan no, na mogya di akyire. Woyɛ ɔbaa na wote saa, da biara wohu mogya no, tie no yie pa ara, sɛ mogya no yɛ gɔnn, bright red, deɛ mɛka sɛ bright red a, Ɛnna saa aduro wei bɛtumi aboa ama mogya no nyinaa to atwa de ama wo koraa. Afei nso, obi nso a sɛbi ne to ase twetwe no, buroni ka no sɛ sciatica. Wowɔ sciatica a, aduro a ɛbɛtumi aboa wo ama yaw ne ntwetwe no a ɛwɔ hɔ no nyinaa atumi ate akɔ koraa no yɛ Agan Semens Vital Herbal Mixture and Capsules. Aduro no, ɛyɛ adwuma wɔ ntini mu. Na nnuanennuro bi wɔ aduro wei mu a ɛboa papapapapapapapa. a yɛfrɛ no nitric oxide. Sɛ nitric oxide no wunya ba wo nipadua mu a, ntini bi a emu asi, ntini a aka atare, ɛreba abɛbue mu, ɛreba abɛhuru ntini no mu ama ntini no atumi ada hɔ ama mogya atumi adi afurusiane. Wo sisi na ɛyɛ ɔya a, yɛwɔ neurotransmitters a sane firi adwene no ho na ɛba a ɛno na sɛ obi te yaw a anaasɛ ɔkɔ pains bi mu a na saa neurotransmitter no atumi aba abɛboa ama pain no anaasɛ yaw no atumi akɔ fam. Aduro yi wɔ nnuanennuro bi wɔ mu a ɛtumi release neurotransmitter a yɛfrɛ no endorphin. Na saa endorphin no ba a, sɛ wo sisi na ɛyɛ wo ya a, yaw no a wote no wɔ wo sisi mu no, aduro yi reba abɛstɔpe ne nyinaa. Use dopamine na abɛyi yaw no nyinaa afiri hɔ akɔ de ama wo. Enti sɛ wo sisi yɛ ɔya a, aduru a ɛwɔ sɛ wonom yɛ Agan Semens Vital Herbal Mixture and Capsules. Aduro yi agye award. Yɛnim deɛ yɛreka ho asɛm no. 2022 Best Waist Pain Product of the Year 2023 aduro yi saa gyee award ɛfa sisi yadeɛ ho. 2024 yɛsan gyee. Yɛresan ahwɛ anim sɛ afe a ɛdi anim nyinaa nso yɛbɛsan agye award no. Woyɛ barima na wopɛ sɛ wo nnyinasoɔ no gyina so penee Wɔ bere a wobɛnom aduro no simma kakraa bi akyi a, frɛ yɛn namba no a egu screen no ase no. Wofrɛ namba no a, yɛbɛne wo bɛkasa kama ne akyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi anom aduro no na anim atumi aboa wo ama biribiara ayɛ kamakamakama ama wo. Afei nso, baabi a wobɛnya bi atɔ no, yɛde gu screen no so. Na mmom, tie no yie pa ara. Sɛ wowɔ Kumase ne ne mpɔtam, wowɔ store, wopɛ sɛ wotu bi tɔn a, baabi a ɛdi kan yɛ PFA Pharmacy. New Road Junction hɔ na PFA Pharmacy wɔ hɔ, ɔwɔ store kɛse a wobɛnya aduan bi atu wɔ hɔnom akɔ akɔtɔn. Afei Kolinak wɔ Ashtown, ɔne Danny Herbal, wɔn nyinaa wɔ Ashtown. Kɔ hɔ. Freddie Mens nso wɔ Cairo, ɔno nso bɛma obi atɔ. Afei nso Sambora wɔ Kajetia Gate 3 ne opposite pɛɛ. Aduro yi yɛ aduro a ɛreba abɛboa ayi saa ɔhaw yi nyinaa afiri hɔ akɔ ama wo. Enti pɛ bi akyiri kwan tɔ. Agan a ɛkyerɛ sɛ agyan no, pɛ bi tɔ na ɛnkɔtɔɔ tee mma wo na wo nso nya w'ahoɔden pɛpɛɛpɛ. Yɛda mo ase. Kwame rehyehyɛ ne multi-bet o gye di sɛ ɛbɛfa ama ne nnamfofoɔ ne n'akyitaafoɔ nyinaa. Ɔde Betwayfoɔ Bet Influencer, ɛyɛ bet ho ade foforɔ a aberɛ ɔkyekyɛ ne code no, ɛtumi ma no nya sika. Codes dodoɔ a ɔkyekyɛ no na ɛkyerɛ sika dodoɔ a ɔbɛnya. Obiara bɛtumi ayɛ Bet Influencer o. Wei ɛyɛ ade foforɔ koraa a ɛdi kan wɔ wiase afanan nyinaa ɛfiri Betway. Kae sɛ nhyehyɛe kakra wɔ ho. Gaming Commission of Ghana nsa hyɛ aseɛ. Wonni mfeɛ nuwɔtwe a ɛnkɔ ho. Bet no wɔ nyansa mu. Kooko adwumayɛfoɔ a moyɛ adwumaden, yɛma mo ayikoo. Yɛ ara Ghanafoɔ a ɔmaa mo asase wura ne Nutrobɔ kooko fertilizer papa a moagye atom no, wɔasan de asɛmpa aba. Yara Ghana de kooko fertilizer foforɔ a yɛfrɛ no Yara Vita Crop Lift Bio na ahoɔdennuro te sɛ NPK, Zinc, Boron a ɛma nnɔbaeɛ so dɔ sɔɔ na wonya aba pa no ahyɛ mu ma. Ɛyɛ nsuo enti ɛhono ntɛm na wotumi de fra akuafoɔ nnuro biara de bɔ spray ma ɛte wo berɛ so. Gye deɛ ɛhye nwura nko ara na wontumi mfa mfra. Yara Vita Crop Lift Bio emu ahoɔden a ɛyɛ soronko nti, ɛbɔ wura nhahan no mu ntɛm ma ɛyɛ adwuma. Enti w'asase ne wiem nsakraeɛ nnya nsunsuansoɔ biara wɔ nnɔbaeɛ no so. Ɛno ara ne sɛ wobɛtwa milk konko no baako agu afidie kafokafo mu na ade wo nsuo afra aspray. Spray no nnawɔtwe mmienu biara ntɛm kɔpem sɛ ɛbɛhyɛ aseɛ ayi nhyerɛne. Eka baako biara ɛbɛfa toa baako. Sɛ wode Crop Lift Bio, asase wura ne Nutrobɔ emu biara spray wo kooko a, ɛyi nhyerɛne pii na ɛnte ngu nso. Enti ɛnyɛ kooko mmɔ ka. Sɛ wopɛ sɛ wotɔ aduro yɛ kooko deɛ a, ɛneɛ kɔpɛ asase wura ɛna Nutrobɔ ɛne Crop Lift Bio na nya mfasoɔ pii. Ɛno na Cocoa Research Institute of Ghana foɔ agye ato mu. Ɛnyɛ nna wɔ baabi a yɛtontɔn yara nnuro biara. Frɛ 0308 251 060 anaa kɔ yɛn wɛbsaet www dot yara dot com dot gh anaa kɔ yɛn Facebook. Oh yes, anuanom Franco Trading Enterprise wei deɛ waba ama yɛn nyinaa o. Ɛnɛ yi yɛmfo kaa ɛnkɔ nkɔtɔ phone biem, yɛmfo kaa ɛnkɔ nkɔtɔ TV biem. Franco Trading Enterprise ɛde original Nokia phone, Samsung, iPhone, original smart TV from 32 to 100 inches, Franco air condition, Franco Trading Enterprise ɛde fridge, chairs nketewa ɛne akɛseɛ nyinaa bi ɛde aba, washing machine, microwave, blenders, generators, gas and electric stove, CCTV camera. Wɔtena horɛ, wɔba o, wɔba o, wɔba o, Franco Trading, kesa abahora aba aba afite wɔyɛ sɛ hiewa, kesa yɛnkɔfo kaa ko, yimbɔkɔ ti yolɛkyɛ, ɛpra, TV, mobile phone, washing machine, microwave, blenders, gas stove, yɛfɛ generator mo mbɔkɔ ti dia, nka abɔ odi kyɛ fa wɔnyi kyerɛ ara, yolɛ Franco Trading Enterprise, bɔ ɛyɛ kan kyɛ. Phone papa fie kesa sɛ hie yɛate dwerɛ pa. Me nua, baabi a wobɛnya nneɛma papapa atɔ yɛ Franco Trading Enterprise. Ɛnnɛ yi, Franco Trading Enterprise, yɛwɔ Sahwi ase, yɛne Ghana Cocoa Board na ɛbɔ animhwɛ. Wobɛtumi afrɛ nɔmba yi, 0202 608 858. Franco Trading Enterprise, quality not quantity. 0246 66 35 60 anaasɛ 0575 62 18 78. Franco Trading Enterprise, home of quality phones. Ei wifey nɛ sɛn na woyɛ active sei? Ɛde te kane wobɛhɛ no woamoamoa wo ho denam ho oo. Hwɛ me wura saa berɛ no na menyaa araba bazen pills ɛduru mafikyi koraa so ɛnyɛ o ɛtumi ka me sɛ dwee bosome bi wɔ hɔ nom a hɛ ɛmma yie ɛtɔ da ba a ɛtumi ba sei bum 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 ebi nso wɔ hɔ a mennya atenka biara koraa sɛ me ne wo bɛhyia Ɛhɔ de na ɛha me o. Oh araba bazen pills yi baayɛ yi ɛyi saa haw no nyinaa firi hɔ ɛnnɛ mogya di me mu afurusane yie me mogya so asɔne korogyee. Ah what? Wayɛ ɔbaa simma paa. Aye. Naraba Bazan. Pills asoɛ mu mmaa yi. Huntru Capsules nso asoɛ yɛn mmarima no paa ma sesei deɛ na ɔdwonsɔ ntɛmntɛm pii no wanya ahotɔ. Deɛ ɔno ɔdwonsɔ a ne mu yɛ no ya, ɔno nso ho atɔ no. Dwonsɔ a emu apaeɛ, divided urine, Huntru Capsules abɛyi ɔhaw nyinaa afiri yɛn mmarima yi so. Me wura, na wokae last time a ɛnka woyɛ asɛe wo ho wɔ bus mu no? Ei, asɛm na akɔbɔ so ei! Sɛ dwonsɔ no afum me mu o, mese manhunu hwee, mɛhunu ara ne sɛ, oh, mahu sɛ ɛreba saa, ɛdu baabi nso koraa a, madwonsɔ wie a mefiri sɛ mawie no, na sɛɛ kakra aka mu. Oh, sese Huntru Capsules ayi ɔhaw no nyinaa afiri hɔ koraa. Araba Bazen Pills ne Huntru Capsules, ebi wɔ pharmacy ne chemical shop biara mu. Wɔ Sehwi ne ne mpɔtam hɔ a, wobɛnya bi wɔ Kendis Licensed Chemical Store wɔ Sehwi Wiɔso, wɔfa Kisi Herbal wɔ Dwenase, Ernestina Herbal wɔ Sehwi Bɛkwae, Junior Asamoah ne Prince Moses Pharmacy wɔ Asan nso, SK Dua wɔ Sehwi Duabo so. Wobɛtumi afrɛ Kulon Ghana Limited wɔ 05049 06665, 0545 906665. Abusua ma mensan ma wakɔ aba mfa wo mmra dwumadi so anɔpa yi. Ɛberɛ aso sɛ yɛne amanyɔfoɔ no si nkonnwa. With me in the studio ɛyɛ NDC rep. Dodoɔ na ɛfrɛ no Pɔpɔ Yɔpɔ. Kaa so wonim me. Ɔte sɛ nkyɛ biara bɔkɔ. Nyame adom. Nyame adom. Yɛ NDC kasa nu yɛ fɛ paa. Oh NDC oh nu bɔkɔ paa te kyɛ pɛnvɔ na te dɛ nua ɛnɛma kaa so. Ei. Aw bɔkɔ paa kyɛ sikani ɛpɛnvɔ na te dɛ nala. Sikani ɛpɛnvɔ. Ɛyɛ na te dɛ. Sikani ɛpɛnvɔ ɛna te dɛ te sɛ. Oh na ɔbɔ inkyɛ la bɔ ne ti wɔyi gya nkaka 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 kyɛ akɔ bɔ ɔpena nka ato nala. Akɔ bɔ yɛ ɔpena nka ato. Ɔyi gya nkaka nkaka bɔkɔ. Oh. Ti NDC ndi oh nyame adom basabasa biara wɔ sirin. Basabasa biara wɔ sirin. Nti nea wote ne nkan yɛ pɔpɔyɔpɔ na ɔno deɛ n'asɛm a ɔde aba anɔpa yi ɛno no. Na pɔpɔyɔpɔ anɔpa yi yɛnhwɛ sɛsia yi I don't know but baabi a wonam bi amanfoɔ bisa wo sɛ ah enti Eh Iran foɔ ntɔkwa a wɔn ɛreko yi ɛna anya effect wɔ yɛ so anaa sɛ sɛn? Wo kan story na ɔse the National Petroleum Authority, NPA, has set new minimum price floors for petroleum products for April 1st, 2026 window. Under the revised price floor, petrol has increased from 11.57 to 13.30 per litre, representing about 1.73 increase. Diesel, on the other hand, has also made the biggest hike, rising from 14.35% or per litre to 17.10 per litre. The spike showed that over the last two weeks, the price floor of the products has gone up by 2.75 Ghana cedis. Liquefied petroleum gas, that is LPG, has also been adjusted upward to 10.71 per kilogram from the previous 10.67 per kilogram. Popoyopo, I've been telling people to brace themselves up for an emra emu ɔden because nea ɛrekɔ so ɛwɔ ɛyɛ America Israel Iran war no ɛho nsunsuansoɔ no ebi na yɛhu ni a ɛde ɛyɛ fuel bo akɔ soro yi anaasɛ ɛdɛn. Yo, me nua kae so anɔpa yi ma yɛnsan nkyea w'atiefoɔ na menkyea Ghanafoɔ nyinaa titiriw menkyea NDC from the grassroots to the national level ma menkyea wɔn na woba the municipality a the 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 commander in chief of the municipality Honourable Dominic Gyasi the MCE ma menkyea no na menkyea the workaholic MP Honourable Kofi Benteh Afful na anɔpa yi menkyea me communication officer Collins Owusu Ansah saa nso na teacher Joe ka communication team no ho ma menkyea no na menkyea me ara me boss the dean of communications Honourable Isaiah Kwarteng nso na ɔsan yɛ the Masloc director ma memfa Ɛyɛ a ɛdin bi hɔ a momfa ntoto nkurɔfoɔ so saa. Honorable Isaiah Kwarteng dabe na ɔkɔyɛ Honorable Isaiah Kwarteng ɔyɛ Honorable Isaiah Kwarteng ɔyɛ yɛfɛ dabe na ɛkɔfɛ no no the political no, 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 arena yɛfɛ no Isaiah Kwarteng Me, no, he's, a, he's an honorable man. Sɛ ɛka sɛ obi yɛ honorable a. I do agree, I understand, but ɔnyɛ. Ɛtɛ maame nfa ma bɔs wɔ. Nti me me nka me bɔs no nkwa. Nti ɔyɛ politician nti ɔyɛ honorable. Ɛnɛ kwala mi ntam nso. That is the life is is. No ne role as honorable. No no no. Nti that position no. Ɛnyɛ sɛ me meyɛ assembly member meyɛ honourable member former assembly ɔyɛ assembly member woyɛ woyɛ former assembly member nti obi frɛ honourable I mean sɛ ɔyɛ honourable assembly member I agree. But sɛ Ghana nso obi ɛbɔ abrabɔ yie a you can honour the person to be an honourable person ana. Borɔfo no mɛte aseɛ but sisɛ yɛn nyina yɛ yɛ nim baabi a yɛde honourable no ɛfa. The dean of communication. I do agree. For NDC Western North. But eh, honorable honorable Isaiah Kwame nkyia no. Eh, me nua kae so. Yes. Eh, me da ase. Eh, ɛnɛ deɛ maame mfa nkɔ eh, Sahwi Senior High School. Mm, mekɔ hɔ no. Dabi oh, mekɔ hɔ no madam baako a mekɔto no hɔ. Madam Jessica Eni. Saturday wei a afei na mmara so no nso ɛkɔ akɔwale. Da biara yɛde pressure saa na madam Jessica wale o wale o sɛ kae so mpanimfoɔ kan sɛ wɔn sɛ sɛ ɔbaa kɔ adwaeɛ na sɛ ɔmaaya na osiesie ne ho. Na awaleɛ no a ɔkɔ wale eh, Saturday no, ɛda sononko koraa. Ɛno na mɛka. Awale a wokɔ koraa no a, wonkɔyi sika, kɔdi mu adanseɛ kɛkɛ. Aduane bi a wopɛ bi wobɛnya adi, ne yɛasan ma wo lɔle fare sɛ san fa kɔ. Ɛwɔ Sahwi eh, eh, Bibiani eh, municipal no mu, Subiri Nkwanta. Madam Jessica, sɛ wodeɛ bɛdi mu adanseɛ kɛkɛ. Na aduane bi a wopɛ biara nso, bɛdi, na wowie a san gye wo lɔre fam ne akae so. Nti awaleɛ no yɛ kyenkyerenkye, awaleɛ wei, ɛnyɛ ɔno koraa nka saa awaleɛ wei, menhuu bi da sɛ kɔ na kɔ obi awaleɛ na san gye lɔre fɛ. Mate. Nti mesrɛ adɔfoɔ sɛ best teaching and teaching staff no nyinaa sɛ ɛduru so a obiara nkɔ nkɔta n'akyi na awaleɛ no nyɛ kama kama paa. Yɛate. Eh, senior man kaeɛ so. Yes sir. Woahu sɛ asɛm a woreka yi, w'ankasa koraa wose woadi kan ama amanfoɔ ayɛ aware sɛ ɛduru mmerɛ bi a as ɔman no a yɛwɔ mu no, biribi si wɔ aman foforɔ so a, based on yɛn ankasa yɛ resources ne how a based on our capacities no, nneɛma bi mu wɔ hɔ a yɛnni control wɔ so. Nti definitely no, sɛ kyematoɔ bi ba saa aman no a yɛnya saa nneɛma no firi wɔn hɔ a, Me nua kae so, yɛbɛnya nsunsuansoɔ wɔ so ana meboa? Nti woahu sɛ wankasa koraa wadi kan aka, ɛna Ghanafoɔ nyinaa a yɛte ɔman no mu no yɛ aware sɛ saa exogenous factors no sɛ ɛba a, me nua kae so, ɛyɛ standard of living ne other product a yɛ depend on that nkorɔfoɔ no, ɔhaw ɛbɛba ho. Na ɔhaw no bɛba ne nyinaa akyi no, me nua kae so, ɛbɛ depend ɛkwan a those in authority, leadership no, wɔn management so bɛka ho ama me nua Kayaso baabi a ɔhaw no deɛ bɛkɔ no ada sɛ yɛbɛtumi ayɛ deɛ bɛn akorakora ne yɛasosɔsɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa ɔhaw bebree paa ɛnyɛ deɛ bɛn ɛmmerɛ ɔman no ne wɔn a wɔte ɔman no mu ase temammufoɔ no. Me nua Kayaso woatem ase? Ɛno nti na mɛka no saa. Saa fuel price yi a wa woyɛ aware na ɛnyɛ wo nko a bi nyina wo deɛ dabi ɛne yɛba yɛka amanfoɔ nte aseɛ no sɛ me nua kaya so eh, Iran eh, America ne Israel deɛ a wokan wa woyɛ obiara bɛdi adanseɛ sɛ ɛno ɛyɛ deɛ nti a fuel no ɛyɛ deɛ bɛn apagya ne mu na me nua kaya so saa tam no a yɛbaeɛ no a na saa nneɛma no nhyɛ aseɛ ɛnkɔ te sɛ deɛ na ɛrekɔ no yɛnim sɛdeɛ fuel no yɛtɔɔ no, ɛna baabi a ɛkɔ akɔduru no, yɛhu baabi nso a fuel no ayɛ deɛ bɛn akɔ akɔduru. Me nua kae so, fuel no akɔ akɔduru saa no, me, me a mete ha no, me sɛ me meka a, ɔn sɛ ɛsɛ sɛ obi mpɛ w'asɛm na sɛ wɔsa w'asa a, ɛyɛ ɔkyea ne sisi. Ɛna adeɛ bi wɔ hɔ a ɛsi a, yareɛ bi wɔ hɔ a, me nua kaeɛ so, ɛyɛ a na ɛnyɛ yafunu yareɛ, ɛyɛ a na ɛyɛ ani yareɛ, nti obiara ɛhu. Ɛnti me meka sɛ baabi a fuel price no wɔ no ɛyɛ a, ɛnyɛ me ɛna meka, because meka obi a oo, ɛbɛka sɛ wɔyɛ NDC no nti na meka no. Na wohu sɛ me da biara meka sɛ, me nua kaeɛ so, obi a wɔmpɛ w'asɛm, ɛdi wo ho adanse amanfoɔ tie paa ɛsen deɛ ɔpɛ w'asɛm. Deɛ ɔmpɛ w'asɛm no, ɔdi wo ho adanse a, amanfoɔ tie ɛfa sen deɛ ɔbɛn woɔ. Ana di obi a ɔmmɛn wo redi wo ho adanse a, ɛyɛ a dodoɔ no sɔ mu sen deɛ ɔbɛn wo na ɔdi wo ho adanseɛ. Because ebia nipa no bɛka sɛ biribi a ɔpɛ maa wo nti na ɛma woka deɛ woka afa ne ho. Nti deɛ asi yi a baabi a fuel no ne diesel yi akɔ akɔdu no, Ghanafoɔ a wɔte wɔ ɔman no mu no, me nua Kayasu, they will be the right judge no. Sɛ ɛnyɛ aban wei bu apayɔ ne mfomsoɔ. Ɛna ama fuel no ayɛ deɛ bɛn akɔ akɔduru hɔ. Na when you were in opposition a na ɛrekɔ no a na moka sɛ fuel boɔ ayɛ den no, saa ta na ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo boapayɔ? Me nua kae so. Yes. Obiara nni hɔ a ɔkaa sɛ na ɛyɛ Nana Addo boapayɔ. Hey! Tie. Pɔpɔyɔpɔ. Tie. Mete Ghana ha o, mentuu kwan o. Tie, yɛwɔ boapayɔ. Tie o. Yɛwɔ sɛ obi ani da Sɛ ho. wo se ɛnyɛ aban no boapayɔ. Mo. Ɛna mebisa sɛ saa time no Nana Addo Dankwa Akufo-Addo pɛn so no, Ɛhɔ. we experienced the same. That's But ɛno no nso na ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo boapayɔ ana? Because That wo se tie. ɛnyɛ aban no boapayɔ. Ɛhɔ. Yes. Ɛna management ɛba mu ansa na aba. Boapayɔ yɛ adeɛ a obi ani da ho ama adeɛ no asi. Nti saa time na ɛnyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Dabi boapayɔ? dabi, you are talking about the management. Okay, nti na ɛyɛ management. Management. Ma me ntie o. Woate m'ase? Boapayɔ yɛ adeɛ a obi ani da ho de biribi aba. Because sɛ woka sɛ ɛnyɛ aban no boapayɔ, Nti na nti na me, me nso mebisa woate wo saa m'ase? no. Nti ɛno nti because of saa wei no a asi sɛdeɛ wɔka sɛ Nana Addo time ɛsiiɛ na yɛreka, ne yɛka sɛ me nua Kayaso, da bi a yɛbɔ abrabɔ no, Wohu sɛ for unforeseen contingencies ɛne ada biribi a ɛbɛsi a ɔman no yɛbɛnya yɛn ho ayɛ deɛ bɛn adi ne yɛn ho aha yɛn nti no ɛna ɛyɛ a yɛwɔ contingency funds ne ada resources a biribi ɛba a me nua yɛde ɛkuhyin yɛn ho te sɛ deɛ nansan a nansan kokoo boɔ ɛkɔɔ ɛkɔɔ fam yi wɔn sɛ na yɛn nua na mpp foɔ kasa de nti na nanka aban no ɛnkɔbɔ bosea ɛmfa nyɛ deɛ bɛn ɛnsɔ so ntɔ kokoo no Ɛna kae so, wei deɛ nti a meka ne sɛ fuel price no akɔ soro, woate m'ase? Ɛsoro no a akɔ no, Ghanafoɔ yi a yɛte wɔ man no mu no ama yɛahu sɛ with all this sɛ saa ntɔkwa no ɛkɔ so a fuel no, me nua kae so, ɛma nneɛma akɔ soro koraa no, still fuel price no yɛ deɛ bɛn? Ɛwɔ fam. As compared to deɛ na woka sɛ yɛka sɛ Nana Addo time no na fuel price ɛnam sɛ na Russia Ukraine war no na ntɔkwa no kɔ so nso fuel no kɔɔ soro no na ɛwɔ sɛ management no yɛ deɛ bɛn ɛtumi yɛ ho biribi nti ɛno ho asɛm na yɛka nti mene ɛkae so. Nti wei nso ɛrekɔ so no yɛmfa nhyɛ management of the economy. Ɛna mesɛ sɛ wei na ɛbɛkyerɛ sɛ wei na ɛkɔ so no management of economy na meahu sɛ ampa ɔmo a ɔmo asɔ ɔman no mu no ɔmo ɛtoto adeɛ yie nti na yɛ still no fuel no kɔ so na ɛda sɛn. Ose. Ɛda sɛn? Diesel kɔ 17. Ɛna mese fuel no nso da sɛn? Petrol nso so ɛda ɛyɛ 15 plus. Yeah. 13. 13. Deɛ meka watoma ase. Nnu aka so. Yes. Before sɛ Ghana fo bɛ make wɔn stand. Wɔn sɛ meka sɛ sɛ 4 year mandate na yɛde ma aban biara no. Ne deɛ ɔbɛka akyerɛ ɔman no no. It become your social contract. Nti wobɛbu ho akontaa. Then, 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 then between Ghana and John Dramani Mahama, see the way a social contractor, he's failed us. Okay, ɛdi nti na ɔfail. Ɛna nyɛ sɛ ɛkɔ soro. Nti nti Ghana foɔ no bɛhu sɛ yɛn fail wɔ mo to the extent sɛ wokɔ saa time na Russia Ukraine war no baayɛ na even with that first November fuel yàtɔ fuel per litre 17 cedis, 17 cedis. Saa time na Russia Ukraine war baayɛ na fuel 1 litre 17 cedis. Ɛna bɛn bi aba ɔno nso without all this war no nso fuel no ɛyɛ 13. Nti Ghana foɔ mo yɛ temamufoɔ no yɛ the right judge. Nti sɛ aban no si a, they will just going to just oppose you based on your previous disaster no tiɛ na ɔmo de bɛhwɛ. Ti na meka sɛ sɛ with management no ɛna bɛma yɛn ho difference between the two political parties sɛ war no baayɛ na yɛtɔ 17 ɛna war no nso aba yɛtɔ obi 13. Tí ɛnyɛ mi na mi gya agye. Still ebi nso yɛ 17, diesel yɛ 17. Nti saa time na diesel yɛ 17 no, saa time na Russia Ukraine war no baa ne yɛ kan no na ɔmo nso diesel na yɛ 23 Ghana cedis. Ti Ghana ni ato 23 na wɔtɔ 17. Yɛn ti na mi sɛ sɛ wɔn mo na ɛbɛyɛ susu dua no, you compare and contrast ɛne yɛde hwɛ sisi yɛ te yɛ. Mi nua deɛ mɛka sɛ wɔn sɛ sɛ mɛte ha adeɛ a mɛka sɛ bi a mi nua makene mu wɔn ntumi anyɛ no yɛn ka sɛ wɔn sɛ aban sɛ de woba ɛda bi a ɛyɛ mempɛ so wɔn sɛ mɛba saa ɛna wei yɛ se wei yɛ se ɛyɛ mempɛ. Ɛno ana woyɛ. Dabi, tie deɛ nti ɛma ɛba mu no ɛyɛ deɛ ne yɛ kan mepɛ sɛ mehu sɛ wɔn sɛ Ghanafoɔ before sɛ 2028 yɛbɛto aba no. Me nua kae so wo deɛ wonim wɔn sɛ woka no maka so sɛ wontwa ntorɔ ha, obi yɛ ntwa ntorɔ wɔ ha. Ɛdeɛ na wɔn bɛgyina so ayɛ susu dua abu aban wei ho nkontaa? NDC. Ɛyɛ NPP foɔ. NDC. Ɛdeɛ na ɔman no bɛgyina so ɛde abu ho nkontaa sɛ yɛyɛ adeɛ na sɛ yɛanyɛ adeɛ? Ɛno deɛ gyina meme so. Ɛgyina me a mekɔ akɔto aba no meme so. Mo ɛnam sɛ sɛ wo ɛgyina wo so sɛ ɛnam sɛ before sɛ wobɛhu sɛ NDC yɛ adeɛ na sɛ ɔmo anyɛ adeɛ no, obiara bɛka na wakɔ akɔ n'akyi akɔhwɛ deɛ NPP bɛyɛyɛ. Ba me mmom deɛ me menkɔ m'akyi, mɛgyina baabi a megyina no a ne nea ɛrekɔ so saa berɛ no a mewɔ mu no na mede Ɛna ato aba. mekyerɛ sɛ deɛ wonkɔ w'akyi o, deɛ wogyina mu no ɛna wobɛhwɛ de ato aba no. Ɛna me nso mekyerɛ sɛ before sɛ wobɛhu sɛ mensan nto aba ma deɛ ɔte so no ntoa so no, at least we do some comparison. Oh, okay. Ana nyɛ saa na ɛteɛ? Ɛna meka no, nti mese based on the comparison no, wɔn sɛ woduru baabi a yɛkɔ KG koraa de kyerɛ a, sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu the intellectual ability of our kids no a, you do something called sorting. Nti after sorting no, ne yɛhu sɛ akwadaa no adwene ɛrenyini. Nti wɔ wɔtumi ehu sɛ mako ne gyeene no na ɔtumi yi a, wɔn sɛ then match. Nti wɔ match yɛ na ehu sɛ yes, so you, you, you match, you sort. Nti wɔkɔ anim na wɔn sɛ differentiate. Na wɔakɔ anim wɔn sɛ compare. Wɔkɔ anim wɔn sɛ juxtapose and what contrast. Nti temamufoɔ no bɛhwɛ na wɔn ahu sɛ saa time no a na NPP aban wɔ hɔ no, na wei yɛ sei, wei yɛ sei, wei yɛ sei, wei yɛ sei, na ɛnɛ akɔduru sei deɛ a, nti NPP deɛ wɔn bɛyɛɛyɛ no ɛna 2024 ɔman no bɛgyina so abu yɛn ho akontaa o. Nti sɛ 10 or 4 years no ɛnsoe, wɔn ntumi sisi a wɔn sɛ duru baabi a yɛkɛn. Nti wɔka sɛ oh fuel no akɔ soro 13 cedis, although sɛ aban bi bae NDC NPP kɔ no sɛ yɛgya wura firi na ɛkɔ na ɛɛ eh, fuel price na ɛdi adaneɛ na ɛyɛ sɛ ɛsa adoa sɛ parogo nso o but wura firi ɔkɔ korɔ bɛtumi aka sɛ nsɛ mmea ma akiri bɛka sɛ wɔn gya fuel ɛma yɛn at 14 point something. Kan wo deɛ. Na sɛ saa na ɔbɛka. Enti deɛ mɛka o sɛ ɔmo ɔmo kɔ no. Sɛ ayɛ sɛ wo kasa hyɛ n'anum. O dabi sɛ ɔbɛka o sɛ sɛ ne yɛgya ama yɛn nti mɛkyerɛ sɛ sɛ Ghana ɛɛtɔ fuel ɛwɔ abrɛ koro a yɛwɔ ntɔkwa wei mu 13 na ntɔkwa siiɛ na yɛatɔ bi 17 no ɛnyɛ biribi ɛ wɔn sɛ ɛnyɛ nwanwa wokɔ te sɛ prɛko awo ntafo a okay asɛm yɛ nsii because otumi wo bebree otumi wo bebree watema ase nti sɛ yɛatɔ ama no aboro saa 17 23 na Russia Ukraine war na NPP foɔ ɛkeka no a me aka so anka mete anka menka hwee okay because anka meni asɛm bi aka watema ase because 17 yɛatɔ 17 wɔ abrɛ kora na ntɔkwa ɛwɔ Russia Ukraine mm. na sɛ na Iran US ne ɛhwan aman a ɔkeka bɔ mu mmiɛnsa ntɔkwa asi hɔ yi a nua kae so wokan na sɛ yɛtɔ fuel 13 cedis a you should be frank and sincere with ourselves. Thank you. Nti Ghanafoɔ ɛhwɛɛ no ne yɛde abu party mmienu no ɛho akontaa sɛ in the midst of this war no yɛtɔ fuel one litre ɛwɔ wei pɛn so sei wei nso yɛatɔ sei nti matɔ 17 na mebɛtɔ 13 a nwanwa na ɛwɔ mu no a NDC anyɛ adeɛ no sɛn wei kyerɛ sɛ war no wɔ hɔ no nyinaa nso no yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛma fuel no ɛnkɔ soro wɔ berɛ korɔ a ɛde ɔhaw bebree ɛbɛbrɛ temamfoɔ. Me nua kae so. Papa yɛbɔ meda ase. Ma menkɔ ɛyɛ Maclean Desmond ɛhɔ. Maclean ɛwɔ ha for the NPP. Morning. Ɔte sɛ. Bɔkyerɛ nyame adom ne wote pa bɔkyerɛ no ade. Bɔkɔɔ. Mm. Alright. Ma yɛntie wɛ fuel ho nsɛm sɛ bɛ na wobɛto sɛ wo nua yi kasa wɔ ho. Ɔsi anɔpa yi ma menkyia wo ɛne wo production team na memfa nkyia sonko nso mma adwuma wura yɛwura eh, Nana Yaw Danso Abeaw. Mekyia no anɔpa yi paa nana baabi a wɔ biara nana mekyia wo. Na menkyea nananom atra nkonnwa a ɛwɔ Sahwi Ɔso Traditional Council, titiriw Yɛwura Nana Yaw Agyeman Badu a ɔyɛ abusuapanyin de ma yɛn Traditional Council no. Na menkyea yɛn nana nso a ɔyɛ Kyidɔmhene, Nana Elio Pain a ɔno nso yɛ ɔhempɔn wɔ Sahwi Nzuonzua. Na menkyea yɛ party mma from yɛ grassroot polling station saa de kɔ akɔsi yɛ national level no nyinaa. Timamufoɔ nso a ɔwɔ n'adwuma so ebi wɔ afuom baabi obi biara wɔ a wɔretie yɛn no nso anɔpa yi nso yɛkyea wɔn. Kaa so anɔpa yi um, mepɛ sɛ mede asɛm bi to anim. In fact, nkanea no adundum adundum no ɛya ɛya ama ne home no so. Ɛndra paa yɛ dum light. Ɔmo yɛ announcement. Kae so manka sɛ me manka sɛ ɔmo ayɛ announcement. What I'm trying to say ni sɛ mm-hmm. regardless mm-hmm. yɛntumi nsubject ti ma mo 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 na mo ho yɛ me mmɔbɔ ɛsan sɛ sika a from that time na ɔmo dum light anɔpa no saa de bɛsii anwummere na ɔmo sɔɔyɛ no mm-hmm. fuel a Liberty FM ɛbɛtɔ agu plant mu a operationalize ɛha no ɛno ho nti na meka saa asɛm yi de akyerɛ. But that doesn't stop ECG from embarking on maintenance. Kaya so. Yes sir. Manka sɛ that is not the issue but I am trying to say sɛ ɛyɛ ayɛ too rampant ɛyɛ adɔso sɛ fefrɛ fefrɛ kakra ne adum light no ɛwɔ mu a bɛɛ 3 minutes ne asɔ bɛɛ 1 hour ne adum no saa. Yɛsrɛ wɔn de yɛnim wɔn mu papa no a ɔwɔ hɔ sɛsi ya na ɔyɛ president no wayɛ bi pɛn wagye ne din. Ɛwɔ nkanea dundumadundum ho. Oh. Kundɔm sɛdeɛ osi hwɛ mi, wohunahuna me. Wohunahuna me nanso mɛka. Ɛnɛ deɛ mi su. Mesrɛ no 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 mpatɔ mɛ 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 mɛyɛ sa mɛyɛ sa mɛyɛ sa mɛyɛ sa mɛyɛ sa you don't decide what we say here mpatɔ mɛyɛ sa you don't decide what we say here. Kundɔ mɛ hunahuna me wani na wani na wani akɛseɛ akɛseɛ na o o hiahia deɛ ahwɛ me no ɛno no ehunahuna me. Papa na ɔwɔ hɔ sisi ano nim no wayɛ bi da. Wa subject the whole country yes. to a, a, a severe dumsɔ mm. yɛsrɛ mɛmma mo ho nyɛ saa mpopoyɛ mpopoyɛ no onim onim insider insiders a ɔmo wɔ ɔmo wɔ energy mm. sector no mm. ama yɛayɛ aware sɛ there is a looming dumsɔ. Looming. Yes. I'm glad you used that yes, word. Yes, yes. And nti nsi. No, in anticipation sɛ ebetumi asi. Yes. Ɛyà so baabi a wobɛhu sɛ wusie baabi a na yɛ gya yɛ den. So the first time a yɛdum kanea ayɛ maintenance ɛwɔ yɛ ɔso ha ɛni. I'm not saying that. Uh-huh. Me say ɛyà ayɛ too common. Hey, I'm telling you. No, ɛyà ayɛ too common. The pressure pressure deɛ I do. Yes, ɛna meka no. Because ɛsɛ amanfoɔ nneɛma nso. Oh yeah, sure, that one is a fact. Ɛsɛ amanfoɔ nneɛma. Ɛdi yɛsrɛ. Ɛna me ne okasa yi. Wode wode ka ɛnura deɛ ne deɛ ne me ne wo nya adwene. Mpatsɔ deɛ hia. Ɛnura mɛnti. Oh my my! In fact, that is why we are here yes, to share your personal perspective. Oh yeah, I do. Agree. I mean, we agree to disagree. Disagree. Yes, correct. so you can disagree with me. I can agree with myself. Say, as my maker, so that is the point. Okay. Kaso, yes, sir. Anɔpa yi ɔho adwuma a ayɛ dendenden paa kɛsekɛse ɛde ama NDC foɔ ɛne sɛ wɔn bɛ defend the increment a yɛde ato yɛn fango buo mu ɛden paa ɛden na me nua pɔpɔyɔpo ɛrekasa ne nyinaa no ne kasa no akɔ akɔyɛ ayɛ sɛ agodie bi saa no to me asɛm a yɛreka wɔ ho yɛreka issue of serious i mean i mean uh, national issue very important nti ɛyɛ sɛ yɛ accord no with every uh, i mean importance a ɛyɛ sɛ yɛyɛ because sɛ wobɛtena ha na wobɛ juxtapose justify deɛ nɛ asie no a na obi te abɔnten a, wo ho bɛyɛ no nwanwa. Ɛsiane sɛ ɛno a deɛ ɛsiiɛ ne deɛ wokaeɛ no, ɛba saa no a, yɛma temaamufoɔ no hu sɛ amanyɔfoɔ baabi te sɛ NDC foɔ, moyɛ akɔhwifoɔ twa ntorɔ. Kaa so mekura eh, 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 COMAC foɔ, Chamber of Oil Marketing Companies foɔ, ɔmo report deɛ ni. Na me me kan yɛ no firi NPA. Ɛna me ka sɛ me nso oh, yes yes. Ɔmo deɛ petrol mpo ɔmo apɛɛge no 15 cedis 19 pesos. Diesel ɛyɛ 17 cedis 85 pesos. O approximate a ɛyɛ 18 cedis per litre. Gas ɛyɛ 16 cedis 59 pesos o approximate a ɛyɛ 17 cedis. Kaa so aban ne amammuo no a yɛrebu no yɛwɔ standard yɛwɔ benchmark yɛwɔ sisidua a yɛde wee aban. Popoyopo was so right to say sɛ Mɛka baabi a ah standard a NPP aban gyaa fuel ansa na yɛ dɛn yɛfiri aban mu and rightly so 14.60 ɛna mene wo kasa yi fuel boɔ ɛden kyɛn deɛ NPP gyaeɛ wo se yɛnkɔ mpɛ ne yɛnkɔ ntra se dɛn Sisi dua bɛn na apɛ sɛ yɛka ho asɛm yi? Woaba aban mu na wonim deɛ ma ana deɛ ɛbɛma wate aseɛ sɛ NDC foɔ di akɔhwie paa ne sɛ kaa so time a fuel world market price ɛdecline yɛ significantly ɛdrɔpe yɛ ɛdrɔpe yɛ aba 61 eh, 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 dollars per barrel Ɛdrɔpee yɛ to that level 61 per barrel a world market price. Ɛno deɛ aban papa aba. Ɛno deɛ ɛyɛ magic a yɛwura John Dramani Mahama ne ne NDC aban ɛna ɛyɛ. Ɛnɛ deɛ yɛato fuel mu 17 cities 18 cities a Wote ha ɛrepɛ sɛ atwa ntorɔ adi akɔhwisɛm de akyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ na yɛmfa ntoto deɛ ɛsii n'ano ho. Monni tema de ma Ghanafoɔ. The only thing na NDC yɛ interested ɛne sɛ ɔbɛdaadaa Ghanafoɔ atwa ntorɔ adi akɔhwie. Other than that, anka wontumi mɛtena mpo saa asɛm wei ɛn justify. Ɛno a deɛ ɛsii yɛ no, dɛn na ɔkae? Ɔse NPP aban ɛyɛ wudifoɔ, yɛatofoɔ mu, ɛnɛ deɛ ɔrebɛka sɛ ntɔkwa bi asi baabi. Kaa so, yɛte yɔn so, obi atwe wo so sekan, obi atutu aba ofie. Ntɔkwa bɛn na asi Ghana? What is the issue? Sɛ ɛno a ntɔkwa nsi Russia Ukraine war sɛ a affect Ghana deɛ na yɛka sɛ president mua a waba abɛyɛ ɔmampanyini pɛn ɛwɔ Ghana ha na yɛwura John Dramani Mahama gyina simpie so aka akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ Russia ɛna Ukraine ɛkwan wa ɛyɛ almost 7000 kilometers from Accra to uh, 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 Ukraine ɛno nti Ɛfa ɛho bɛn? N'asɛm a ɔkaeɛ no, I am quoting him verbatim. Asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ, sɛ Russia ne Ukraine anya wɔn ntɔkwa a, yɛ deɛ yɛte Ghana, ɛfa yɛn ho bɛn? Asɛm a wɔka kyerɛ yɛn no no, pɔpɔrɔpɔ, futa a wofire no, ɔba no, obi atwe wo so sekan anaa? Ntɔkwa si futa. Mɛmmɔ biara in, in, in any reasonable way ɛmmɛka kyerɛ yɛn sɛ ntɔkwa bi asi wɔ baabi, ɛno nti ɛna yɛato fuo mu. Ɛyɛ aban wei ne mismanagement ah na anidaho wickedness deɛ ɔpɛ sɛ ɔdi ghanafoɔ nti ɛna wato foɔ mu sɛ ɔse ɛyɛ because of management deɛ a adɛn nti na ɛnɛ yɛkɔtɔ petrol biara yɛkɔtɔ diesel biara yɛtua one cedi on every litre yɛtɔ adɛn nti na wonyi saa adeɛ no mfiri hɔ na ɛboɔ no so nyɛ dɛn ɛnteɛ woyi one cedi firi 18 so ayɛnka 17 ghanafoɔ ho ɛyɛ hɛ kakra taxes a ɛgu energy sector so ah taxes a ɛwɔ hɔ no nyinaa no sɛ aban sɛ wosɛ yɛ management deɛ a Adɛn nti na wonyi saa taxes no nyinaa mfiri hɔ na Ghanafoɔ ho yɛ dɛn ɛnheha mo but you cannot do it because woyɛ a ɛbɛ decline ne wɔ revenue target a wo nso ayɛ dɛn wasɛte no kɛyɛ so the reality has set in as early as possible aban papa no a yɛde yɛde proud yɛ ho no ɛwɔ yi bie mu ɛwɔ yi benchmark no a standard no a na ɛwɔ hɔ no ɛnɛ ɛwɔ yi every reasonable Ghanaian biara ɔbɛyɛ ntotoho no a ɔreka no aka sɛ ah na ɛnyɛ mo na moka kyerɛ yɛn sɛ yɛdeɛ yɛba a yɛde nneɛma bɛgu akwan mu petro yɛntɔ ne sei yɛbɛtɔ no fofoofo nti ɛnɛ deɛ na wonim sɛ yɛnni authority ɛwɔ ɛkwan a yɛ determine price of crude ana petrol ne ɛɛ ɛɛ diesel wɔ Ghana ha saa na ɛnɛ deɛ wɔka Na baabi a Yawura Akufo Addo wɔ biara, Nyankopɔn paa ɔnhyira no. Nyame nhyira Akufo Addo. Ɛsan sɛ ɛyɛ nnaadaa ne akɔhwisɛm ne ntorɔ ɛna NDC foɔ dii a Ghanafoɔ nso maa wɔn asom ɛyɛɛ wɔn dɛdɛɛdɛ gye dii a ɔto aba maa saa nkurɔfoɔ wei mu no. Ɛnɛ woresu sɛ yɛ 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 4 years na time a na wodaadaa Ghanafoɔ no, woka kyerɛ wɔn sɛ wobɛyɛ biribiara by the end of the year ana 4 years. Nti aha yɛnyɛ that politicking sɛ oh yɛma Ghanafoɔ mmerɛ yɛ first 1, 2 years no na sɛ ebi a yɛbɛto aba in the name of abatoɔ nti ne yɛabɛtete nneɛma so anaa kaa so. Hwɛ, ma me mma me nua Popoyɔpo nti aseɛ sɛ he should forget about any prudent management a ɔka ho asɛm no when the reality set in. Kaa so mene mmienu John Mahama ɛyɛ hwan ɔntumi nya wo hwee. Dɛn na ɔbɛyɛ? Dɛn na ɔbɛyɛ? Kaa so me se asa January yɛ yi, January yɛ yi na crude per litre ɛyɛ 61. 3 months ni o, just 3 months. Sɛ si anɔpɛ a meba me check yɛ ɛyɛ 115.6, almost 116. Aka almost four 0.4 na akɔ akɔgyina 120, akɔ akɔyɛ times two. Nti ɛyɛ times two a, John Mahama deɛ na obetumi ayɛ? The only thing na obetumi ayɛ ɛna ɛne deɛ meka kyerɛ wo no sɛ one cedi no a mobɔ yɛ korɔ no agye afiri yɛn hɔ no as dumsor levy no saa one cedi no mobɛyi afiri hɔ ebio sɛ ɛbɛboa mpo nso a obetumi ayi all the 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 taxes a ɛwɔ energy sector no so still still n survive ɔno ankasa mpo se yɛmmɔ mpae ɛda NPA CEO lɔya Edudzi Tamaklo TV3 ɛka yɛ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ na saa ntɔkwa wɔ yi a yɛnhu yi nsizi other than that it is going to affect Ghana negatively ɛna no ne yɛhu no ɛnyɛ ɔno nko ne kaeɛ yɛwura John Dramani Mahama admittedly ɔno nso kaeɛ Bank of Ghana ah governor ɔno nso abɛka sɛ saa deɛ wɔ yi a yɛnhu yi paa sɛ sɛ ankɔ awieɛ yɛ amɔ mpae no ankɔ awieɛ a Ghana bɛsɔfa kɛyɛ so ɛnɛ inflation ɛwɔ fam but wohyɛ nneɛma boɔ ɛne sɛdeɛ fango boɔ ɛsi ayɛ di a me clearly I will say sɛ inflation figures no kora ɛyɛ cooked ɛyɛ artificial uh, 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 figures ɛna ɛyɛ nhuo because it has nothing to do with the reality on the grounds deɛ ɛwɔ fam no ɛfam fam no ah ɔmo ɔmo mɛ sɛ sɛ Ghana fo ho ɛɛtɔ wɔn a kundɔm ɛna wote hɔ yi sɛ wode wo nsa hyɛ wo bɔtɔm na sika hyɛ mu a ɛnyɛ me na ɛsɛ mebɛka kyerɛ sɛ sika wɔ bɔtɔm o wankasa wonim enti sɛ Ghanafoɔ ɛmfili the effect anaa biribi papa bi ɛwɔ NDC amammuo mu a ɛnyɛ pɔpɔyɔpɔ ɛna ɔbɛba abɛtena ha aka ɛnyɛ mema clean ɛna ɔbɛba abɛtena ha abɛka Ghanafoɔ no ankasa bɛyɛ dɛn ɛbɛhu Kwasi deɛ ɛka nyinaa ne sɛ aban fuel so teeɛ ɛwɔ world market price no wogyee nimo wogyee din ɛgye abodin akɛseɛ mode abodin akɛseɛ na aban papa aba Mahama is the hope mokeka ne nyinaa kyerɛ yɛn sɛ nnɛ fuel no ɛkɔ soro a Mahama san yɛ the same hole no aban papa no nsa yɛ dɛn ɛmmra na yɛn fuel no a ɛnɛ yɛto mu no na kwasi ɛnyɛ wei nkoa ne deɛ ɛkɔ akɔsi ayɛn deɛ o yɛbɛsen ato mu biem yɛntumi nya wɔn hute yɛntumi nya wɔn hwee obiara ni hɔ obɛtumi ayɛ ho biribi ɛnti kwasi deɛ ɛka kyerɛ aban no sɛ mhm. sɛ ɔwɔ ɔpɛ pa sɛ ɔbɛboa ma ghanafoɔ ho ayɛ ho amɔdeɛ a saa wɔn si di ɛɛ per litre na yɛtua dum so ɛnɛ sɛ de mene you are aware sɛ dum so ni hɔ obi anka nkyerɛ sɛ dum so wɔ hɔ ɛnso ade yɛn ni hɔ no yɛtua ho ka mene wo kasa yi ɛnyɛ me nwanwa sɛ within this week ana early next week GPRTU foɔ wɔn bɛtoto ɛyi ɛyi ahyɛnsodeɛ bi wɔ mu. Yes. ɛna yɛn nyan ma wɔn. No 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 ɛyɛ anticipate inim. Your guess is right. Yeah. Yes. Nipa bia. Yes. In science yɛ wɔ anticipatory mindset. Ɛyɛ real wey you don't need quantum physics to to see it because fuel na yɛatum sɛ si ano na adeɛ efiri 14 na akɔ 17 a automatically GPRT foɔ ne other transport uh, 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 arrangement no they will, they will increase their fares okay. Nti yɛsrɛ sɛ ɔmo wɔ bibi ɛyɛ wɔn ho deɛ a ɔmo nyɛ na nea eti a Ghanafoɔ to aba ma ɔmo no ɔmo to aba ama mo sɛ mo mɛ yɛ comparison Maclean mo mɛ yɛ comparison because ɛnyɛ no na Ghanafoɔ gyina so to aba ma mo. Nyame nhyira wo. Uh, memfa aseda mfa ma Recov Group of Companies. Yɛwɔ Queen Elizabeth Supermarket, yɛwɔ wholesale and retail. Yɛ wholesale branch no ɛwɔ GPRTU station hɔnom, Wiɔso anaasɛ Boako taxi rank hɔnom a. Wobɛtumi aba abɛtu nneɛma no bi wɔ hɔnom akɔ akɔgu wo shop mu akɔ akɔtɔn. Sɛ wopɛ baako bi na atɔ de akɔ fie nso so a, ɛno nso wobɛtumi akɔ ɛyɛ yɛ retail shop no. Retail shop no ɛwɔ ɛyɛ Upper Amenfi Rural Bank no n'akyi. Woba hɔ nso a, biribi a wopɛ biara no, wo nsa bɛtumi aka. Mma wo werɛ mfiri sɛ yɛwɔ ɛyɛ hotel nso so. a ɛyɛ ahɔhogyebea a the finest hotel in town ɛno na mekamfo de ama wo with our serene and conducive atmosphere no ɛno nti I am recommending it for you sɛ woyɛ obi a wopɛ baabi ada wɔde woyɛ adɔfoɔ na mopɛ baabi akɔ akɔgye mo ani anaasɛ nnamfofoɔ na mopɛ baabi adwodwo mo ho a momfa mo ani nkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Queen Elizabeth Hotel. Yɛwɔ sahwi so, yɛ serve local and continental dishes no nyinaa, alcoholic and non-alcoholic beverages no nso yɛwɔ bi. 24/7 yɛwɔ security, yɛwɔ spacious car park. Frɛ yɛn 0244 878466 anaa 0534 212702. Na Recov Construction and Trading nso wɔn abue wɔn pono anɔpa yi. Wopɛ dansie ho nneɛma nyinaa fa w'ani kyerɛ wɔn asoɛeɛ. Sɛ wopɛ ɛyɛ cement, POP cement, wopɛ ɛyɛ tiles, plumbing materials, eh, ɛdɛn na wopɛ? Wo deɛ fa w'ani kyerɛ ɛyɛ Recov Construction and Trading. Biribi a ɛfa dansie ho deɛ, fa w'ani kyerɛ Tano so. Yɛwɔ nkorabata no bi wɔ Pɛnɛl kurom, Anweam, yɛwɔ bi wɔ Tarkwa, yɛwɔ bi wɔ ɛyɛ Kestown Junction. Frɛ yɛn 0248 0244 878466 anaa 0534 212702. The Bros Phone Service, Yɛsi anɔpa yi yɛbi yɛ pono, wopɛ phone akura nko ara deɛ a, biribi a ɛfa phone ho nso yɛsan nso tontɔn bi. Nti phone no ankasa ɛne ne ada ɛyɛ accessories no nyinaa yɛtɔn bi ɛwɔ The Bros Phones Service. Wopɛ laptops a, yɛwɔ bi. Wopɛ ɛyɛ phone cover, phone protectors, phone glass, ɛna afei power banks, yɛtɔn ne nyinaa bi ɛwɔ Dwuna ase, Boada Akabrɔsan no ɛsoro hɔ nom ara na yɛwɔ. Frɛ yɛn 0550981107 anaa 0543 531524. The Bros Phone Service, ɔse quality, affordable phones ɛna yɛwɔ a yɛde ɛma ɛnɛ anɔpa yi. Saa ara nso na woyɛ obi a wopɛ sɛ wodua ɛyɛ cucumber ɛne akwanya no ɛnie. Bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ number yi na woanya bi nso so atɔ na nso tumi akɔkɔdua. Ɛyɛ quick to market na ase nso wobɛsan anya ɛyɛ stronger yield. Ɛno nti fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Meridian Seeds and Nurseries foɔ asoɛeɛ ɛwɔ ɛyɛ Ghana ha sei. Wɔn ɛwɔ Senko Avenue, plot number 6, India Ocean Street, North Jowlu, Ghana, Accra. Anaa frɛ 0507 583621 0207 387 13 387 013 ma mensi so biom 0207 387 013 wofrɛ a wo nsa ɛbɛka bi East West Seed wɔn asɛm na meka yi. Ma menka wo sɛ ɛyɛ Dr. Afriyie ne hospital a yɛato din Green Shield Clinic anaa hospital no. Seesei deɛ wɔn se wɔn dwene wɔn ho nti wɔn ɛreyɛ free eye screening de ama ɛyɛ obi biara a ɔte me nka ɛna anɔpa yi. Nti ɔkyena na wɔn ɛrefiri aseɛ. Sɛ wowɔ Tano so, wowɔ Datano, wowɔ Ahokwaa, wowɔ Kokokurom, wowɔ New Site, Kunzin so ne Mpɔmaa mu. Ɔkyena wɔn bɛba mo asoɛeɛ ne mo aba abɛdi saa dwumadie yi. Nti wo biara a w'ani haw biara no, ɔkyena try sɛ baabi nkuro a mabobɔ bɔ so yi nyinaa no, adɔkotafoɔ no bɛba hɔ na wo ne wɔn ahyia na ama wo nso so woatumi agye wo ho. Ɛsiane sɛ ani deɛ Ɛno ara na ɛyɛ biribiara. Wopɛ blocks de asi wo fie a, ɛyɛ Jnaik Block Factory. Yɛwɔ Anweam kwantempɔn no so a yɛbɛn Rock East Guest House. Wotɔ blocks wɔ yɛn so a, yɛde gu ka mu de kɔgya wo. Delivery yɛ free. Frɛ yɛn 0246 442742 anaa 0244 194177. Pɔpɔyɔpɔ, ɛɛ ma mentie o. Senior makae so deɛ me nua Marklin wɔka no wɔse amammuo yɛ nkɔmpɛ nti mahu deɛ ɛha no ɛna mahu deɛ ɔpa nakyɛw a ɔkaa sɛ ɔmo gya fuel 14 point something nti ɛnɛ aduru 15 nti deɛ na ɔka sɛ ɔmo gya 14 ɛna ɛnɛ aduru 15 ɛno ɔyɛ comparison sɛ ɛden nti deɛ ɔka no sɛ Ghana foɔ atiefoɔ mfa no serious me nua kaeɛ so hwɛ Yɛte ha, NPP 8 years na wɔn bɛdi yɛ no, a yɛka sɛ aban papa aba nyɛ yɛ na yɛka o. Wɔn nso ɔka sɛ Ghana foɔ. Nti na meka sɛ NDC aban no, yɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ Ghana foɔ fɛ nyɛ NPP foɔ. 8 years no, wɔnka time a lɔre fɛ, baabi a wɔfa lɔre fɛ kɔduru yɛ no, yɛsan tee so. Yɛbaa yɛate lɔre fɛɛ so ama obi ahu sɛ ampa ti na na ɛnyɛ yɛn na yɛka sɛ aban papa aba o. Ghanafoɔ na ɛto Mahama din sɛ ampa apam aban papa aba because na ɔforo kaa kɔ bɛkwae no ɔforo a nteso ayɛ deɛ bɛn aba ɛnyɛ yɛn na yɛka wɔn nso ɔno aka sɛ inflation aba fam ɛnyɛ yɛn na yɛka Mahama di wɔn nyia no mo journalists ne Ghanafoɔ nyinaa yɛ asɛse no base wɔn nyia no sɛ ofeli anka Ghanafoɔ ka sɛ ɔyɛ deɛ bɛn wafeli tumi nua deɛ meka ne sɛ Ɛnyɛ wɔn topic ɛna yɛ discuss o. Enti ne 15 cedis ne ho ahwan yɛ ɔkeka no. Me nua kɛɛ so me ba ha wama me 15 adeɛ wɔ ha. Oh but nsɛ. Me kyerɛ sɛ me me ba ha sɛ me kura phone. Yes. Ka me tumi de me topic aba. Ɛboa But deɛ wo ka yɛ no. Ɛboa me de ma wo no ɛyɛ 13 Mo nti ne 15 cedis ɛnyɛ no ho asɛm na yɛ ka wɔ ha. Ɔno no se Comac fɔ se yɛbɛtumi yɛbɛtumi atɔ de se. Ɛna nti mɛ pɛ akyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔno ne deɛ na yɛ ka wɔ ha. Wɔ se. ɛɛ wɔn gya 14 yɛde akɔ 15 ɛna nso mekyerɛ sɛ wɔ topics na me discuss wɔ ha no 13 ho asɛm na yɛka hmm. ti Ghanafoɔ ankasa with reasonably no sɛdeɛ ɔka no based on common sense ɛbɛ mi ehu sɛ the 13 ɛne deɛ yɛatɔ no 17 no ɛnyɛ pɛ nti sɛ Ghanafoɔ ɛbɛ ɛbɛ susu na wɔn ahu sɛ ampa yɛatɔ adeɛ 17 da na sɛ ɛnɛ wɔ 13 a Esu no a wosu no ne sɛn? Obade sɛ 17 nso so wom. Ɛna mɛkyerɛ sɛ. Yɛtɔ diesel no 17. Ɛna diesel no saa time no a yɛtɔ no 17 no, mm. wɔn time no yɛ 23 Ghana cedis. Okay. Deɛ mɛka wɔn atoma ase. Mm. Nti 17 13 na wɔka no, megye tom. Ɛna mɛkyerɛ sɛ Ghanafoɔ nso ahu sɛ yɛatɔ litre 17 fuel na eh, diesel no ɔka yɛtɔ no 23 sɛ yɛtɔ no 17 ɛne 13 na sɛ me nua lɛ common sense common sensically o ɛnyɛ technical 17 14 ti Ghana ni bia with common sense wɔn fa calculator with eh, counters sɛdeɛ ne ɛwɔ kg no sɛ na adeɛ 17 ne 13 na sɛ ɔtena ha bɔ bena wɔn mu nim deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ti na mɛkyerɛ sɛ obi a ɔtan no ɔsa wasa a ɔkyerɛ ne sisi meba mɛka sɛ ɔsɛ manka sɛ definitely ɔbɛka sɛ saa na ɔmo gyaeɛ ti ɛnyɛ deɛ NDC foɔ Yɛyɛ ama na yɛ NPP foɔ fɛ na yɛyɛ deɛ ɛyɛ Ghana foɔ fɛ ɛne wɔn akɔnɔ ɛnti wɔn to aba maa yɛ no senior man kayɛ so ɛno na yɛyɛ ti ɛ NPP foɔ wɔn pɛ a wɔn nsunsun mogya wɔn ntwi wɔn mu tan ne bɛte nyɛ pɛ ɛnyɛ deɛ wɔn pɛ sɛ yɛyɛ na yɛbɛyɛ deɛ ɛyɛ Ghana foɔ ɛfɛ ɛne wɔn akɔnɔ ɛnti wɔn de yɛ baayɛ no ɛno na yɛbɛyɛ tɔn pɔ wɔn nsu. Okay. McLean, my mama a few minutes now you move on to other stories. Kazo, yeah. Me nua pɔpɔyɔpɔ, in fact, ɔyɛ a great disservice to ɔno ankasa ne ho. How? Because quote a mede maa wo no. Oh yeah, sure. I made a definite reference to COMAC. Yes. Chamber of Oil Marketing Companies. Ɔmo mm -hmm. prices a ɔmo de baayɛ. Eti ɛnyɛ me deɛ odi fuel ho dwa. Na wo a woyɛ teacher ni, woyɛ kuani, wo sɛ ma yɛ ntie ɔno, na me na mede me na mede baeɛ. Me, eh, but he said he is also basing his argument on nea me me so mede maa no. Ah, ɛno no so dɛ dɛ based on pɔpɔyɛ ɔpɔdeɛ no National Petroleum Authority ɛna wɔn nso ɛde wɔn absolutely yes men men dispute that yes but I'm also saying sɛ deɛ me kóòtù yɛ do wɔn fɛ coming from me man fa nfiri mi fie na mi ba yɛ pɔpɔyɛpɔ ooo ah ooo ooo ma yɛ nkasa gya o de gya wakasa wie ɛyɛ no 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 ɛnyɛ no na yɛ ka wasɛm wa meba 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 o kasa meba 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 mɛ nsɛ program in fact wayɛ sɛbo initially mɛ nsɛ program no mesrɛ wɔn kasa mi yɛ teacher ni wayɛ sɛbo meba mi to fuel you should not say say i'm teacher meba yɛn kɔ dwena se nkɔhwɛ sɛ fuel one litre 15 cedis na wɔka na correct mɛtua ka sika no yɛn kɔ dwena se fuel the whole thing is the chamber of oil marketing companies no wɔn nso wɔ hɔ ɛna wɔn nso de wɔn ɛboɔ aba based on ɛyɛ fuel nsɛm a yɛ discuss yi a what i know in discussions no ɛne sɛ sɛ asɛm a yɛreka no ne other side nso so ɛwɔ hɔ a you can also bring it in absolutely hold on hold on you can also bring it in and that is what he is doing nea wososo woka no you are right perfectly because i read from the national petroleum authority wɔn prices deɛ no ɛyɛ 1317 and he is also basing his argument on ɛyɛ the comac that is the marketing companies wɔn nso ɛdeɛ so there is no problem. okay so, kɛse mi n so absolutely wei ɛyɛ ɛyɛ too basic o hiya sɛbi kg ni wɛn obi a o kg kura ama ne n ti sa ase mu yase ɛyɛ basic. it's an insult. No oh no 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 tie asɛm no yɛaka yɛwie ɛhɔ no don't go there. Kaso. Sɛ to say sɛ ɛyɛ kg na ɛwɔ so wohia kg to understand. Mese ɛyɛ basic. I agree basic. Anyway kaso hwɛ Ghana wɔ ho Ghana fo ankɔtɔ aba ama NDC foɔ because sɛ sɛbi ewura John Dramani Mahama ɔyɛ tenten na ɔyɛ tietia ɔso ana ne ho bi na ɛfɛ. They were voted to solve problems. They were voted into power to solve problems a ɛ confront yɛn as a country. Ɛno nti na Ghanafoɔ to aba maa wo. Woka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ woyɛ the better or the best alternative. A yɛde Ghana hyɛ wo nsa a, wobɛba paradise aba Ghana. Wobɛyɛ Ghana yie, wobɛyɛ nhyehyɛ ama Ghana akɔ nkan afa ne ntampa de afura. Ɛnyɛ no ne yɛka. Ɛnoa ne yɛka wɔ ha yi. Pɔpɔyɔpɔ, saa asɛm wei deɛ ɛna ɛyi ɛɛ ɛnyɛ deɛ mbibifoɔ bɛyɛ ɛna onim Ghanafoɔ ato aba ama mo, ɔmo anto aba ama mo sɛ mo bɛtwa wɔn mpoa ɛnidi wɔn atɛm indirectly. Sɛ mbibifoɔ nyɛ Ghanafoɔ, mo pɛ a mo nyɛ wei ne ade ade no, ɛhyɛ Ghanafoɔ abufuɔ ɛma Ghanafoɔ hu sɛ basically no wo wo abrogate ana wo allocate some arrogance to power na mo mo nya ɛsɛ mo hyɛ Ghanafoɔ no. That is what that is what you are doing. Deɛ woyɛ yi saa na ɛkyerɛ. Because for you to say sɛ yɛnyɛ deɛ ɛbɛyɛ mo fɛ, deɛ yɛyɛ ama Ghanafoɔ ɛna Ghanafoɔ se aban papa aba ne ade ade no, ɛnyɛ de na Ghanafoɔ hwɛ. Eh, but sɛ nea Ghanafoɔ hia no is what John Dramani. Enti deɛ Ghanafoɔ hia ne sɛ yɛbɛto foɔ mu akɔ 18 cities anaa? But sɛ obia ɛnka sɛ adeɛ boɔ ɛnyɛ static, ɛyɛ static obia ani gye ho. That is what they told us. Ɔmo se NPP o, kae so ɔmo se NPP aban yɛ wicked. Nana Akufo Addo wɔyɛ wicked. In fact, na NDC foɔ bi kora ɛbɔ mpaeɛ sɛ Akufo Addo koraa no ɔnwu. Ɛnɛ papa no yɛ 82 years. Ɛno nti na mɛka sɛ baabi a ɔwɔ biara Nyankopɔn yɛ dɛn ɛnhyira no. Because nsɛm a mo kaeɛ no ɛnyɛ ɛno ho ano yie ni. Nsɛm a mode gyee tumi no ɛnyɛ ɛno na afei deɛ ɔbɛtena ha a ɔka akyerɛ Ghanafoɔ no. Nsɛm a moka kyerɛ Ghanafoɔ no deɛ moyɛ no ɛ ɛ there is a vast difference. Emu wa. Do what you promised Ghanaians. But if I'm to do what I promised McLean, na sɛ there is a hitch somewhere a. Kaa so no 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 saa asɛm no mpo deɛ mɛ sɛ ɛno nti na mema I made a reference to you me reference o me reference o ɛha to ɛha to ɛha to Middle East I am asking a ɛha to Middle East aburo 7,000 kilometers. Mama no nsi ɛha to Middle East yɛ sɛ ɛyɛ 6,600. Mɛ sɛ sɛ mka sɛ obi atwe nsu ti yɛ Ghana ha wote ha yi etuo bɛ na obi atwe wɔn so ntɔkwa asi Ghana saa asɛm no mpo deɛ moma yɛnyae ka. Yɛnyɛ etie. Okay. Because sɛ nnura yardstick a wosu yɛ no benchmark standard ɛno a wosu yɛ no you can use it today. Okay. Ɛba saa na na wodi akɔhwie kyerɛ Ghanafoɔ. Maclean meda ase. Ma yɛmfa nsi wɔ ha na afei yɛ move on yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ nsɛm foforɔ mu. Nea wotee ne ni yɛ Maclean Desmond ɔwɔ ha for the NPP ɛna Pɔpɔyɔpɔ nso so ɛwɔ ha for the NDC. Ma menkae wo sɛ ama me ne w'ansɛ na ɛfiri yadeɛ nti, yade koro yi ara nso mu ɔkwabenane di nya. Na mmom wote hɔ na woretie me anɔpa yi, na woapɔ so woapɔ so rewe wo, rheumatism nso so reha wo, wo sisi yɛ wo ya a, Dawood 360 yɛ adu pa a aba dwa so a ɛyɛ ma obi biara, barima barima wobɛtumi, barima ɔbaa wobɛtumi ano bi, but ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuru, nea ɔrema abɔfra no foɔ ne nea ɔnyaa mfeɛ dumienu. Saa ara nso so ɛna joint pains, general body pains, rheumatism ne waist pains yi ara no, yɛbɛtumi nso so de ɛyɛ Dawood ointment de atwitwi de asa saa yareɛ no nso afiri hɔnom. Enti wotwitwi no na woresan memene bi. Nea n'anum ato a ɔntumi ne die, ulcer ɛreha no ne malaria nso de no ɛma ne ho ɛrekyere no no, wo deɛ ɛyɛ Dawood herbal mixture. Nnuro yi nyinaa ɛfiri Dawood Herbal Hospital a ɛwɔ ɛyɛ Asawen so. Frɛ mpanimfoɔ wɔ 0244885437 anaa 0201681717. Wofrɛ a, nnuro yi wobɛnya bi. Anaa wokɔ bea a yɛtɔ aduro biara nso a, ebi wɔ hɔ. Yɛse your passion, our style. Ɔno your style, our passion. Ɛno nti wodrɛse a, Drɛse yie na hyɛ ntaade pa. Sɛ worekɔ asɔre, worekɔ party, dwumadie bi a worekɔ ase a wobɛhia ntaade pa ahyɛ de akɔ deɛ, ɛyɛ PNK Closet na merekamfo de ama wo. Sɛ wopɛ bags, wopɛ shoes, human office wear, mmarima ne mmaa deɛ, nkwadaa ntaade, ladies accessories like jewelries ne deɛ ɛkeka ho no nyinaa, yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ PNK Closet. Yɛn nneɛma no yɛtu bi tɔn, wobɛtumi nso aba abɛtɔ no mmaako mmaako. Yɛwɔ Tano so a yɛbɛn Anwona Kurom Junction. Ɛdan a Ayimens Star Electricals wɔ mu no, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Woba Nkran nso so a, yɛwɔ Tabora Junction a yɛne Victory Bible Church di animhwɛ. Frɛ yɛn 0594985197 anaa 0248186530. P&K Closet, yɛse your style, Our Passion. Na memfa wei mfiri aseɛ wɔ ɛyɛ Maclean ɛhɔnom. His Excellency John Dramani Mahama ɛyɛ Srem Sɛ Gyata Ghana mampanin ɛna ɔde asɛm ato dwa. Na n'asɛm a ɔde ato dwa a ɔreka nyinaa no, ɔse saa LGBTQ hwan hwan nsɛmsɛm ne ho bill ho nkorɔ ne ba a akɔ akɔdi parliament. His Excellency John Dramani Mahama, time a na ɔwɔ opposition ɛna ɔmaa Ghanafoɔ aso ɛteɛ sɛ ɛɛ nea Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛreyɛ no ɛntwa yie. Na ɔno deɛ sɛ yɛde krataa no ɛbɛto n'anim sɛ ɔnsan a, ɔnnya 2 seconds ɔbɛsan. But ɛnɛ n'asɛm a ɔreka nie. Ɔse anti-LGBTQ bill not Ghana's most pressing concern but must be addressed through democratic processes. Mahama na ɛreka sɛ. Ɔsɛ President John Dramani Mahama has described the LGBTQ+ issue as highly emotive and sensitive, stating that while it has sparked a complex national conversation, it is not the most important challenge facing Ghana at this moment. Speaking at the presidential dialogue with civil society CSOs at the Jubilee House, President Mahama emphasized that Ghana is still grappling with the provision of basic needs, including education, healthcare, jobs, food, clothing, and shelter. He says, and I quote, "I explained during my recent engagement with the World Affairs Council that it is not the most important issue we face as a nation," the president stated, unquote. "We are also still grappling with the provisions of basic needs of education, healthcare, jobs, food, clothing, and shelter." McLean, I'm into you. Kazo. Yes, sir. Mete yɛ nyinaa masi me tiri ase a mafɛre ama fɛreɛ paa ɛna ahyɛ me ma. Yɛwura John Dramani Mahama wɔ ho. In fact, some of us yɛkaeɛ, yɛtena kasafidie so kaeɛ sɛ papa yi a Ghanafoɔ mo sosɔ no so yi, wayɛ bi da o. Ɔnyɛ a new breed of, I mean, person, ɔnyɛ different person biara. He is the same John Dramani Mahama na ɔbɛyɛ vice president a Ghanafoɔ ɛto aba ma no 2012 a ɔsan bɛyɛ president, though na controversies bebree ɛwɔ ho, but ɔsan bɛyɛ president from 2012 to 2016. Papa yi wɔ specialty in churning out lies. Yɛwura na yɛwura John Dramani Mahama yɛato aba ama no no, ɔyɛ obi a to me personally n'ano ɛyɛ mmienu mmienu. N'ano ɛyɛ mmienu mmienu. As for example, time a COVID baayɛ no, ɔwɔ Ghana a ɛwɔ nsɛm a wɔyɛ dɛn ɔka. Then opposition. Yes. Otu kwan so na ɔkɔdi amanɔne a, because sɛ na ɔpɛ external favour no nti no, ɔwɔ asɛm a ɔka. Papa yi ne position clearly ɛne deɛ wɔkenkan yi sɛ Ghanafoɔ ɛde abangua no hyɛ ne nsa as president of Ghana, ɔnni nna LBGTQ+ ɛ ɛ ɛ ɛ a na asensɛn yɛ kɔn mu a. In fact, kɛse ɔkae a saa asɛm wei e play a very critical role in the elections a yɛkɔɔyɛ 2024 demonstrations a yɛn nua Sam George a ɛnɛ ɔyɛ communication minister ɔkaayɛ, ɔyɛ yɛn nsɛm a ɔkaayɛ. In fact, odidi yɛwura Akufo Addo atɛm as president, otwa ne mpoa indirectly ɛdidi n'atam. Nti mpo deɛ saa asɛm wɔ ekura mpo no, menim sɛ ɛnyɛ sɛ ne yɛ discuss a, menim sɛ parliament mpo wapass bill no ama president a ɛsɛnte kora dadaada. I'm telling you, no, that is the reality. Nsɛm a wɔka kyerɛ yɛn no. Nti yɛ na mehwɛ w'anim no because I know you read a lot. Nti nsɛm bi wɔ hɔ a woka. Mese me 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 dabi mese me ah. me nim ah. me nim po sɛ dabra. Ah. Ah. Yes. Kaso asɛm a yɛka ɛnyɛ aseresɛm o. Ɛnyɛ aseresɛm. But o preach virtue. Aha. Na wa practice something completely different. Ɛnyɛ ɔno na ɔyɛ ɔyɛ Assemblies of God ni no. Ghana yɛn population a yɛwɔ ɛyɛ bɛɛ 33 million. Out of 33 million no, emu almost 71% ɛyɛ Christian. Enti saa asɛm wei, ɔmo kan yɛ ma Akristofoɔ a wɔgye Nyankopɔn di paa gyina so to aba maa mo. Ɛnɛ deɛ, ɔmanpanyin a yɛato aba ama wo based on that ne se LBGTQ plus ɛnyɛ pressing issue ɛwɔ Ghana ha. Na time a na mode yɛ propaganda yɛ ho demonstration ne deɛ, sɛbe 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 o, sɛbe sɛbe sɛbe, ne yɛakɔkye sɛ bɛrima bi ne bɛrima bi ɛ ɛ popopo saa time na ne bɛrima ne da anaa? Mɛnsere o, mɛnsere because deɛ moyɛ ne deɛ papa yi ɛyɛ yi, ɛne nyan papa. Ɛnsɛm a mokaeɛ no ahu ama Ghana sɛsi ahɛ kaso NDC within one year 4 months ni Ghanafoɔ nim ɔmo ho ara ma nuhu paa Ghanafoɔ nyɛ sɛsi ya no ɛnyɛ asɛm ketewa. Deɛ yɛka nyinaa deɛ yɛka yɛ ɛne deɛ deɛ yɛka ɛmo abura ɛmo abura kyɛ sɛ akɔyɛ sɛ waka sɛ mɛkɔ asan nso ah afɛ deɛ yɛhu yɛ a wofiri takoradi na ɛba deɛ yɛka yɛ no ɛnyɛ no na yɛdi ho nkɔmɔ ɛnɛ yi LGBTQ plus no ɛyɛ pressing issue. Ɛ wonim Ghana yɛ moral issues wɔn ho ɛne yɛ cultural issues yɛn fa nni agorɔ. Wokɔ western world na ah wokɔ elsewhere a kaaso panyin te akonnwa so ana abɔfra te akonnwa so a ɔnsɔre ɛma panyin na tena so o because ɛne yɛ norm ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ nanso woba yɛn abibire mu ha particularly Ghana. Yɛn nneɛma ɛyɛ no ɛyɛ different. Enti Ghana yɛnfa yɛ social issues, yɛnfa yɛ moral issues, yɛnfa yɛ cultural issues, yɛnfa nni agorɔ. Ɔmampanyin watiti brabiem. Ɔmampanyin atiti ɔmmɛka kyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛkaa saa. That is your expectation. Yes, because wontumi nka sɛ woba a yɛde bɛl ne brɛ wo a wo deɛ wo wonkenkan mpo wonredi ɛnɛ deɛ wo se ɛyɛ sɛ bill no yɛyɛ no in a democratic na Ghana sɛ bi yɛ wanda coup d'etat yɛde coup ɛwɔ Ghana democracy ni yɛ dɛ yɛ practice eti deɛ ndo akyi wogyina asɔfofoɔ anim wogyina Assemblies of God asɔre dan mu ɛka yɛ no na nkɔka different thing yɛhu different thing all together different ɛtena mɛka sɛ papa no n'ano yɛ mmienu mmienu. Ɔka wei a, fo tumi na ɛnyɛ nwanwa. Ɛsan sɛ kaa so time a NDC ɛyɛ campaign 2024 no, papa wei ka kyerɛ yɛn sɛ amanyɔsɛm wotumi twa ntorɔ kakra ana meboa me nam kae. Na ɔte saa asɛm no wɔ Ghana ha. Ɛno nti ɛnyɛ nwanwa sɛ ne nneyɛɛ a ɔreyɛ abere a yɛde ɔman no ahyɛ ne nsa ɛne nneyɛɛ a na ɔrekeka in opposition no ɛyɛ different. Ɛnyɛ nwanwa because kaa so onim mede ma no si onim yɛwura John Dramani Mahama sɛsi adeɛ ɔyɛ ne sɛ he is not accountable to anybody because ɔmmɛrane for president bi na obiara bɛbisa no sɛ ɔmampanyin wokae sɛ wowɔ opposition LBGTQ wokaa sɛ woba yaa yɛde bɛl ne ba a ɔnkenkan mpo bɛsan obi sisi yɛ ɔne ho nkontabuo bia ne 4 years yi so a ɔkɔ akɔtɔ ne bɔle bambɔe adwodwe ne ho. Ɛno nti sɛ ɔyɛ abrabɔ deɛ ɔyɛ biara ne ne yɛ biara no ɛmfa ne ho sɛ Ghana bɛyɛ dɛn, ɛmfa ne ho sɛ ɛnɛ LBGTQ plus yɛ yɛbɛpaase bill no yɛmpase o, ɛnyɛ n'asɛm because he's not accountable to anybody. Maclean mi da ase. Pɔpɔ. Ohun ɛyɛ. President Mahama sɛ ɔsesa n'ano. Ɔka sɛ wɔn sɛ wɔn se wɔn no watema ase ti obi ka sɛ wɔn no a. Ɛɛ sɛ ɔno n'adwene na ɔkyerɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ ɛna mekyerɛ sɛ adwenkyerɛ ɛna ɛna mekyerɛ sɛ adwenkyerɛ te sɛ mpaboa size no. Pɛpɛpɛ. Ti sɛ ɔkaa sɛ Ghanafoɔ na ɛka sɛ ɔsesa n'ano a anka mɛka ho hwee a ɛnyɛ yie but ɛno yɛ ɔno personal opinion. Correct. Watema ase. Mɛ na ɔyɛ adwene. Ɛɛ me nua kae so NPP foɔ adeɛ baako a ɛsɛ wɔn hu ne sɛ sɛdeɛ me nua Makini wɔka no wɔbɛka ka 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 ɛɛ NPP na Nana Addo ntumi mma biem Bawumia na wɔn pɛ sɛ ɔbɛdi president no wahu wɔn ankasa gyina Ghanafoɔ nyinaa anim o aka sɛ mandate na yɛde maa wɔn no sinima kaa so wɔanyɛ adeɛ nti mennim deɛ nti a NPP foɔ ɛsɛ nya ahoɔden ɛna ɔmo keka sɛ Mahama ɛnyɛ the options me nua kae so Mahama na wɔnyɛ option no yɛnyɛ nkwalaa wɔ Ghana o me nua sinima kae so me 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 te ase si a me nua kae so yɛ yɛ mmienu wɔ abusua mu wahu na me nua kae so yɛ yɛ hu me no na wo na wɔyɛ ɔhene yɛ o ɛna yɛ tu me ma Yɛhu me pɛ ne yɛtu me na mɛdi adeɛ no, ɛne yɛde wo kɔ baabi sɛ ɔkaeɛ so koraa deɛ ɔbɛdi ɔhene no koraa deɛ ɔno mpo deɛ wamɛbɔ berɛ ama kuro no. Na mene akaeɛ so sɛ abusuafoɔ no sɛn hu ɛsɛn bɛtu me ma wo bɛdi adeɛ adeɛ ne yɛka akyerɛ me. Abrabɔ no a wobɔɔyɛ no nti abusuafoɔ no na ɔmaa mu no sɔre tia wo a yɛgye akonnwa firi nsa di maa me no na sɛ ɔmaa mu no ɛsɛn ho sɛ dabi yɛnsan mfa kaeɛ so mmra. Ɛdeɛn na wɔn hu wɔ me mu a me nua Kaya so, ɛno nti wɔn de wo baeɛ? Wɔn wɔn hu no sɛ meyɛ papa. That is it! Ɛna NPP foɔ wɔn ka no, ɛnyɛ me na mekɔ nso ɔse wɔ dabi ɔse wɔ kotu deɛ Mahama kaeɛ, nti me kotu deɛ Bawumia kaeɛ sɛ wɔn kɔ wɔn race no, na nsɛ wɔn kɔto wɔn abatoɔ yi a, wɔn aka sɛ NPP deɛ Ghanafoɔ kaa sɛ wɔn bɛyɛ no, wɔn antumi anyɛ, wɔn anyɛ adeɛ nti Ghanafoɔ mfa wɔn mfomsoɔ nyɛ deɛ bɛn, ɛnkyɛ wɔn, ɛma. Ɛmfa wɔn mfomsoɔ nkyɛ wɔn, na wɔn anyɛ hwee. Ɛma ɔsɛe yɛ ado twum ɛbɛ respondee ɛka sɛ Bawumia ne n'apamfo na wɔn anyɛ adeɛ no ɔno as education minister no ɔyɛ deɛ na ɛsɛ no sɛ ɔyɛ ara mɛboa. Nti panin deɛ ɔko ama no koraa pa Ghanafoɔ kyɛw sɛ wanyɛ hwee. Nti wo bɛgyina na sɛ wo ka sɛ NDC aban ntumi nyɛ hwee mmoa wɔ man no a, wo nua kae so Mahama nsesa n'adwen. Wɔka nim ɔse ɛnyɛ pressing hot issue so obi ka sɛ adeɛ ɛnyɛ pressing issue a that nti ɔno sɛ ɛkɔ school no yɛ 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 wokɔ ɔmo a economics fɔ no afrɛ ɔmo hwɛ Scale of preference. Scale of preference. Nti to Mahama no ɛno no ɛnyɛ pressing ɛma no but maybe to Maclean ɛyɛ pressing. That nti na meka no that is ɔno opinion. Nti me ɛnsɛ meka sɛ opinions are made to be what to justify ɛna ɔno aka nti ɔno nti na meka sɛ as ɔman na ɛwɔ ha no the pressing issue supposed to be after drawing the scale of preference no what the people of Ghanaians need most ɛna ɔka sɛ. Then how come Mahama when in opposition was pursuing. Ɛna ɔse bill no yes sɛ yɛto aba ma na ɔbɛsan Nti yɛpɛ sɛ anka me nua Makere nka sɛ ɛnora, ɛnora akyi, wɔn de bere no ma wansan. Kaa so, hwan na ɛde saa bere no ama Mahama a wansan? Obi amfa nkɔ. Obi amfa nkɔe. Me nua kaa so, deɛ meka matem ase. Ti o yɛse sɛ obi asesa n'adwene a, me nua kaa so, yɛte Ghana obi de bere ama Mahama na wansan. Ana mɛboa. Mahama, aborɔ wɔn a wɔn sɔpɔto Saa LBTQ plus no a yɛka no, wɔkɔ aburokyire a wei ka no, nsɛm a wɔbisaa no no, ɛna wɔhu sɛ mm papa no still na ɔwɔ opposition no, adwempa a ɛwɔ ne tirim sɛ wɔse Ghana wɔgye nyamesom di ɛna ya ya yamammerɛ nso ɛnsosɔ saa adeɛ nso wɔnnye ntom nti no, ɛna na Lincoln University wɔkɔbɔ n'aba sɛ wɔn ammɔ a wɔse wɔn ammɔ a memfa mensesa me stand ɛwɔ position sɛ saa bill no memfa me nsa nhyɛ aseɛ. Wɔn de ba a, mede nsa bɛhyɛ ase nti wɔn ɛyɛ deɛ bɛ ammɔ n'aba so ma no gye tom. Nti wɔkyerɛ sɛ, sɛ ɛnyɛ pressing issue a, nso wɔbobɔ nneɛma bi a sɛ sɛ mmerɛ sɛ Ghanafoɔ nsa ka a, ɛbɛboa. But ɛno wanka sɛ sɛ wɔn de ba wɔnsan. Nti wɔnka sɛ oh ɛno last week yɛde kɔe, wansan. Ɛno a yɛsan de akɔ, wansan. Nti deɛ na ɛkyerɛ sɛ opposition a me nua kaeɛ so, ɔkaa sɛ ɔbɛsan no, wansan. Yɛhuu sɛ NPP Nana Addo ne Bawumia penti Jubilee House LBTQ plus gay foɔ colours wɔ abrɛ koro a na Kama Harris ba Ghana. Yɛ penti But I, colours. I, I do remember. Yɛ penti ne colours wɔ abrɛ koro a the ambassador I, of this I, I do remember ɛwɔ wei. this, this current government. Was it latter part of last year? Same thing happened ɛwɔ Jubilee House. Eh? The colours. Ɛna mese. Yes. Same thing happened. Mese. Wɔn no deɛ esii wɔ hɔ no ayɛ penti yɛ no Nana Addo deɛ ɔmo ɔmo penti yɛ no ɔmo aborɔfo no ambassador no hu sɛ Nana Addo ɛkɔ aburokyire bisa no sɛ saa wei no sɛ na wosusu hu no oh na ɔnyɛ ɔmo na na ɔmo di mu tintima ɛyɛ mo nkurɔfoɔ no bia ɛnyɛ ɛnyɛ yi ɛɛ US vice president ah mesi wɔ ba ha no mesi na ɔnim ahu eti sɛ deɛ wɔka nti na me nso meka so sɛ ɔno nso ba ha ne yɛ penti yɛ mese sinema kaayɛ so mese. when sɛ ɛyɛ light na yɛ a wɔde yɛ sa yes because I I I do I do remember. Eh, mi ni ɛka so sɛ yɛ de light wɔhu ɛyɛ sticker ɛma baabi a wɔn te bea no ɛsesa how do you call it. ɛyɛ painting really. Me too. Enti enti sɛ wɔn anfa saa light no anyɛ saa adeɛ no a saa na ɛhɔ ɛhɔ na ɛhɔ te ana? Ma ma hu. Last year. Ɛna ɔno nso anka ha mpo me andiscuss deɛ esi yɛ me yɛ ka. Enti me nua kaya so. Enti Mahama obiara nfa abɛɛ no nkɔɔ hɔ na ɔnsan yɛ. Ano nti mepɛ sɛ ɔka sɛ wɔn de akɔ so ɔnsan. So ɔka no. Ɔnka sɛ ɔnsan. Mmɔ nti ɛde nti na wɔn ka sɛ yɛnfa ɔsɛ bɛɛ ɔnsan. Yɛmfa nkɔ yɛn na ɛde akɔ. Obi anka sɛ ɔse ɔnsan. Ɛnyɛ ɔka sɛ. Maclean anka sɛ. Ɛhɛn ɔse deɛn. Wanka sɛ. Ɛna ɔse wɔnka nɔkorɛ because ɔkaa sɛ yɛto aba ma na ɔbɛsan ɛna wɔnsan nti ɔnka nɔkorɛ. Ɛna mebisa sɛ sɛ ɔmo de akɔ na wansan a ɛna nka ɔbɛka sɛ ɔnka nɔkorɛ. Nna ka so. Because Maclean se Mahama se ɛnyɛ pressing issue. Ɛna mese ɛna ɔkaa sɛ enti ɔse n'ano yɛ mmienu ɔnka nɔkorɛ. Wɔyɛ yɛ NDC foɔ yɛ kɔhwifoɔ. Dɛm kɔ atema ase. Ɛna me nso mpɛ sɛ ɔhu sɛ wɔnka da a yɛde bere no kɔɔ yɛ a president ansan nti. But ade wei ɛho nhia yɛn. Da a me nua kae so. Adeɛ nti wɔabobɔ nneɛma a yɛhia sisi abatoɔ. Me nua kae so. Mese sɛ mese sɛ yɛto yɛto aba wɔ ho. Yɛkɔto aba no. Me a mete ha no. Ɛnyɛ me motive ne sɛ meto aba ma abɛn bi aba ma ma wɔbi adwuma ma mayɛ bio. Nokorɛ. Eh? Nokorɛ. Ana? Yeah. Nti obiara wɔ deɛ nti ɔde to aba no. Yeah, sure. Nti na wɔkyerɛ sɛ wanka sɛ oh mo de ba a mensan o. Wɔse pressing issue amanfoɔ sɛdeɛ mo koraa moyɛ demonstration ɛna yɛate kokoo boɔ so a da biara mo nam baabi a moyɛ demonstration ɛna unemployment ɛne nneɛma basic needs na me nua kaeɛ so Ghanafoɔ ɛhia wɔn seesei ara no na sɛ president ka sɛ yɛmfa kwan so na yɛhu sɛ the basic needs na ɛhia me manfoɔ seesei ara no Nea ɛka so, wɔn nsa ka na ahotɔ ba a, ɛbɛboa. But this issue no, sɛ obi de ba a, mɛsan a, bɔne bɛn na ɛwɔ wɔ mu sɛ wanka sɛ ɛno yɛ the urgent needs of Ghanaians? Me nua kae so, wopɛ a yɛmmie wo phone lines no na yɛnhwɛ sɛ these are the pressing issues a ɔman no yɛhia asisi a. As ɔman Ghana no, me nua kae so, ma yɛnka sɛ ɛna ɛyɛ pressing issue sisi a ɔman sisi a yɛkasa na. Me nua kae so, saa term no a parliament ɛyɛɛ saa bill no a wɔsɛ wɔde kɔma Nana Addo no, wɔ NPP foɔ wɔn anhyehyɛ wɔn nkorɔfoɔ ase ɛma wɔn amfa bill wei ankɔ court. Wɔn Richard uh, Dela Sky na even wɔyɛ journalist ne forecaster ɛne uh, uh, Dr. Uh, Amanda Odoi a na ɔwɔ UCC wɔn amfa asɛm wei ankɔ court sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛ delay sɛ Nana Addo ɛma ne nsan a ɔde firi hɔ no. Yɛmfa mmɛto president ntam a ne nka sɛ ɔnka nɔkorɛ. Me nua kaeɛ so, meka no nnɛ ama NPP foɔ atɔ wɔn ho ase sɛ Mahama nte sɛ wɔn president Nana Addo no. Sɛ nnɛ, ɛnnɛ yi a yɛda so sɛ Maclean de bill no kɔma no a, wɔbɛsan. Sɛ ɔse wɔn wɔaka sɛ democratic, wɔmfa mmara kwan biara so te sɛ deɛ Ghana mmara na yɛde yɛ adwuma sɛ ɛwɔ sɛ bill no kɔ parliament na ɛyɛ approve a na wɔde brɛ no sɛ ɔno nso nsan no a, Sɛdeɛ NPP foɔ de kɔɔ court sɛ they don't want the president to agree a eh, Richard eh, Dela ɛne eh, Doctor Amanda Odoi ɛde kɔɔ court no sɛ wɔn pɛ sɛ president bɛgye atum nti wɔn de eh, bill no kɔɔ court no sɛ ɛnɛ yi ara sɛ wɔn de ma president Mahama me nua kae so wɔbɛsan nti na ɔka sɛ wɔno ne culture sɛdeɛ esi tetee no ɛwɔ n'amammerɛ mu ɛne nyamesom no Saa deɛ no ɔnye ntom to ama obiaa ahu ne stand krɛɛ Nana Addo na ɔkɔɔeɛ a ɔkɔɔ wieɛ na yɛbisaa no ɔkaa sɛ these things are born to happen ɛna ɛma aborɔfo no huu sɛ ampa saa president no oh ɔne yɛn nkorɔfoɔ no bi asɛ gay no wɔgye tom ɔsosɔ so ɔkaa sɛ it's born to happen wanka na with videos evidence biribiaa but Mahama deɛ ɔse ne culture sɛdeɛ ɛtetee no n'amammerɛm amanneɛm ɛne Kristosom ne nyamesom Wonnye ntomu nnɛ ɛnnye ntomu kyena. Enti like me nua kae so, sɛdeɛ Ghana ma mmara na yɛde yɛ biribiara no, wɔn de fa mmara kwan so te sɛ deɛ wɔn de fa maa Nana Addo a wansan no a, wɔn de brɛ no a, me nua kae so, ɔbɛsan. Nti ɛma no nka sɛ Mahama ɛnka nokorɛ. Yɛmfaa bill no nkɔe sɛ ɔsɛ ɛno a yɛde kɔe na sɛ wansan deɛ a ɛneɛ menka sɛ Mahama adi ntoro. Okay. Kayazo, yeah, McLean. I still maintain my position sɛ yes. Yeruwa John Dramani Mahama n'ano yɛ mmienu mmienu. Ɛnsɛ nea waka. Yes, nti me maintain me position. Deɛ mepɛ sɛ pɔpɔyɔpɔ te aseɛ de sɛ. Nsɛm a moka kyerɛ Ghanafoɔ Ɛno no. nso woyɛ de deɛ ɔnte aseɛ da. No, ɔnte aseɛ nyɛ ɔno but atiefoɔ na ɛbɛ gyaagye deɛ yɛka no. Okay. Atiefoɔ tie yɛn, timamufoɔ etie yɛn, ɔbata aso etie because saa nsɛm a yɛredi ho nkɔmmɔ yi ɛna ano yɛdi ho nkɔmmɔ wɔ ha ɛna ɛnɛ nso yɛsɛ yɛ dɛn yɛredi ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha eti yɛde ne mmienu no esi nsɛnniɛ so evaluate a deɛ na yɛreka that is the issue. Okay. Ha NDC tumi a Ghanafoɔ de maa mo no na ɛnna hɔ na mo kɔfa yɛ o mo yɛ campaign mo kasa kyerɛ Ghanafoɔ Ghanafoɔ tie yɛ na saa LGBTQ wei e play key role. E play key role na sɛ woso wɔn aka no yɛ woso fa play key role. Dabi o yɛn mpɛ sɛ yɛde saa national issue in fact time a na mo wɔ opposition no ɔmo ka kyerɛ me yɛte aseɛ sɛ saa LGBTQ plus no koraa no ɛyɛ national security issue ɛyɛ threat sɛ yɛbɛdi ho nkɔmɔ koraa kyerɛ Ghana sukuufoɔ mma ɛnso na nsɛ yɛ yi wote yɛ a last year Ministry of Education ɛho issues baa baayɛ no yɛwura Vincent Asefua ɛde kɔ parliament ama mo hu sɛ yɛde yɛde bibi koraa hyɛ curriculum no mu a ɛfa sa LGBTQ plus no ho ansa na in a very subtle way ɔmo pɛ kwan bi so ayi ano a ɛno koraa no Ghana asɛm ekogu yɛ deɛ mepɛ sɛ yɛwura John Dramani Mahama ɔte aseɛ ne sɛ yɛwura yɛserɛw ɛnyɛ nea ɛka yɛ wo na woka yɛ wode wo nsa akɔ akɔto sama aduane mu ɛsɛ sɛ wodi NDC MPs a wodeɛ woka sɛ yɛ yɛ yɛmfa bill no ma yɛmfa nkɔ parliament ɛna wie yɛ yi sɛ ɔpɛpa no wɔ hɔ if they are willing ah ɔmo kura majority of MPs ɛwɔ parliament but because sɛ saa political will no ɛni hɔ oni saa appetite no ɔsi yɛ Akufo Addo ɔkɔɔ UN yɛkɔbisa no na ɔno mmom na ne ho fɔrefɔre maame nka asɛm nkyerɛ wo Jubilee House ɛne ehu sɛ yɛwura John Dramani Mahama ɔne a gay activist one of the most notorious gay activists Andrew Solomon na ɔne ne da mpa so ɛwɔ Ghana ha saa picture no ansɔfɛsi wɔ Facebook ansɔfɛsi wɔ social media bebree eti between John Mahama ɛne Akufo Addo na wɔka sɛ ɔna ne ho fɔrefɔre gay mu ne LGBTQ obi a ɔne gay activist ɛda mpa so ɛne obi a ɔyɛ interview na waka sɛ it's bound to happen no saa nipa mmienu no hwan mmom na Ghanafoɔ ehu ni sɛ ɔyɛ potential gay anasɛ ɔyɛ obi a gay ɛna ɔyɛ what are you telling me. Fɛsi wɔ ma mi na mi na mi ho mra. Ghanafoɔ ebe gyina yɛwura John Dramani Mahama n'ano so abu ne bem ebe gyina n'ano saa asɛm wɔ nso koraa dɛn abu ne fo. Meda se. Ɔman dehyeɛ ɛsiane ɔkwan pa a yɛfa so som yɛn customers nti Apa Mamfi Rural Bank abɛyɛ bank a dodoɔ no agye ato mu abɛɛfo kwan a yɛde ma ne sika no nyinaa yɛwɔ bi wɔ ha Express Automated Clearing House Mobile Money Transfer Apex Link I Transfer ɛna Western Union yɛn branches yɛdidi soɔ yi yɛwɔ electronic banking nso wɔ hɔ ɛyɛ 24/7 ATM services baabi ani sɛ hwi bɛkwae sɛ hwi dwena ase asankragua ɛna dunkwa ɔnɔfe yi switch bankers draft ɛna SMS alert a ɛma ho deɛ ɛkɔ so wɔ account mu no ɛno nso ka ho Apa Mamfi Rural Bank deɛ yɛn nsɛm o yɛwɔ easy loan products ɛma aban adwumayɛfoɔ nyinaa na less than 3 hours na wɔn nsa ka wo loan dadadadada ɛbɛ no third party ɛne comprehensive insurance nso a bra Apa Mamfi Rural Bank yɛwɔ 17 branches and more Asankragua Agona Mamfi Sɛhwidwena ase Sɛhwiwiɔso Sɛhwibɛkwae Sɛhwi Akwantɔmmra Dunkwa Ɔnɔfe Diaso Baabi Ani Soama Dadeɛ so Dwukɔ Ahemman Dankyira Subin Wasadwabo Agyaka Amanso Sɛhwi Nzawura. Awaso, ɛna foforɔ koraa nso aba sɛ hwe asɛmpa na yɛ. Nneɛma di dwa na mfaso bum mmra wo sika so. Yɛn head office wɔ Wasankwaa so. Frɛ yɛn 0243 116 966 anaa 0244 948 600. Afei 0549 040 570. Apa Mamfi Rural Bank. Yɛnim mo firi tete. Apa Mamfi Rural Bank. Yɛsom mo daa. Mahunu sɛ honam yɛ nsire ntu bata, enti mede samena papa na edwareɛ. Yɛ wo dze alata so oo woyɛ boafoɔ. Aha! Ɛno na Christy mɛyɛ ɔmo kɔ boarding school yi, ɔmo kɔ ɔmo de bi kɔ yi. Ɛwɔ container kama kama bi. Aane, ɛna wɔsan wɔ Yɛwodze antiseptic soap. Baatan ne ne ba de dware a, na wɔn honam ayɛ sokoo. Yɛwodze natural liquid soap no nso, ɔde ɔbɔadeɛ hahama ne nnua mu nsuo na ayɛ, ɛno nti wode dware a, ɛma woyɛ fresh. Yɛwodze alata soap. Wobɛnya bi atɔ wɔ Sɛhwedwena ase, GPRTU main station hɔ, Yɔɔso taxi rank hɔ ara, Sister Rita store hɔ, ɛna afei Alice Baby ne store hɔ wɔ Dwenase, ɔne Dwenase post office no di animhwɛ. Frɛ 024. Eh, Mr. Kojo, one minute eh, before you go to work. The AC you said you want to fix, it won't work. Oh. Why? Because the electrician will come and chisel my wall. It will make my building weak. Wait, is that a puppy? No animals in my house, oh. Kojo knows all the challenges about renting. That was his reality until he discovered Republic Bank. With Republic Bank's flexible mortgage solutions, you can move from tenant to homeowner quickly. Imagine stepping into your own home, a place for your family to grow and create memories. Big up. Join the Republic Verse. Republic Bank, we're the one for you. Ei wifey nɛ sɛn na woyɛ active sei ɛde nti kane wobɛhɛ no woamoamoa wo ho denam ho oo. Hwɛ me wura saa berɛ no na menyaa Araba Bazen pills Ɛduru m'afikyi korɔ so a ɛnyɛ o Ɛtumi ka me sɛ dwee Bosome bi wɔ hɔ nom a hɛ ɛmma yie Ɛtɔ da ba a ɛtumi ba sei bum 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 Ebi nso wɔ hɔ a mennya atenka biara koraa sɛ me ne wo bɛhyia Ɛhɔ de na ɛha me o. Oh Araba Bazen pills yi baayɛ yi Ɛyi saa haw no nyinaa firi hɔ Ɛnnɛ mogya di me mu afurusane yie Me mogya aso asɔne korogyee. Ah what? Wayɛ ɔbaa paa. Aye. Naraba Bazan pills asoɛ mo ɛmɛ yi. Huntru capsules nso asoɛ yɛne mɛɛma no paa ama sesei ɛɛ deɛ no ɔdwonsɔ ntɛntɛm pii no wanya ahotɔ. Deɛ ɔno ɔdwonsɔ a ne mu yɛ no ya ɔno nso ho atɔ no. Dwonsɔ emu apaeɛ divided urine. Huntru capsules abɛyi ɔhaw nyinaa afiri yɛne mɛɛma yi so. Me wura, na wo kae last time a ɛnka wo asɛe wo ho wɔ bus mu no? Ei asɛm na wakɔbɔ so ei, sɛ dwonsɔ no afum me mu o, mese manhunu hwee, mɛhunu ara ne sɛ oh mahu sɛ ɛreba saa, ɛdu baabi nso koraa a madwonsɔ awie a mefeel sɛ mawie no na sɛɛ kakra aka mu. Oh sese huntru capsules ayi ɔhaw no nyinaa afiri hɔ koraa. Araba Bazen pills ne huntru capsules, ebi wɔ pharmacy ne chemical shop biara mu. Wɔ Sehwi ne ne mpɔtam hɔ a, wobɛnya bi wɔ Kendis Licensed Chemical Store wɔ Sehwi Wiɔso, wɔfa Kisi Herbal wɔ Dwenase, Ernestina Herbal wɔ Sehwi Bɛkwae, Junior Asamoah ne Prince Moses Pharmacy wɔ Asan nso, SK Dua wɔ Sehwi Duabo so. Wobɛtumi afrɛ Kulon Ghana Limited wɔ 050 49 066 65, 0545 906665. Ma me nsan mma w'akwaaba mfa wo mmra dwumadie so. Mmofra no daakye no, yɛmfa wɔn nkɔ Smart Effort College na yɛnkɔma wɔn nteteɛ na wɔn nyini mmɛyɛ mpanin pa. Sukuu yi seesei akwanya wɔ hɔnom de ma wɔn a wɔde wɔn mmɔfra rekɔ sukuu from crèche kɔkɔsi ɛyɛ senior high level. Ɛno nti wobɛtumi de wo ba no akɔ Smart Effort College. Yɛsan nso wɔ ɛyɛ eh, vacation class yɛyɛ de ma sukuufoɔ ahodoɔ nyinara. Na sisi a the Smart Effort College yɛsan nso wɔ eh, mmɔfra a yɛregye wɔn a wɔn nim bɔɔl bɔ de wɔn akɔ ɛyɛ under 10, under 13, under 15, under 17 years foɔ no yɛwɔ wɔn nso academy wɔ hɔ. Ɛno nti wobɛtumi de wo ba no aba ɛyɛ Smart Effort College. Yɛkyerɛ nneɛma ahodoɔ bebree. Nti fa wɔfa no bra. Sɛ ɛyɛ General Arts, General Science, Business, Home Science, ɛna Visual Arts. Yɛkyerɛ wei nyinaa. Yɛwɔ tikyafoɔ nso a wɔn nimdeɛ no ɛkɔ kan. Nti wɔn de mmɔfra no bɛfa ntetee mu, wɔn anyini abɛyɛ mpanin pa. Na ɛhɔ deɛ wode abɔfra no kɔ deɛ a, results no A's ɛne B's nko ara ɛna ɔde bɛba efie. Wobɛhunu Smart Effort College ɛwɔ ɛyɛ Somaa kurom, ɛnka no bea na Grace Preparatory School ɛwɔ no ɛhɔ ara ɛna yɛwɔ. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0541 639371 anaa 0592 065659. Smart Effort College, ɔse excellence is our culture. Na yɛmfa nsɔre so ɛ ansa na makɔ phone lines no so. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛ Ghana. yɛn mampanin dada na ɔno ne pɛ nso na ɔstate ayɛ Agenda 111. Na ɔkɔkɔ tenaa fie yi na wahwɛ ara na wahu sɛ no, His Excellency John Dramani Mahama baeɛ ayɛ sɛ wabu n'ani agu so. Enti ɛnora na ɔde nsɛm too dwa na ɔrekasa na ɔrekyerɛ mu sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɔde reto n'anim sɛ ɛyɛ Agenda 111 projects a ɔno Nana Addo Dankwa Akufo-Addo firi aseɛ no, Mahama see to it sɛ ɔbɛtumi ahwɛ na wawie ne nyinaa a ɛbɛma ɔman no nso so no yɛafa yɛn ntoma pa afira wɔ ɛyɛ apɔmuden mu. Na ɛno mu ara nso na Auditor General nso de aba abɛto dwa sɛ ɛyɛ saa Agenda Agenda 111 a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo firi aseɛ no, yɛwɔ contractors no bi hɔ a yɛtuatua sika de maa wɔn, adwuma no wɔn anyɛ, ɛdi sika no wɔn mfa mmra. Maclean, ma memfa mfiri hɔ nom, ma memma wo 5 minutes, yɛbrɛ no ɛkɔ na menkɔ wɔpɔyɔpɔɔ. Wonim, ɔman Ghana yɛwɔ problem. Yɛwɔ problem paa. Sɛ ɛnna a me ne wo kasa yi, ɔman a yɛanya 69 years of independence, kaa so wokɔ baabi a ayaresabea baako koraa ɛwɔ hɔ a sɛ obi nya serious problem na ɛyɛ sɛ yɛde ne kɔ hɔ no yɛne bi ɛwɔ ɛwɔ some of yɛn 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 district no mu mɛnkɔ baabi bebree ma me nyusi yɛn ankasa region mu a ɛyɛ sɛhwiadabo kurom bea bea east boodi ɛna soaman kaa so aban no wahu sisi obi a ɔbɛyɛ biara boodi fo ni hospital boodi Ah, na nyɛ hɔ na regional health ayi no wɔ no. Bodi ni a single hospital. Ah, single hospital. Ɔjamba. Dɔkɛn dwere yɛ tiɛ. Ɔno ɔba na wɔ ɛte sɛ yi eti ɔyɛ mu anwa. Onim, me da bi a meka sɛ nsɛm bi ɛyɛ a ɛka me. Bodi. I'm telling you. Na nyɛ hɔ na regional health directorate no wɔ no. Anglicanfoɔ ɛna ɛwɔ health center. Ɛwɔ hɔ. A ɛwɔ hɔ. Ɛnyɛ saa nka every time bi obi yare biara de sɛ yɛrefɛ yɛde bɛ dwabo so yɛde bɛ dwabo so. Ɛno nti in the wisdom of yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n'aban no ɛna ɔkaa sɛ daabi ɛkwan biara so yɛmmɔ mmɔden na baabi a hospital ni biara because ɛyɛ necessity ɛyɛ adeɛ ehia. Ahi Kwaku wahyɛ. 20 years to 24 years as MP ɛna yɛde agenda 111 aba bɔɔdi. Yɛse anka wo nua wɔ agorɔ mu a, yɛni nnya wo. Na anka yɛwura Kwabena Mintah Akandoh nso aba abɛyɛ health minister yi, anka yɛmpɛ ɛkwan bi so na anka at least yɛse yɛbɔ dam a yɛbɔ firi fie na anka at least mmiɛnsa no a ɛwɔ yɛn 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 mpɔtam ha no a ɛbɛboa yɛn sahwifoɔ ne sahwimma ɛne temammufoɔ a ɛwɔ ha no na anka yɛnhwɛ ho pɔmasiberɛ. Suaman deɛ no mpo deɛ yɛrufiiɛ. Suaman wokɔ Suaman a yɛrufiiɛ. Adaba kurom kae so one day bi na sɛ anka adagyeɛ wɔ hɔ a me ne mmienu yɛn start from debi so na yɛmfa ɛkwan so nkɔ Adaba kurom. Yɛwura President Kufuor 2008 a ɔyɛɛ Koko road from Adaba kurom ɛde ba bɛsi debi so kwan mu hɔ no. Aha ɛno ano no na ɛkwan no atutu. Kaa so nti sɛ obi yare na yɛde no ba koko clinic ana ɛyi ɛɛ esiam government hospital a nipa no bɛwu wɔ kwan so ɛna aban dada no sɛ daabi yɛnyɛ nhyehyɛ papa adabɔ kurom health center yɛwura kwaku afiri yie nyankopɔn baabi obi a ɔnhyira no ɔno na ɛde health center ɛkɔɔ ɛyi ɛyi ɛɛ ɛɛ adabɔ kurom anyɛ saa obi yare serious bi a de sɛ yɛde ne ba ɛyi ɛɛ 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 dabi so anaa nsam ɛno nti adwene papa a aban no nyaeɛ no ɛtwa sɛ yɛyɛ dɛn yɛtoa so na ɛnyɛ me nwanwa because yɛn minister tena ha ama zipline koraa no a ɛboa ne manfoɔ a ɛwɔ dwaabo so no ɛno kɔ yɛgu no naa me no kɛsɛ yi enti zipline koraa na yɛgu no yi na I mean appetite a yɛde bɛhwɛ sɛ yɛnyɛ agenda 111 no so koraa wɔ hefa Yɛsrɛ council ɛna ɛya o. Hwɛ Asanso hospital. NDC by ban mu 8 years. Egya si hɔ saa ma NPP by ansa na yɛ complete Asanso hospital. Saa awerɛhosɛm wɔ yi. Sɛ saa na mo soso mo yɛyɛ. Oh. A ɛyi yɛfrɛ de sɛn. Mahama schools yi, E-blocks yi, sɛ mogya gu hɔ. Kaso. Yes. Anyɛ hwee koraa no, woba Western North a, E-block a ɛwɔ Adabo kurom, na ɛyɛ 21 percent. NPP aban acomplete, amodernise no, ayɛ no boarding, ɛde bus nso ayɛ dɛn, aka ho ɛwɔ hɔ. That is good. Yes. Enti sɛ ɛno a. Ɛno no yɛ one in a million. No, tie. Kaso. Yes sir. Yɛse yɛbɛ reset Ghana. Ɛno nti nneɛma dadaa no a yɛfii sɛ yɛanyɛ no yie a yɛyɛɛ no haphazardly no, yɛbɛsesam ayɛ no foforɔ. Yɛbɛ reset Ghana. Agenda 111, Minister of Finance, ne budget koraa no, emu edu ɛna ɔkaa sɛ wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ayɛ. Emu edu o. Na saa edu no, I am not even sure sɛ baabi a minister firi koraa no, ɛhɔ deɛ ka ho. I am not. I am not because anka ɛte saa koraa nka yɛate ho nsɛm. Nanso nneɛma a yɛyɛ yi, daakye bi sɛ wonyɛ MP biam, daakye bi sɛ wonyɛ panyini biam, daakye bi tumi a ekura wo no wone ne biam na akɔtena fie. Na saa nsɛm wei ɔte a, kɛse nti ɛnka wakoma. Ebi mo yɛ ɛwɔ baabi. Ɛnɛ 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 na obi ɛrepɔte ɛwɔ platform bi so sɛ enti big push yi a yɛka ho asɛm wɔ ha yi not any of yɛn major road yi kura mpo na yɛaka ho asɛm wɔ ɛwɔ ha sɛ wi ha ɛsɛ mpanyinfoɔ yɛato aba ama mo no ɛno ano no. O na sɛ big push nyɛ bi na wɔn de yɛ ɛyɛ ɛɛ pɛkyi. I said yɛn major road. O ba de sɛ no nso ɛyɛ major road. Kɛso. Yes. O value major roads a ɛwɔ Western North a yɛwɔ ECOWAS road. I know. ECOWAS road ɛne baabi a yɛte yi a elidi kɔ ɛyi ɛɛ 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 ɔsɛ kɔjɔ kurom ɛkɔ Cote d'Ivoire yi. Yeah, sure. ECOWAS road ɛne Dwaboso a elidi kɔ Suaman ɛkɔ Cote d'Ivoire no. Mm-hmm. But what I'm trying to say ni sɛ yɛn mpanyinfoɔ yi yɛde yɛ yɛato aba ama mo ɛnyɛ mo ho na ɛfɛ ɛnyɛ mo asɛm nko ara na yɛpɛ nti na yɛto aba no maa mo. Ɛnyɛ kasa a monim kasa nti na yɛto aba no maa mo. Yɛto aba no maa mo sɛ momma nsesaeɛ foforoyɛ nsi wɔ baabi a yɛto aba no maa mo no. Under one minute. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛnɛ a mene kasa yi, that same tebea no na akɔntɔmmra ɛwɔ mu bi. Akɔntɔbra na ɔmo nni a single hospital. Enti obi yare a, yɛde ne bɛtotɔ saa kwaeɛ mu hɔ no saa ɛɛ ɛkwan no so saa aba yɔɔ so anaasɛ ɔmo bɛfa boodi saa bɛpia hibe nso aba dwaabo so. Ɛna Yɛwura Akufo Addo ne Yɛwura Bawumia aban ɛkaa sɛ yɛnsi hospital ɛwɔ Sahwi Akɔntɔmbra. Ɛna yɛ starting hospital no 2000 eh, 2018 starting hospital no a by 2021 Yɛ commission hospital no a ɛnɛ akɔntɔmbra ɛwɔ ɔno ankasa ne hospital, ɔwɔ ɔno ankasa ne ambulance, ɔwɔ ɔno ankasa ne medical doctor, ɛne ne nurses fo a yɛsi quarters koraa dɛn ɛde aka wɔn ho. That's good. Hospital sɛ ɛwɔ sɛ wihɛ nyinaa apart from yours so ɛbi ɛdeɛ mbiem. Nti ne korakora fo ano si. Deɛ mede ma no esie ne sɛ. Kaya so, wo na yɛ nsɛnkyerɛ mu. Nti na da biara na mepa akyɛw sɛ. Wo soso yɛ politician. Wo so wɔ right. No, I have nti na meka no, mede fa wo so. Eh, nti wo akasa. Because wo demand, demand na. Tu bu anabɔn na bɛma bɛma me mmuaeɛ. Wo a wo deɛ woyɛ journalist. Eh, sɛ wo so. Kwasi. Yes sir. Ma mpanyinfoɔ nte aseɛ sɛ. Mhm. Aba na yɛto ma wɔn no, yɛgye so mfasoɔ. Okay. Yansoma wɔn wɔ nkran. sɛ ɔmo nkɔtena V8 mu nko a ɔmo nkɔtena parliament nko a yɛ yɛɛyɛ yɛɛyɛ mbɛgu yɛn so yɛto aba ma ɔmo sɛ ɔmo nkɔ lobby they should be an agent of development for na sɛyifoɔ sɛhwima yɛn nso yɛn ho ɛheha yɛn ho ɛne ɛne tìmɛmufoɔ a ɛwɔ sɛhwi ɔmo ho heha ɔmo saa ne yɛka akyerɛ ɔmo ɛnyɛ bibi kɛseɛ biara kɔ lɔbi bra kɔ na kɔ lɔbi bra. Meda ase. Kɔ na kɔ lɔbi bra ɛno ne yɛ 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 gye afiri ɔmo. Meda ase. Pɔpɔyɔpɔ. Sinema kae so. Nana Addo na ɛkasa yi. Awurade. Adɛn? Na sinema kae so. Yes sir. Sɛ o o o ka nsɛm bi a wahu. Wɔn sɛ da bi a meka sɛ ɛ politics na yɛyɛ no wahu. Sɛ duru baabi na sɛ wɔanya abotɛre anso wakoma mu na sɛ woka asɛm bi a ha na amfa asɛm papa amma. Adɛn? Ɔn sɛ me nua maakwen wɔte ano sɛ wakekakakakakaka. Me nua kae so sɛ deɛ yɛde yɛde ɛma ɔman no sɛ wabɛdi president no. Na wayɛ biribiara a ɔman no hia deɛ sanka obi obiara ba a anka wonya wonya asɛm nka. Bawumia edi Nana Addo vice president 8 years no wɔsɛn ɛbaa sɛ yɛnto aba as president no so sɛ nya nneɛma ɛkan sɛdeɛ anka wɔ sɛ wɔn tumi yɛ wɔn anyɛ a yɛnto aba no nto aso a na mɛboa. Nokorɛ. Nti a mente NPP foɔ mente wɔn ase ba sɛ wɔanhwɛ wɔn ano yie pɛ na wɔn ɔka asɛm bi a ahwɛ a na mfa asɛm papa amma. Wote ha ɛka sɛ agenda 111 no finance minister ɛka sɛ ɔmo bɛwie mu 10 anka ɛwɔ sɛ wobɔ wo nsɛm ma no asɛm wɔ ɛyɛ me nwanwa sɛ me nua makrin sinema kae so wonim sɛ last week yɛka asɛm wɔ Faith FM wo se agenda 111 minister koraa saa 10 no a yɛbɛyɛ koraa no wonyini sɛ western of yɛbɛnya bi wom finance minister kaa sɛ agenda 111 yɛbɛwie 10 no ɔbobɔɔ district ne regions a yɛbɛyɛ saa 10 wom nti ɛyɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛmea nyɛ sɛ politics no nti no for for political favour ne biribi nti tuma nka sɛ wosusu sɛ saa ten no a wɔkaeɛ no sɛ wɔn bɛwie mu ten no ɛma no O mic ne ne ɛ o. Kasa na me tie. Oh oh. Ɛma ɛ. Kasa na me hwɛ. Mpacho that use this microphone. Don't, don't you use way. Hey, use way. Papa yopo kasa. Yes sir. Sisi adeɛ mu da hɔ. Nti deɛ meka no sɛ sinama kae so finance minister abɛka sɛ wahu agenda 111 no a bandada no gya egu hɔ no wɔn ɛbɛwie mu ten wahu nti anka mehwehwɛ me nua Maclean sɛ wɔn a ɛyɛ wɔn priority wɔn project a ɛda wɔn akoma so aban no de aba me nua kae so anka ɛbɛboa yɛn nyinaa no wɔn kasa saa ten pɛ na ɔka no mu wie bia saa tere pɛ a moka sɛ mo wie yɛ no mo deɛ tere na mo wie yɛ no na yɛ 95 completion Na sɛ abɛn no ba na sɛ, me nua kae so, wɔanya pɛ pa ne adwene pa sɛ, sɛ yɛwie saa hospitals no a, ɛbɛboa wɔ man no a wɔn ɛde aba budget mu sɛ, me nua kae so, wɔn bɛwie ten no, woka sɛ ten pɛ. Ɛhɛ ten, ɛhɛ nti, okay, menyi pɛ no mfiri so, okay, yɛbɛwie ten, yɛ, yɛ, ɛnɔɔso, nti wo kora na ɔde bae no wowie sɛn? Ɛna mɛkyerɛ sɛ, sinema kae so, yɛbɛwie mu ten no, wo na ɔde w'adeɛ baeɛ kora wowie sɛn? Enti wei na ɛkyerɛ sɛ wɔn n'agyapadeɛ da NDC abɛn akoma so sɛ reset no a wɔka ebi no no sɛ president na ɛde baeɛ nso wɔse wɔbɛyɛ deɛ bɛn wɔbɛwie mu bi na ɔno ankasa ɔde baeɛ no wɔwie sɛn wɔnwie bi deɛ wɔn ka sɛ wɔn awie wɔn de mmirika abatoɔ nti wɔn kɔ commission yɛ ne yɛ 95 percent a yɛde ma Ghana Health Service a wɔn yɛ mu adwuma ana saa mmiɛnsa na mo wie yɛ no wɔn wɔn na wɔn yɛ wɔn yɛ adwuma wɔ mu wɔ hɔ te sɛ ɛma so saa agenda wɔn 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 no sɛ ɔman no yɛnya sika yɛ ma ahotɔ ba a, ɛbɛyɛ obiara dɛ. Nanso me nua Kaya so, mɛka akyerɛ no, woahu sɛ wɔn wɔte a wɔkeka nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ no, sɛ yɛwie agenda wanwanwan no nyinaa koraa ma Ghanafoɔ a, wɔn mark no ɔte hɔ no, ɛdu 2028 a, ɔbɛsan aba abɛgyina ha aka sɛ, yɛanto aba amma mo sɛ mommɛwie agenda wanwanwan, mokaa sɛ mobɛyɛ wei ayɛ wei ayɛ wei ama Ghanafoɔ. Nti me nua Kaya so, yɛbɛyɛ bi yɛnya sika a sɛdeɛ aba budget mu no yɛbɛyɛ bi but that should not be the case sɛ ɛyɛ yɛ priority ɔman no yɛ ntoasoɔ ah na me nua kae so ɛno na ɔnte aseɛ no sinima kae so yɛne Ghanafoɔ ɛwɔ apam o ane yɛnka asɛm ankyerɛ wɔn nti deɛ ka kyerɛ Ghanafoɔ no ɛna wɔse yɛyɛ ɛma ɔmo bo ɛto ɔmo yam Sɛ yɛsi ayaresabea a, ɛwɔ hɔ. Nti ɔno ɔbɛtena ha no, wopɛ a bisa no sɛ nti since 2016 a yɛfiri aban mu a wɔbaeɛ no, wɔn ammɛto any other project a yɛanwie wɔn awie no nyinaa a wɔn eight years no a kaeɛ so wɔn di yɛ no wɔnka sɛ mo mo gyaa wei, yɛawie wei, yɛawie wei, yɛawie wei. Ɛna mekyerɛ sɛ project aban dada biara yɛ a mobaeɛ no sɛ mowie yɛ anka ɛni hɔ. Senior man kaeɛ so. President no, Finance Minister ama n'aba mu sɛ yɛbɛwie ten, ɛno kyerɛ sɛ Sinema kaeɛ so saa project no a Abandada gyaa hɔ no, ɛnam sɛ ɛyɛ ɔman agyapadeɛ nti no ɛna yɛbɛtoa so ayɛ bi no, but as whether sɛ mentumi nnyina ha nka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ force sɛ yɛwie no nyinaa sɛdeɛ Marke pɛ sɛ yɛwie no nyinaa anim anim yi no. Enti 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 obi obi aka sɛ obe obewie ten na wo na wankasa wode w'adeɛ ba wowie sɛn? Saa tam no a na agenda wanwan wɔ hɔ no. Ɛna na Nana Addo na sɛ wabɔ ne dware wie mu no, saa sika no na anka ɛbɛtumi awie bi. Saa time na na agenda one one wɔ hɔ, ɛna ɔkɔsii National Cathedral no. Mese, sɛ na agenda one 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 no yɛ Ghanafoɔ priority a, anka wɔnkɔsi cathedral. Senior man kae so, sika Nana Addo de de twa swimming pool sɛ Nyankopɔn bɛdwale mu no, National Cathedral na ɔgya si hɔ no, anka ɛbɛtumi awie sɛn? Woate ase? Nti saa ten na ɛba bɛyɛ no, wɔn ama kin wɔn kasa agenda one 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 no, Nana Addo ewie 20, nti saa NDC bɛyɛ ten na ɛnyɛ, wɔn ka dodo a wɔn wie yɛ. Ɛnyɛ hospitals. Nana ɛnyɛ hospitals a president bi asi agenda one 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 ho asɛm no yɛka sɛ na mɛka sɛ yɛsi bi wɔ akɔntɔbra bogɔso olibo mpɔhɔ nsuaye wasadunkwa volta region yɛsi bi wɔ weta somanya tɔlɔn sɔla bupe bambɔi suame twɛdeɛ sabronum duɔnbɔso. Wei ɛyɛ McLean ɛna ɛkasa yi pɔpɔyɔpɔ nso ɛkasa but ma memfa nkɔ to the phone lines na yɛne ɛyɛ atiefoɔ no so ni nkɔmmɔ no yɛmfa dwumadi no mawie 0536304072 0322296342 good morning. Good morning. Good morning sir. Agya mpakyɛw wo din ne w'asɛm. Pakyɛ yɛfrɛ me Atta Kasa fi Accra kurom. Yɛntie wo anɔpa yi. Mɛda wo ase sɛ woama m'akwannya wei. Deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ Nana Addo asɛm a waka yi, ne werɛ fi ne ho a mekae no sɛ John Mahama yɛfrɛ no sɛ E-blocks a ɔsiiɛ ɛwɔ Volta ɔmampa yi ɛɛ ɔhene bi ɛka kyerɛ no sɛ ɔsrɛ no ɔmbɛwie sukuu no ma no a, dɛn asɛm na ɔkaeɛ? Ɔsɛ ɔhene no wɔ ne sika a ɔnkɔ nkɔwie. Ne werɛ fi. Hwɛ, ne werɛ fi o. Mese, sɛ mpanimfoɔ a wɔaba no ahu, ɛnyɛ Nyame a, kɛɛ sɛ ɛte wɔn ne agua mu mmaa pew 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 na wɔn ahu bi. Hwɛ, mede mede mesɔfo sɛ aban no tumi toa so a, ɛyɛ. Na mmom ɛnyɛ Akufo Addo na ɛbɛka. Okay. Yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ sɛ Mampanin Mahama ɔtoa so sɛ ban biara ba no sɛ deɛ ɔbɛ ne fɛfoɔ bɛyɛ na ɔtoa so a megye di sɛ ɛboa ɔman no. Okay. Nka ka bebrebe a yɛbɔ nyinaa yɛbɔ abusua hwɛ sɛ yɛkɔ bɔ abusua firi aburokyire ɛde abɛyɛ adeɛ na ade no wo a wontoa so na asɛe na Sake of abusua no time nti ma memfa wo nsi ha ne yɛmfa wo frɔ. Hello, good morning. Good morning, Kayako. Yes, sir. Gruma kasa. Guruma wo line ne nni mmoa me. Gyina yie ma me hwɛ. Dabi. Hello, good morning. Good morning. Me pa kyɛ wo din ne w'asɛm. Ɔsibɔ ni ɔpon. Ma yɛn ti o. Ma yɛn ti a na me nti atie fo nyinaa. Eh, MPP fo ɛtɔ bere bi a mo kasa asɛ bi. Yɛ afɔ nka no hunu sɛ mo ba aba mu pɛ. Na nea mo bɛyɛ nso no, yɛ afɔ ɔmo ani tua. Hwɛ ayi adwuma a ɛfɛn sɛ agenda one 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 asɛm a ɔte a ɔreka yi. Hwɛ me nfa nkɔ akyiri. Ayi mfiri ayi ɛsɛ yɔso ɛba aberante aba bɛkɔ Agyeman camp. School na esi hɔnom a aban ayi ayi ɛfɛn sɛ ɛni gya esisi hɔnom. Na wɔawie a kaase nka ɛde nua bɛgu so a ɛbɛbɔ no. NPP foɔ mo ayɛ no tɛtɛ ɔba yi wɔyɛ ato sɛ esi foforɔ ɛsi hɔnom. Nti sɛ nnɛ deɛ mo mo ne mo hunu sɛ Sɛ ɛfɛ da bɛn yɛ adeɛ a obi ba a ɔbɛtoa so. Ɛnnɛ wo bɛka kyerɛ me mama sɛ ɔntoa so. NDC foɔ yɛnyɛ aborɔ sɛ NPP foɔ o. Yɛbɛtoa so ayɛ nea yɛahɔ de wo ne a menyɛ adwuma. Thank you. Good morning. Hello, good morning. Mepacho General Tesco di ma minti o. Tesco Lee ɛne me din. Ɛɛ anɔpɛ dɛ mo ase. Kanso wabɔ adwuma pa ne nhyira wo. Mekyia me nua Pɔpɔnpɔ ɛne ɛɛ me nua McLean. Na sometimes mete sɛ NPP foɔ ɛɛka sɛ Mahama nka no koraa na mesere. Yɛbisa Dr. Maudu Bawumia sɛ dɛn ne greatest achievement ɛwɔ government ɔsɛ Palugu Dam. Bisa me nua McLean me sɛ yɛato bɔsɔrɔ ma no bisa no. Bisa no ma me. A ɛnɛ ogyina hɔ ɛka sɛ Mahama nka no korɛ. Me nua McLean sɛ ɔse ɔmfa ka ho dura ase. Ɔfoɔ sɛ fuel no yɛtɔ one litre sɛn? Wohu mɛ mɛntwa ntorɔ saa na ɛyɛ. Ɛmmoa yɛn nyinaa. Meda yɛn nyinaa ho ase. Thank you. Good morning. Good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm o. Mpakyɛ Osman ne Okramo kurom. Osman ma mentie o. Mɛma w'abasa na menkyerɛ w'atiefoɔ nyinaa. Okum no na asɛm bi na na anka mepɛ sɛ nka wotwe NPP ni no adwene si so so ne deɛ ɛbɛsa so ankɔ hɔ nti woantumi antwe n'adwene asi so. Okum no ɛnyɛ na ohu sɛ ɔmampanin Mahama ne gayfoɔ nyinaa ɛda mpa so. NPP foɔ mo deɛ mo yɛ no hwɛ saa nneɛma wɔ yɛn na de mo kɔ opposition no. Hwɛ, moba mfe wɔtwe, de bɛn na yɛde bɛkae mo? Deɛ yɛde bɛkae mo ne sɛ da biara yɛto bɔtɔ mu, da biara yɛto anwam, da biara yɛto nkyene ne mako so. Ɛnnɛ aban no papa, Ghanafoɔ yɛn ho atɔ yɛn o. Na nnɛ no ɔbɛka sɛ adwuma a mo moayɛ no a modi sika no yɛbɛtoa so ma mo. Ɔmotumi yɛ a akɔntɔmmɔ kɔ nkasa mmɛkɛ yɛgu so kɔ sɛ nyinaa kɔgu akɔntɔmmɔ fie. Ebi ba bɔ ne mu deɛ nti akɔntɔmmɔ yɛkɔ nyinaa sɛ sɛ ɛnna sɛ de sɛ bɛtɔ ba a ɛba ne nyinaa yɛkita so a ɛdeɛ nsuo ɛsɛ sɛ yɛyɛ nsuo nti yɛnto sɛ yɛn mu aban mu bio. Meda ase. Memfa last caller na memfa nsi ɛwɔ ha sɛ yɛ brɛ no nti. Hello, good morning. Good morning. Woyɛ me last caller yɛfrɛ wo sɛ? Mepakyɛ wo nti Kwaku Junior Afrika. Alright, Kwaku yɛ tie o. Anɔpɛ na menkyia NDP senior callers nyinaa na menkɔ m'asɛm so. Na NPP ni na ɔte hɔ no wɔse yɛn yɛ ɔmo dɛn? Moatena akonnwa so mfie nwɔtwe, moantumi anyɛ hwee. Deɛ abante ayɛ yɛto hɔ nyinaa mobaeɛ no nso mobɛyɛ mo deɛ. Moabɛtoto apaapa so. Sɛ aban papa aba na sɛ ɔde ɔno deɛ ɔno no deɛ aban adeɛ a ɛyɛ Ghana sika na ɛde yɛɛyɛ biara no ɔma ne sika kwa ne sɛ ɔbɛtoa so a wo na wobɛhyɛ mmara ma no sɛ wɔnyɛ dodoɔ sɛn na wotumi yɛ anka woanyɛ monim huro nka mo se frɔe a ɛyɛ ɔmo nyɛ sɛ ɔmo nsɛm hunu na ɔmo didi kura sɛ bi na ɔmo yɛ ɔmo keka nsɛm papa na yɛ nyɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɛ no. Alright, mɛda ase mpakyɛw aha so obiara ɛnni nsɛm hunu ɛwɔ ha nti next time mpakyɛw ɛyɛ a na kasa no wama ɛho ate kakra ɛde ama yɛn nyinaa. Ɛɛ memfa aseda ɛmfa ma ɛyɛ Yara Ghana Limited wɔn ɛna ɛde asase wura fertilizer ɛde baeɛ wɔn san kɔfa Natrable sisi a nea wɔn ɛde aba Ɛyɛ Yara Vita Crop Lift Bio. Ɛyɛ ɛma kookoo. Enti kookoo kuani biara nkɔkɔgye saa fertilizer wei bi no mfa nhwɛ ma n'afuo nso ntumi nyɛ kama. Wopɛ bi a, bea a yɛtɔn nnuro biara no wobɛtumi akɔ akɔgye na mmom wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Yara Ghanafoɔ asoɛeɛ a wo nsa bɛka bi. Anaa frɛ 0540 115748 anaa 0308 25 1060. Dr. Kankam de nnupa no de aba. Yɛwɔ Kankam bitters, Kankam tire stop mixture, Kankam cool capsules, Kankam ointment. Wonya bi a, wo ho nyanewa nyinaa ɛbɛtu. Abu so wɔ bea a yɛtɔn aduro biara. Wokɔ ara so pɛ Dr. Kankam nnuro no bi nti frɛ Dr. Kankam ankasa wɔ 0246 710712 anaa 0274 506976. Aha ɛna ɛde dwumadie no ɛresie. Eh, Maclean, 30 seconds. NDC 20 eh, 200 e blocks na community day school na wɔn kan no koraa no in fact emu 124 ɛna wɔn ɛhyɛ ebi ase ebi nso wɔ ɛɛ eh, ɛɛ eh, in a stage of completion in fact NDC aban no koraa na ɔde e block ne baeɛ no was able to complete 27 mako mako 27 NPP from ɛɛ eh, ɛɛ 2017 ɛbaeɛ no yɛ complete mako mako 31 e blocks. Akɔntɔmmra ha yi ayi. Nti ne korakora. Ne korakora ne sɛ akɔntɔmmra ha yi ayi yɛ complete bi. Okay. Meda ase. Adaba kuro bi yɛ complete bi. Na me nua baako kaa sɛ memfa kaa nkɔ gyina ase sɛ na menkɔhwɛ fuel wɔ sɛ ɛyɛ 17 cedis a. In fact, kaya so deɛ ɛka ne nyinaa sometimes obi wɔ hɔ a yɛ anante aseɛ no onim anaasɛ bi a ɔnte aseɛ saa deɛ a yɛse by April ɔkyena ɔkyena wɔn nso sɛ me nsa nfa kaa. Alright, Maclean, thank you. Pɔpɔyɔpɔ kakra ne yɛn sɔre. Ɛ me nua kae so. Me deɛ meka kyerɛ eh, me nua Maclean sɛ ɔn sɛ da bia meka sɛ o sɛ me meka mo ate aseɛ sɛ Ghanafoɔ sisi ano yɛabrɛ obi bɔɔ no nwom ɔse yɛabrɛ mo tobe tobe NPP foɔ yɛabrɛ mo ne dede no wahu enti ɛnyɛ deɛ mokeka ne yɛtie abampa o abampapa na aba no ɛne yɛyɛ ma eh, wonim sɛ eh, Africa Africa The first person a yɛbɔ ne din a Africani a na ɔyɛ gay yɛ JB Danquah ne ba Paul eh, Danquah Addo. Wahu? Nti ɔka sɛ Nana Mahama yɛ gay person a, wɔn NPP is embodiment to that gay no, the first African person. Wɔnka sɛ ɔne the most eh, notorious gay person akɔda mpa nti, nti ɔyɛ gay. Wahu? The first African person. Ɛ the big six JB Danquah ne ba, ne first son, Paul Addo Danquah. Ɔna the first African gay. Watema ase. Nti NDC deɛ gay no yɛ nsosɔ so. Watema ase. Mede wasi, yɛfrɛ me Kwasi Kodom. Pɔpɔyɔpɔ bae for the NDC, McLean bae for the NPP. Aseda nkɔma ADB, Prince Quincy Amponsah Nsuogya ɛna Mystical Wonders. Adom dom yɛn a ɔkyena yɛbɛdi ahyia. Till then, may the good Lord bless us all. Have a wonderful day. Bye bye. Ɛnkra yɛn nsa aka ne nnɛ ne sɛ Republic Bank abue baabi a. Anwummerɛ bi a meretie.